Obi ate ne baabi. Ma obi ate ne baabi nko, yɛwɔ separation ne yɛwɔ divorce, mo divorce anaa mo separate? Mpakyɛ divorce biara mbaa mu. Nti mo separate? Mpakyɛ ɛɛ. But awadeɛ no deɛ gyina mu? Ɛwɔ mu. Mo da so ware? Since ɔnkɔ gyaa me no deɛ aware no wɔ mu. Mm, na wo nso wofa wo ne nsa nkɔmaa no? Mpakyɛ daabi. Okay, meda se. Enti bɔ w'asɛm no tɔ fa nnora deɛ wo se wamfa anka ho no, fa ka ho na afei yɛnkɔ yi. Mepakyɛw de manfa anka ho na mepɛ sɛ mede ka ho ne sɛ. Startee na ɛbɔ ne tɔ fa. Mepakyɛw Sɛ mate. ɔte aseɛ na wo wie a na ɔde deɛ wamfa anka ho no ɔde atato ho. Mepakyɛw mate. Mepakyɛw ɛkɔbaa sɛ na asɛ ɔkɔ a na ɔmma no efie no a. Bɔ ne tɔ fa. Mba ne tɔ fa. Startee ebia mehyia bɛrima no yɛfrɛ no sei me ne no bɔɔ bra yɛyɛ wei na ɔyɛ me sei kakra na mm saa. Mepakyɛw mehyia ɛɛ bɛrima no na asɛ asetena mu no na ɛnkɔ yie. But memia m'ani, esiane sɛ meyɛ ɔbaa a mebɔ me ho mmusu nti no, memia m'ani sɛ mɛtena, mebɔ me ho mmɔden ama awareɛ no atumi akɔ anim. Na ɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi no, na mehu no sɛ ɛɛ nneɛma nkɔ yie, but memia m'ani. Na ɛkɔbaa sɛ ɔkɔnyaa ɛdan. Ne maame ne sista ka kyerɛɛ no sɛ n'adamfo bi dan. Ɛno nti, ɛma ɔkaa sɛ ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛtumi akɔ. Na ɔkɔda kakra, ɔbɛda kakra. Ma ɔtu kɔɔ kakra no, afei deɛ akyiri no ɔyɛ de na ɔmba bio. Nti kɔbaa sɛ afei deɛ na ɔmba fie koraa. Ɔbaa bi wɔ akɔhyɛ mu a bi a bɛyɛ week. Ɔnyɛ ɔmma yɛ sika, ɔnyɛ yɛ hwee. Na ɔbaa nso so bi kɛ na kyerɛ sɛ ahokyerɛ no ara na na ɛwɔ mu. Na adwuma nso a ɛbɛyi me ɛbɛyi me firi adwuma no a meyɛ no mu. Nti ma mebɛtenaa fie. Na mebɛtenaa fie na ahokyerɛ no afei na ayɛ kɛse. Nti na afei deɛ na mehu deɛ menyɛ me ho. Na na efie no a yɛte mu no, ɛdan no, ɛhɔ na ɔwaree me a ɔde me kɔtenaeɛ. Na ɔde me kɔtenaa hɔ no, na kyerɛ sɛ nyɛ adeɛ a bi ka yɛbɛtua ɛdan rent bi a bi ka obi abɛtu me. Nanso so dan no na ɛɛ fault kakra wɔ ho a ɔsɛ ɔsiesie no, wansiesie. Esiane sɛ ɔnyaa dan bi kɔtenaeɛ nti no, ɔbuu n'ani guu so. Nsuo retɔ a, na me ne me ba na yɛbu nkotodwe na yɛbɔ mpaeɛ sɛ, Nyame, yɛpaatwɔ mma dan yi so mpa o. Dan yi so pa deɛ a, yɛwu. Yɛntumi nna ha sei. Nti saa ara na na yɛyɛ ara, mframa a ɛfa a na yɛsu gu yɛn yam, nsuo tɔ a na yɛsu gu yɛn yam, na yɛde bucket ne silver, eh, silver na mede akɔsi bed so, na mede bi akɔsi baabi a TV si. Kyerɛ sɛ na ɛyɛ ahometesɛm ara kɛkɛ. Nti wei na bɛrima yi bɛka kyerɛ me sɛ ae, ɛdan no, sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ɔntumi nsiesie, nti ɔpɛ sɛ ɔde dan no ma ahan. Ɔpɛ sɛ ɔde na dan no ma han na ɔde mu sika no bi kɔ han dan ma me na me ne me ba no deɛ yɛfiri hɔ no. Na meka kyerɛ yɛn sɛ me deɛ since dɛ meteɛ no a ɔnnya ɛmfa ɛmpɛ dan ma me no deɛ mentu ha nnɛ ntu ha kyena. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ah ɔbɛpɛ obi ama no abɛyɛ dɛn abɛhwɛ dan no. Nti dan no koraa bɛti mu no koraa mpo no a bika yɛnnya nya baabi nkɔtenaeɛ no na agentfoɔ ba bɛhwɛ dan no bɛwurawura dan no abɛ a yɛte dan no mu no yɛmfiri mu no nneɛma nyinaa gu mu no amanfoɔ bɛwura hɔ saa bɛhwehwɛ dan no mu ɔbaa na ɔkɔ ɔbaa na ɔkɔ saa kɔpem sɛ baako bi baeɛ na ɔse ae ɛdan no deɛ ɔbɛha ɔbɛrɛnti na wɔsiesie na ɔno nso so bi kae na ɔbɛtena dan no mu nti ɛkɔbaa sɛ Ɔbɛgyee sika no, sika no a ɔbɛgyee no saa deɛ ɔde kɔpɛ dan no bi dɛ ama me. Ɔde kɔpɛ dan ɔde kɔpɛ dan no bi dɛ ama me. Ɛno nti me maame bi a menim no wafa me sɛ ɛba prɛko pɛ na mede too n'anim. Ɛna ɔse oh me fie hɔ deɛ ɛkwan da hɔ sɛ akwannya ba sɛ mɛtumi aba hɔnom aba abɛtena hɔ deɛ a. Nti me ara nso so no mede m'ani too fam kɔhwehwɛɛ bi wɔ Boadi hɔnom. Mekɔnyaa bi, na da no yɛ 36 million. Nti menyaa bi saa no, na esiane sɛ sika no ankɔ ntɛm nti no, ade kye a mekɔeɛ no, na dan no, wɔagye afiri me nsam. Ɛna ɔno ara mpo sɛ ɔkɔpɛɛ bi wɔ ahoma so. Ɛna mese ahoma so hɔ deɛ, mempɛ, esiane sɛ mentena hɔ da, mennim obiara nso wɔ hɔnom. Na Bodi hɔ na matena ayɛ adwuma pɛn, nti hɔ na metena a, ɛbɛboa me. Nti ɔpaa mepenakyɛ ɔma mensan nkɔpɛ nkɔpɛ foforɔ. Nti me maame kɔ me maame no na ɛka saa deɛ ne fie ne na baako wɔtu ɛɛ wɔfiri wɔtu kwan kakra. Nti me mɛgye ne dan no na mɛyɛ dɛn mentena mu na ɔde hɔ no bɛrɛnti me. Ɛna ɔde ɔno mpo ɔka sɛ 50 million na asɛ na sika no ano mboa nti no megye 36 million no megye 30 30 million na mede kɔmaa maame no na aka 6 million ɔno mpo ɔno aba ɛɛ bɛrima no ankasa na ɛde sika no ɛne me nyinaa de kɔɔ fie hɔnom de kɔmaa maame no nua. Eti na aka 6 million. Yɛkɔtenaa hɔ bɛyɛ 2 years ni. Six balance no koraa wɔntuaeɛ. 2 years no koraa mpo sika dan no yɛhan no one year because nyɛ nyɛ dan a mefa sɛ bi a ɛyɛ dan a ɛboro 50 million one year. Ɛso maame no kaa sɛ ɔbɛgye ɛsiane sɛ ɔtee m'asɛm no, ɛyɛ ne ya ɛsiane sɛ ɔno ebi ato ne pɛn. Ɛno nti ɔbɛgye sika no na ɔma mabɛtena efie hɔ nom. Nti seesei a maame no fie hɔ a mete no, ɛdan no rent no aso. Ɛno nti menni ahoɔden a mede kɔpɛ ɛdan no foforɔ de bio. Bɛrima meka kyerɛ no sɛ dan no rent no aso. Afei nso maame no balance no ɔmmɛtua. Ɔse ɔno ɔnni sika bi a ɔde bɛtua balance no. Afei nso koraa ɔnni sika a ɔde bɛtua kɔ han dan bi ama me. Na maame no nso so wɔ adamfoɔ bi a na ase maame no ɔne maame no di nkɔmmɔ fa me m'asɛm no sɛ m'asɛm ɔyɛ a sɛ sɛnea biribi a mekɔdua so anka wanso me mu a ebi anka mapa me ho koraa na ɛnam abɔnten. Ɛno nti ɔsɛ ɔsɔ me mu na ɔboa me sɛ bɛyɛ a mempa me ho wɔ abɔnten because na ama abrabɔ no mu ayɛ den ama me. Nti ɔne madamfo no kɔdi nkɔmmɔ sɛ ne store bi da hɔ. Ɛɛ ɔma me kwan na anka mebɛtena mu nyɛ adwuma. Na sɛ ɛkɔba sɛ ebia ɛɛ ahoɔden bi ba a na anka matua ne ka. Nti ma maame no nso yɛ n'adwene sɛ ne store no deɛ ne bo wɔ den. Nanso so esiane sɛ ayɛ ɛɛ pressure ne ɔhaw nti no, ɔma mebɛtena mu. Na ɛno no, one year biara no, na anka ɔde gye ɛɛ one year biara no anka ɔde ɔde bɛma me 50 million, one year bia 50 million. Baa bia mbɛtena mu one year bi na bia mfii sɛ mɛtumi atoa so a na 50 million. Na asan sɛ pressure wɔ mu ne asɛ ɛɛ mehaha nti no, mebɛtena mu na menyɛ adwuma. Mesua san sɛ hɔ no, area hɔ no, ɔhɔ no yɛ new site. Menim obiara wɔ hɔ. Nti mekɔgyeeɛ na mekɔtena hɔ. Makɔtena mu 2 years. Ɛno nso so sika nso koraa mpo no ɛmmaeɛ a ɛno nso so yɛ ɔhaw kɛseɛ paa dɛ ɛda me so a medwene ho bebree. Nti mesrɛ mo sɛ sɛ mobɛtumi ayɛ ho biribi ama me, maka akyerɛ bɛma no na sɛ deɛ ɔbɛtumi n'afa mu deɛ ɔbɛtumi ayɛ no ɔnyɛ sɛ bɛyɛ a m'ani akɔ because akwaraa no hwɛ mu nso no ɔnhwɛ akwaraa no yie. Ne school fees koraa mpo no term yi a yɛsii mu yi up to now ɔntua ne school fees nwieɛ. Ne ne sika hwɛ mu nso so ɛnyɛ yie. Ɔn yɛkɔɔ ɔn sɛ ɔmma yɛ ta ɔmma yɛ 100 cedis mpo da. Ɔbɛsɛne akɔ ne sika a 50 cedis, 40 cedis, aboro so ne 50 cedis. Ɛkɔ nyɛ nyɛ sɛ bi a da biara o. Ɛwɔ bi wɔ bosome 50 cedis. Bi wɔ hɔ a naawɔtwe mmienu 40 cedis. Fiti bɛyɛ last 3 weeks Friday na me ne akora no kɔɔ no hɔ wɔ adwuma mu. Sɛ mekɔgye sika wɔ no hɔ. Sɛ nsɛmhunu ɔkeka ɛnyɛ asɛm ketewa. Wokɔɔ no hɔ na wɔ n'adwuma mu? Mepakyɛ. Okay. Nti sɛsɛ deɛ na wopɛ sɛ bɛrima no wɔnyɛ ma wo paa? Sisi a sɛ ɔso ɔgyaa me a, ɛdan me ti mu. So ɔno nso wɔgyaa wo a? Ɛhɛn. Na kyerɛ sɛ wo deɛ wonyaa no? Me de mengyaa no. Nti nea ɔsan ba so ɔpɛ wo a ne no bɛtena? Oh, deɛ ɔyɛ me ne deɛ, mentumi ne no ntena bio. Because ɔkɔ akɔfa ɔba foforɔ ne ne te. Sɛ ɛmfa ho sɛ ɔne yere panin sɛ ɔyɛ ɔho adeɛ. Anaa wokyerɛ deɛ nan? Emu ɔya. Emu ɔya ne sɛ mekɔ wɔ mu. Mekɔ wɔ mu papapapa. Deɛ nti na emu ɔya? Emu ɔya. Deɛ nti na emu ɔya? Wontumi kura. Mepatro m'ahoɔden ntumi. Wontumi kura hwɛ. M'ahoɔden ntumi kura. Ɛy wo kuruwa no baako aka ho no wontumi. Adan wonni akoma. Mewɔ akoma ba menni akoma saa ɛna nni akoma because ne sikasɛm mu no ɛnyɛ. Wonni akoma a yɛde twe kora anaa wo wo like akoma ankasa sɛ wo bo fu ntɛm na wokɛ. Dabi dabi mentumi saa deɛ no mentumi. Wo ne obi ankyɛ wo kunu ayi. Mentumi saa deɛ no ɔno ankasa wayɛ n'adwene dada nti no isia no ɔngya me na menkɔ me baabi. Onya onya ɔkwan na kɔ baabi. Na wo wo sɛ wɔwaree wo no mfie sɛn ni? Pacho 12 years ni. 12 years ni. Ɛna ɔyɛ ho adeɛ wɔ hene fa? Assemblies of God. Okay. Assemblies of God mo mmienu nyinaa na na mo kɔ? Me pacho daabi. Ɔno deɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ CCC. Ɛna me sɛ mekɔ Assemblies. Okay. All right. Nti yɛkɔyɛ mo ho adeɛ ɛwɔ Assemblies of God. Wowie na ɔne no kɔɔ CCC. Ɛyɛ n'asɔre CCC. Okay. Na wo wo bra na ɔyɛ ɔho adeɛ no na wo maame wo papa na wɔn te ase. Pacho na me maame papa de owu ntem. Na me maame wɔ hɔ. Na maame wɔ hɔ. Pacho. Oh okay. But wo papa deɛ no wafiri mu nti hwan na egyina yɛ? Mo abusua panin? Dabi dabi me maame me maame nua. Ba ɔno ɔyɛ sɛ ɔwɔ Accra. Nka deɛ kɔ so kura po ni because ɔte koraa na kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ butu butu butu. Nti me mbɔɔ so koraa mpo. Adɛn na ɔte ɛbɛyɛ butu butu? Sɛdeɛ ɔyɛ no ɛhu sɛ ɛba ɛɛ mma mu a. Na sɛ obi ɔba bi wɔ ɔte na deɛ ne kunu no yɛ no a, kyerɛ sɛ ɛyɛ ahomete sɛ. Ɛde ade ne de ade paa na ɔyɛ a na ɛteetee wo kɛseɛ paa? Kyerɛ sɛ ɛɛ ne sikasɛm mu no ɛnyɛ papa. Onim akɔhoma bɔ. Onim akɔhoma bɔ. Ah, wɔn akɔhoma koraa. Oh, Ɔba kɔn a kyerɛ sɛ ɛyɛ ahomete. Ɛne sɛn? Ɔba kɔn a ebi a gye bi a gye 20 cedis fa kɔdi dwa. Mefii sɛ bia bi ka mewɔ mewɔ bi wɔ hɔ nom a mede sɔ so. Ne da yɛsi bi a ebetumi de aboa. Sɛ bi ɔno mama sika sɛ bi a ɔba ebi a gye wei fa to ho. Ebi a gye wei fa yɛ sei, gye wei fa yɛ sei. Ɔnyɛ bi koraa mpo da. Since meware no, menyi ne nsam bi a 100 cedis mpo da. 12 years ni. Ɔmmaa me 100 cedis sɛ gye to ho mpo da. Apart from deɛ wowiaeɛ no. Ɛno ara no no. Apart from deɛ owiaeɛ no. Saa ɛti mi ka kyerɛ sɛ ne. Yà wɔde kɔbɔ wɔ charge sɛ wose ɔse wɔ akorɔmfoɔ no. Ɛti mi si ne ho ani wu paa. 12 years. 12 years ni. Ɔma wa Ɔma mi 100 Ghana po da. Ɛno na ɛma ne ho yɛ ani wu no. Ah. Sɛ ebi a ne bi ni hɔ. Oh sɛ minim sɛ ebi ni hɔ na bɛware o minim sɛ bi a ɛnyɛ mmurosoɔ deɛ ba bi ka yɛ ewionfoɔ awareɛ deɛ yɛhwɛ yɛn ho kakra kakra bi kɔ ɛ ha ɛyi ade ketewa bi kɔpɔ na ɛma awareɛ no tumi yɛ de egyina wɔn no ɔmaa ne ho kwan saa sɛ mpatwom ɛka asɛm bi o mebɔre no na ebi wɔ hɔ a mekɔhu mehu ade bi wɔ ne ho. Ɛno ne dɛn? Ɛɛ na ɔtwe ɛɛ snuff yi bi asena. Na me menim ade korɔ ne da te da dining table so na menim ade korɔ bisan sɛ ɛde adeɛ a ɔse ɛɛ sɛ ɔti ɔyɛ a na watwe nti akyire bɛyɛ sɛ 5 years mu no obi bɛdi adanse wɔ yɛ asɔre na ɔse watwe saa de ne saa 15 years na ɔntumi ngyae na ɛyɛ saa de no ɛyɛ wii ne nan yɛ den na ɛwɔ mu. Oh, yɛwɔ ebi wɔ hɔ a yɛ ti eti yadeɛ ɛnyɛ wi nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ wi. Nti ɛno ɛno na watwe ara up to now. Nti mi hɔ hɔ na mo sɛ ɛna sɛ ɔtwe a wɔnyɛ ɔbasabasa na sɛ ɛhɔ na mo sɛ nti na ayɛ no ɔyɛ saa because wo hɔ no ma mi yɛ aduane first bi wa mi yɛ aduane a ɔsi bi obi a ɔkɔ nsuo ebi ɔno ɔpɔn so ɔpɛ abɛn kwan paa. Sɛ 20 cedis no ɛna ɔpa 20 cedis akɔ 20 cedis no ɔno atumi kɔ di dwa na ɔde aba okodi dwa ne dede ba a ebi a ɔsi mi ni mi ni management sanni ɔno de bi ɔka sɛ mi ni management ɛso management yi ɛyɛ ɛyɛ ne sɛn. Nti ɔno atumi de 20 cedis kɔ dwom kɔtɔ abɛ ɛne ho nneɛma bɛyɛ abɛnkwan. Ɔkɔtɔ dwa ɔdi ɔtɔ abɛ ba na ɔtɔ bɔdeɛ aba obetumi ama yɛ de ɛnam baako ayɛ nkwan ba mehwɛ ɛnyɛ deɛ nti mi metɔ bi aka ho ne de ayɛ nkwan na ayɛ kama. Yɛ ɛnam baako no de ɛnam poku anaasɛ de ɛnam baako pɛ ɛna mo de bɛyɛ abɛnkwan. Wokɔ kɔtɔ ɛnam a ɛyɛ yi bi ase wunim dwadie. Ɔsɛ wonim business. Ebi ana wo no wopɛ deɛ ɛdɛ dodo, wopɛ deɛ ɛyɛ sɔkyee dodo. Wɔn nso bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ economist na agya moatumi anya sika kakra to hɔ akɔtɔ half plot bi asi ɛdan bi asi so wonyi ni. Ɔno ne sikasɛm deɛ ɔboa. Ne sikasɛm paa deɛ ɔboa koraa. Na bere bɛn na abɛhu no sɛ ne nsa akyi yɛ den ne sikasɛm mu? Oh, wo sɛ mepa kyerɛ sɛ ɛnwena na meka sɛ ɛwarɛ no mangye sika biara ɛwɔ ne hɔ. Ɛno nti ɛma ɛma ma ɛma ɛɛ ɛma mambisa ne sika mansɛ ne sika bɛkɔba sɛ bi a ɛɛ wopɛ sika bi wɔ ne hɔ sɛ bi a bi a mpɛ sɛ mede kɔ siesie me ho mede kɔ yɛ me ti yɛ me ti kɔ yɛ bɔsi wase ayɛ dɛ wode to mede bɛma mede bɛma wo saa ɔmfiw ɔmfiw nti wɔayɛ sɛ motena 12 years yi sɛ bi a gye sika kɔbɔ ti anaasɛ bi a ɔbaa ɛdeɛ na ɛhia wɔ wo nipadua mu ne nyinaa no wanyɛ bi da ɔnyɛ bi da. But wo ɛtwerɛ bi a wo nso na woyɛ bi saa ma no anaa? Oh, yɛbɔ yɛ no me adeɛ fɛ yɛ me fɛ because meyɛ fashion. Metumi tɔ adeɛ ɛyɛ bi a ɔbaa matɔ adeɛ ebi efie ɛyɛ adwuma mu ɛyɛ ana adwuma ɛɛ wɔn de adeɛ ba bɛtɔn wɔ hɔ no nti bi a magye adeɛ a bi a mpaboa bi a mede abɛ fie sɛ bi a kodwo bi a wei me kɔɔ yɛ ɛyɛ me fɛ nti gye a metɔ adeɛ matɔ adeɛ ma no no otumi ka kyerɛ me sɛ me menim deɛ di sika yɛ. Oh. Na ɔsa Wokyerɛ dɔ no. Mekyerɛ dɔ no. Ɔso wonim deɛ di sika yɛ. Di sika yɛ. I see. Enti ma me mmra um, ma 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 yɛmmra studio ha na me ma me wura akɔ aba. Bɛmɛ na mɛma wo akɔ aba. Ya ma me gye so. Na apɔmu te sɛn? Adumere akɔ. Okay, me pa kyɛ wo din. Efrɛ me Kwadwo. Um, Kwadwo Isaac. But Ike na akoma hu me paa. Ike ɛna ɔmo de bɛ hu. Na kyɛ sɛ Isaac Fɔdwoɔ. Okay, Grace Fɔdwoɔ kunu Isaac Fɔdwoɔ. That is it. All right, me da se. Nti yɛama no akwaaba, yɛama no nsu anom. Ma ma mentoa so wɔ ɛm ɛm Grace. Grace adɛn ɛna wohu wo kunu asɛ wayɛ romantic bi saa sɛ wokyia wo ho kakra sɛ wotwere adeɛ yi kakra wafe no paa wahunu ɛna ma mo wahunu. Oh, mepakyɛ m'adwene kora ni o na menim sɛ man na nyɛ ɔbɛtɔn aduro no dɔkta no nti sɛ kwa nti woahu kunu sɛ wɔkasa still wɔkasa yi na mehu sɛ mate ne voice ba menyɛ romantic biara wɔbɛtena ase no woahu sɛ wo kunu na ɛbɛtena ase mpakyɛ daabi ada wo nti wo kunu ho pampan. Because me me sɛ me kunu firi ase yi retwam wɔ ha a, mɛhunu so wɔretwam because mete ne ho pampan. Wo kunu aba abɛtena wo ho ante ne ho pampan. Nipa kyɛ daabi. I see. Hey, ɛneɛ ayere o. Ɛneɛ ate w'ani so. Koraa. Koraa. Ɛntumi nto w'ani so sa. Didi atam wɔ mu paa, didi atam emu ɔya. Ɛntumi nto w'ani so sa. Didi atam emu ɔya paa, ɛfoɔ paa ɛwɔ n'anum. Otutu fɔn ma wo. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Okay, wo deɛ yɛbɛba hɔ. Na ɛnora na ɔse ɛberɛ a wo kunu kɔɔye sɛ ɔkɔ akɔgya woɔ no, kwaadu mmiɛnsa na ɔde bɔɔ wo. Patro Wɔ so ayɛ dɛn? Ɛkɔbaa sɛ me ne papa, me papa na meka sɛ ɔmo pɛ me kyɛn. Ɔse one, kwaadu mmiɛnsa, ɔse one, me meyɛ kwadwofoɔ. Me saa so mpɛ adwuma. Ɛno ano kwadwofoɔ. Me me afei so me sa so yɛ korɔnfoɔ. Woyɛ korɔnfoɔ. Saa. Okay. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Me nim. Ɔka biribi a me me ne ne nna. Me ne ne nda. Exactly. Mekae ne nyinaa. Saa. Enti ɛno and yɛbɛba wɔ ha yɛbɛbisa no na ɔse ɛm wo wia ne deɛn a ɔse wɔ korɔnfoɔ. Mepakyɛw na ɔkɔ a na ɔmba no ɔba fie anɔpa na mebisa no sɛ mepakyɛw ɔmma yɛn sika fa ntɔ dwa no mu ɔse ɔnni sika ɛno nti na me nso me ho kyere me kakra. Ɔde ne baage no too hɔ sɛ ɔrewura fie no makɔkyea wɔn. Nti ɔwura hɔ no, ɛna mebue bag na sika wɔ baage no mu. Ɛna meyii hundred cedis. Nti ɔkɔbaeɛ ɔbisa me sɛ, ɔkɔbaeɛ nka wanbisa hwee, ɔkɔɔɛ, ɔpue kɔɔɛ. Nti ebi sɛ ɔpue kɔɔɛ na menim baabi a ɔkɔkae sika no, na ɔhu sɛ ahyɔɔto hundred cedis. Na ɔbae, ɔsan baa back bisa me sɛ, na mehu ne sika bi a, meyi ne sika, mesi ɔkɔ no de ne baage no gyaa me. Nti ɔno ara twa no a wanhu sika na ɔsan de ɛkɔɔyɛ. Okay. Na kyerɛ sɛ hɔ no koraa wanyɛ antumi sɛ ɔfa hundred Ghana no. Dabi. But na wafa. Mafa. Ɛno koraa ne ne sika wafa. Ɛno ara. Wogye di? Paa. Okay. Na wo akwadwofoɔ? Mepatwɛ dabi. Mepatwɛ dabi. Sɔde ano ada. Mepatwɛ dabi. Kaa na ato so a TV nko ara. Mepatwɛ dabi. Wɔbɛba ne efie ayɛ sei basa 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 brazier da ha, pante da ha, paboa da ha, wig da ha, ɛkyɛ da ha, sei basa saa. Mepatwɛ dabi. Wopɛ adwuma paa. Wosiesie fie paa. Woyɛ w'asɛdeɛ sɛ baa warefoɔ. Okay. Ɛde ade um, wo kunu akɔbɔ wo charge eh, apart from sɛ bi a um, woka sɛ awadeɛ no ɛbɛgu yi yɛ a wɔkɔbɔ wo charge sɛ wɔ sɛbe wɔ korɔmfoɔ um, woyɛ kwadwofoɔ um, wo ne no ɛnna no Tam a na moteɛ no, ɔbɔɔ wo kyaagye de kyerɛɛ wo fɛrefoɔ bi sɛ ebia me yere yɛ sei yɛ sei, mo ne no nkasa ma me na ɔnsesa? Mepakyɛw, daabi. Ok, medase. Na wo se ɛberɛ a mowadeeɛ no, barima no ka kyerɛɛ wo sɛ ɔmpɛ ba? Mepakyɛw, aane. Bere bɛn? Yɛwareeɛ ne yɛwoeɛ no, ɔse ɔmpɛ ba. Mpo na mefii sɛ ebia ɛyɛ agorɔ bi na ɔyɛ na ɔyɛ dɛn, ɔredi. But ɛtoa so kɔ no nyinaa no, na mehu no sɛ ɛyɛ ade a wɔmini. Ɛna mekyerɛ sɛ, ɛm, berɛ a ɔkaa sɛ ɔmpɛ ba, ɔmpɛ sɛ wobɛnyem no, na wonnya nwoo koraa anaa na woawo ɛna ɔmpɛ sɛ ɔbɛwo bi aka ho anaasɛ sɛn? Yɛwoo yɛ ba panyin, me ba, me first born no. Yɛnkɔ. Mewo me first born no, ɛna ɔse ɔmpɛ ba bio. Ɔse ɔmpɛ ba bio. Ɔse ɔmpɛ ba bio. Ɛm, ɛm, ɛ, ɛ, explanation bɛn na ɔde maa yɛ? Deɛ nti ɛna ɔse ɔmpɛ ba bio? Because Ɛberɛ a wobɛware na wawo? Dabi. Na wowɔ mfie sɛ saa berɛ no? Sɛ maame wobɛware 12 years ago. Na mewɔ 36. 36 years na kyerɛ sɛ woanyini. Ɛna mpakyɛ wo kunu nso ba no 34. 34 wo kunu nso ba no na ɔwɔ ɔwɔ ba. Na ɔnni ba. Okay. Ɛna wo kunu nso kyɛn wo? Anaa wo kyɛn no? Me kyɛn no. Wo kyɛn wo kunu? Saa. Oh, I see. Wo kyɛn no mfie sɛn? Ɔno meka kyɛn sɛ mekyɛn no. Ɔno ka ne age, meka kyɛn sɛ mekyɛn no. Ɔno ka ne age na ɔse ne age yɛ sɛn? Na ɔse ne age yɛ, me wɔ 36, 34 na ɔno wɔ 30, 32 anaa 30 mu hɔ, eh, 31 mu hɔ ba. Na ɔwɔ 31 anaasɛ 32. Nti na kyerɛ sɛ wo kyɛn no kakra. Kakra. Na mobɛware no na wonim sɛ wokyɛn no? Na mennim because me ɔkaa ne age me nso mekaa me age no na meka kyerɛ no sɛ menye si wo nti no yɛntumi nware mm. na ɔno ma me mfatoho bebree mm. ɔma mpanimfoɔ a asɛ ɔmo yerenom mm. ɔmo nyi si ɔmo kunu no na me so okay sɛ wobɛtumi di a yɛnkɔ ɛneɛ saa berɛ na ɔdɔ wɔ mu okay nti na wokyɛn no but ɔno ba no nso no wɔni wɔni ba nti obi a wowɔ 34 na ɔno nso wɔ 31 32 sɛ saa na ɛte a Na obiara nni ba no ma wo baako ɔse mɛnwo bio. Menim Ɔmpɛ deɛ ba nti bio. a. Mebisa Adɛ sɛ na deɛ. wo ba no ho nyɛ ne fɛ anaa? Menim. Wowooyɛ no. Akora no koraa wɔ hɔ. Menim. Okay. Enti yɛnhwɛ no akyi. Wo nso wobɛnyinsɛn yɛ. Wonyinsɛn yɛ nya abosome nson. Mepɛ sɛ point by point bɛrima no te bi na meba ne so a watumi ayi ano ama me. Wonyinsɛn abosome nson, ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Menyinsɛneeɛ no, ɛɛ nyinsɛn no mu no, wɔtee sɛ menyem pɛ, bɛrima yi, na ɔmpɛ m'anim ahwɛ. Mebrɛɛ papa. Esiane sɛ na nkwa no yɛ tanfoɔ nti no, bi wɔ ma yɛada koraa wɔ bed no so na ani hwɛ baabi na mesɛ m'ani hwɛ baabi na mepene wɔ bed sɛ na ntaafoɔ anyim ɛnyɛ ɛna fam koraa mebrɛɛ papa so sɛ ɔbɛte n'ani deɛ ɛsiiɛ ne sɛ ɔbɔɔ me ɛma nkora no ɛwu gu me yam ɛma ntaafoɔ no wu gu wo yam mepatwa ane okay ti yɛkɔyɛ wo DNC ne yɛyiiɛ mepatwa ane abosome nson saa wonim sɛ yɛtumi wu abosome nson saa Ɛno na yɛfrɛ no premature no but ɔmo yɛ yie paa. Ti abosome nso na bɛrima no bɔ wɔde blows na bɔɔ wo yam hmm. anaa wɔbɔ wo na wɔfu no kɔ bɔɔ hɔ kwan bɛɛ so na ɔfaa so bɔɔ wo a ɛɛ ntaafoɔ no wuu saa wɔ ɔyɛ mu. Mipatwɔ yɛ kitchen hɔ nom no nsuo esisi ne sei ɛna kyɛ sɛ cabinet no wɔ sei na ɛɛ stove no so ɛwɔ sei nti na ɛna bathroom no so hyɛ sei ɛna nti na asɛ ɔkɔsɛ nsuo a ɔba nti mimi wura mu. Nti me werɛ mu na mebubisa no sɛ, na adɛn nti na akora no sukuu kaa bɛsi hɔ na woyi n'ani a asɛ ɔyɛ dɛ ɔnka hwee. Ɛhɔ ara m'aso mu wan, m'ani so wan wan ma apakye akɔhwe ɛdan no. Sɛ ne nyame na ɛyɛ m'adom na mekɔpɛ kɔhwe ɛdan no anka bi anka nsuo no esi hɔ anka metɔɔ mu. Nka metɔ nsuo nim. Mete aseɛ. Nti wafunu bɔ hɔ. Ɛɛm biribi wɔ wafunu mu. Mepɛ sɛ mehu adekodeɛ nti ɛmaa ntafoɔ mmienu. Sɛ me yam hyee me. Me yam hyee me. Seven months. Sɛ ɔtumi bɔ m'aso mu saa no. Wo yam nhyee wo saa Dabi saa dabi dabi ayamhyie no bi dabi da? dabi dabi dabi. Na ɔbaa a ɔnyem deɛ. 7 months. Ah. Ayamhyie no ɛtumi ma nkwadaa wu saa? Menim sɛ ebia nka wanyem foforɔ no wo yam hye wo a ebia wotumi pɔn anaasɛ yɛpia wo na wotumi Sɛ. Ɛsɛe na 7 months ayamhyie Me yam bɛtumi hye me aku wo koraa. paa. Me yam hye me papa because me hu bi da. Adɛn wo ho mee siizii yɛ anaa? Kyisɛ na me ho koraa wɔ so wɔ so nti asɛ mpene mmaa mpanyinfoɔ na ɔmo wɔ hɔ no na ɔmo bɛkye me de ɛde me tena ase sɛ adɛn na Kwadwo yɛ saa na ɔbaa nyim sɛ wayɛ bɔne bi koraa fa w'ani to na nka twa so na wode abufuo ayɛ deɛ ɛnni kwan sɛ metumi me koraa na menim sɛ nkwa no awu o. Wayɛ sɛ wayɛ bɔne bi koraa na ayɛ bɔne. Bɔne bɛn? Kyesɛ eh, me ho yɛ n'ahi. Abufuo a kyesɛ mfasoɔ biara yɛ dɛn ɛnni so. Ɔyɛ quick tempered. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na nkwadaa no ba ase aba a, ɔno deɛ wanyɛ no dɛn? Sɛ nkwadaa no ba ase aba, me bi kan yɛn mmienu na yɛte, abusuafoɔ ɛɛ nua biara nka yɛn ho, nti ɔsɛ yɛboaboa yɛn ho. Wo nso ɔbaa a ɔnye mo deɛ, n'ade yɛ mu no ɛnyɛ ntɛntɛm saa. Sɛ wo saa nyem ntafoɔ nti saa, ɔfunu so. Nti ɔsɛ ɔbɛ ɔ mmoa kakra yɛ dɛn ɛbɛm. So ɛsoso no, bi wɔ hɔ a meyɛ, meyɛ m'afe mu deɛ sɛ bi a akwadaa no bɛtumi akɔ sukuu no. Ɛsoso no ɔba a asɛ sikasɛm nti no, na ne bo afu sɛ ɔbɛyi sika Enti ama akwadaa no akɔ sukuu no nti na ne bus bo no afu. bɛsii hɔ no, na ɛyɛ sika na ɔmfa ma akwadaa no nko ara na na wayi n'ani anaa na apɛ Mpakyɛw sɛ na ɛyɛ nka sika. ɔsɔ ne nsa de Na akwadaa ɛyɛ no sika. kɔtena bus Mpakyɛw mu? dabi na ɛyɛ sika. Sɛ ɔba bɛyi sika ma tikyafoɔ no akɔ no, na ɛyɛ sika. Okay, nti ho asɛm na wokɔka na ɔde boro woɔ no? Saa. Okay. Ɛno a wokaa biribi sɛ oh motu kɔtena baabi no bɛrima no na wɔtumi fa adeɛ si ne ti kɔ nsuo. Ɛyɛ hɔ ara. Ɛhɔ ara. Ɛhɔ ara. Ɛ saa berɛ no na wonyim no mu no anaa na na wonyim? Daabi, na menyim. Ei, wonyim mpo na bɛrima kɔ nsuo? Na menyim. Sɛ sɛ me na baabi a mete no na menkɔ nsuo. Na biribiara wɔ hɔ fie hɔ. Nti metu bɛtena ha sei no na akɔyɛ sɛ Anɔpa deɛ sɛ bɛrima deɛ ɔno nfa nsuo no nsi ne ti o okuta bucket ahaa okuta na kyerɛ sɛ bia nfa sɛ bia sɛ ɛyɛ exercise no a ɔde abɛgu ɔyɛ exercise saa na mede mafa no ada yɛde nsuo kɔyɛ exercise ɔpɛ exercise ayɛ a ɔbɛkɔ sɛ bɛka sɛ bia ɛyɛ ayɔnkofa ɛna yɛ mmienu nyinaa because yɛn nyinaa bi ka yɛ boaboa yɛn kakra na me me kura meka sɛ wo se bɛrima no kɔ nsuo no saa bɛn na wonyim o mepatwɛ daabi wonyim daabi na saa bɛn na wokɔ nsuo no wada anaa na woyɛ dɛn o na mesi meyɛ ade foforɔ nsuo no wɔ fie hɔ anaa daabi nsuo no woka fie hɔ a ntu a ɛwɔ hɔ na ɛyɛ pipe nti nsuo deɛ no ɔtaa kɔ nsuo deɛ ɔkɔ yɛ a ɔtu ɔdwaneeɛ no Odwane kɔɔ he? Ɔkɔɔ kɔ ɛɛ asɛ odwane kɔɔ Cote d'Ivoire no ɛna mɛma afei deɛ me start kɔɔ nsuo. Ei saa ti mu kɔ kyɛn wɔn nyina ɔno a na ɛkɔ nsuo aa. Ei bɛrima no a na ɛkɔ nsuo wɔntwe adeɛ ankɔ nsuo da. Mpatwɛ daabi. Ɔno a na ɛkɔ nsuo aa kɔpem sɛ wɔde ɛka bi baayɛ a wɔde kɔɔ Cote d'Ivoire. Mpatwɛ ane. Because baabi a na wɔteɛ no na nsuo wɔ hɔ ti wo buu yɛ a na aba. Ba mobɛtra ha no deɛ na nsuo nni hɔ, nti ɛno deɛ agye sɛ mokɔ, but ɛno deɛ wontumi, na wonni ahoɔden. Oh, dabi, sɛ yɛwareɛ no ankye biara na nyinsɛn nso baeɛ. Mm, but sɛ no na wonyem. Ɛwareɛ no, ɛno ɛno yɛ second, ntafo no yɛ second o. Mete aseɛ me se, tɛm a wokɔ nsuo no nyinaa no deɛ na wonyem. Dabi, na menyem. But na ɔno ara na ɛkɔ. Na ɔkɔ nsuo. Ei, ɛneɛ waba na ba so no ayɛ adeɛ. Kɔ nsuo, na me so mesɔre ahomakye, na me so maprapra. Na mɛ sɛ ɔbaa deɛ apra deɛ nyɛ ɛno deɛ yɛmfa nka ho apra yɛ adwuma ɛɛ apra deɛ wo a wobɛpra. Sɛ nti na nwa mekaeɛ no sɛ nipa deɛ obiara wɔ ne nan so. I see okay nti wɔ wɔ na woka sɛ kabaeɛ no a wɔdwane kɔɔ Cote d'Ivoire no koraa sɛ ɔso wɔkɔ no wankra wo dabi dabi wɔanya sika dabi ɛna ɔkɔɔ yɛ a ɔkɔdii sɛn wɔ hɔ ɔkɔkyɛɛ bɛɛ Bɛyɛ 3 months ansa na wɔfrɛ o. Okay, bɛyɛ 3 months ansa na wɔfrɛ wo. Na odi sɛn ansa na wɔba back to Ghana? Ne deɛ manhyɛ da ankyɛke hɔ. Bɛduru afe anaa mfeɛ 2? Bɛsoso aba yɛ di wetie bisa no. Ɔkɔɛ wɔsɛnde sika da? Dabi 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 dabi. Ɛna ɔba ɔsan de yadeɛ na ɛbaeɛ. Saa. Yadeɛ no nso wo na ahwɛɛ no. Saa. Yaa kakra wohwɛ no kakra ɛma ne kala no ɔbaeɛ no wahonhono te sɛ funu no. Saa. Afei deɛ na biribi a ɛyɛ kama. Saa. Ɛna ɔmaame bɛfaa no kɔɛ kakra. Saa. Nti ɔbaeɛ no na ɔkɔfaa ɔbaa no. Wohwɛɛ no ama ne ho tɔɔ no wie yɛ ɔbɛyi wayɛ no ɛna kotei. Ah ne deɛ daabi wo de nansi yɛɛ. Nansi yɛɛ ɔbaa no deɛ sɛ ɔno no. Asɛ ɔkɔ kurom ahaa na wei deɛ nansi yɛn na ɔkɔfa no nansi yɛn na ɔkɔfa. Nyinsɛn dodoɔ ɛna ɛsɛ yɛ apart from ntaafoɔ no. Apart from ntaafoɔ no deɛ nyinsɛn bɛyɛ bɛyɛ 10. Sɛn? 10. 10. Hey! Dabi meka bere a mo wareɛ no nyɛ bere a wobɛhyia no no o mo wareɛ na meka yi o. Saa na meka no. Nti sɛ ntaafoɔ no ka ho a nyinsɛn 11. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Hey, dabi dabi Grace keka ho nsɛm. Mo ware 12 years no. Nyinsɛn 11. Saa. Abortion na mo yɛ yɛ anaasɛ pɔn na apɔn yɛ. Mepɔn paa. Na ɛfiri ɛyɛ boro a bɛrima no boro woɔ no anaasɛ wei deɛ na ɛnyɛ boro wowɔ hɔ a na nyinsɛn no asɛe. Sɛ ɔno no wayɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ ba no nti no na me no me prefer sɛ nka me ntaafoɔ no mpo na nka wɔn ba a wɔtena ase a nka me menwu bio. Nanso so no ɛsiane sɛ wamfa n'ani anto na ɔsan boroo me ma nkora no wuiɛ nti no na me me prefer sɛ anka menya baako bi because wohu sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wosi so sɛ woware a yɛse wo nti de bia na wɔde sere me na baako pɛ baako pɛ baa bɛde nya nya nu ba na mepɛ baako pɛ mpo na ɛyɛ dɛn aka ho. Okay, nti sa deɛ meka sɛ sa deɛ ɛkeka ho no ɛno no ɛyɛ noa na ɛsɛ yɛ ɛborɔ na ɛma ne sɛ yɛ anaa wo suspect biribi. Deɛ ɛkeka ho no deɛ sɛ me no a nye sɛ ne ba meka kyerɛ no a wohu sɛ sɛ adwuma na meyɛ no ɛɛ me once na ade no asɛe. Nti wosusu sɛ wɔde aduro na ɛfa wo ma no sɛe anaa? Saa na mehu no. Mm. Wohunu aduro bi wɔ hɔ? Mehu praise biara wɔ ne ho deɛ. Mm. By because no ɛbaa na ase na ɔno nso wanyɛ n'adwene sɛ bi a ma memfa nkɔ hospital. Okay. Sɛ bi a ɔhaw bi yɛ dɛn Okay. ɛwɔ hɔ a wanyɛ n'adwene saa. Badu baako na ɛsɛ yɛn nyinaa wɔyɛ aware. Ɔyɛ aware paa. Ɛm, ne titiriw ntaafoɔ no deɛ no na memmra bɛ me nso ntaafoɔ no deɛ na ehia me. Ɛberɛ a wɔboro woɔ ma ntaafoɔ no sɛeɛ no a, deɛ ɛkɔyɛɛ wo DNC no a, ɛno koraa wɔansi hospital hɔ. Sɛ adeɛ kyeeɛ no na ɔbaa hɔ. Okay. Na ɔbaa no asɛm a ɔka kyerɛɛ me, Dabi. na meda bed no so no, na ɔbɛgyina me nkyɛn sɛ ae, yɛn ne Nyankopɔn ase sɛ nkwadaa no, mekɔ manka ankyerɛ me sista da. Yɛn ne Nyankopɔn ase sɛ nkwadaa no ayɛ dɛn, awu. Ah, hwan na ɛkae? Bran, aberanteɛ a ɔte yi. Ei, wɔse deɛn? Yɛn ne Nyankopɔn ase sɛ nkwadaa no awu. Mo ne Nyankoropɔn ase sɛ ntaafoɔ no awuo. Asɛ ɔka asɛm a na ɔpɛ sɛ ɔde me ho bɛfiri mu, so me, me, meda hɔ. Ɛyɛ question. Mepɛ no nti na mekɔfaa no. Wopɛ Ka no? memmɔ ka nkɔ nkɔyɛ no engagement nkɔyɛ no wedding. Me spendee paa. Me spendee a lot. Ansa meyɛ no wedding engagement. So you could see sɛ from last past 10 years ago, lo past 20, 12 years ago, sɛ woyɛ ɔbaa wedding ayɛ no engagement a, it tells you nneɛma bi kɔ. Even engagement yɛ koraa no, me me na m'adwene ama baabi kakra. Yɛkɔyɛ engagement no, na wɔn sɛ aka amammerɛ mu no, wɔsɛ nka ɔbaa ne mmom n'abusuafo no de, ɛwɔ sɛ wɔn so yɛ ahɔhoɔ. Tɔm na kɔ so wɔn yɛ aduane de ɛde mae. So could you believe sɛ ne sister panyin no after engage yɛyɛ wedding wie no, ne sister panyin ka kyerɛ me sɛ ɔno na ɛyɛ saa ɛmo no a wɔn de serve wɔ engagement no. Nti wei ne mmere ne nkurɔfoɔ no a ɛfiri. ne kurom ɛbaeɛ no, woman no bɔɔ tent ɛwɔ wɔn abusua fie ɛgye saa sika no nyinaa sɛ ɔde tua saa ɛmɔ no ka. Meka mekyerɛ wo te sɛ nka mennɔ no a nka that will be the end of the marriage. Ah, she told me, wọ́n ka kyerɛ me because ɔno sɛ woyɛ woyɛ wei ni wie a wɔn bɛ support no ɛwɔ sɛ ɔfrɛ wɔn na ɔda wɔn ase. So the girl see sɛ once bɛ frɛ wɔn nko adeɛ, no matter how maybe sɛ anaa de mɛ nyɛ ɔbusuafo bi anfrɛ obi ayɛ misa no, eti mi nim sɛ just ɔne ne sister ne colonize saa de no sɛ di o, but me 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 but me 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 deɛ kɔn mu de deɛ nobody. Me nso me sister ne sponsor me nso me sister so de ɛho kɔn mu bi, me brother so kɔn mu bi, but nobody say sɛ ɔno ne ho akɔm nti wɛ dɛ ɔno nso ɛyɛ gye sika de tua saa ne ka no. Ti bisa so bisa ne sister ne sɛ sika na ɔgye no ɛso sika de tua sɛ anso a ɔma mɛ mɛ balance no, ɛna sɛ ebi nso kaa mu a nti mɛ balance kan fa mɛ balance de ɛmrɛ mi. Ti sɛ wo nɔ ɔbaa no a nka that day na ɛna mɛgya marriage mɛ because mehu sɛ even watɔ a ɔyɛ de agye sika dada. Esi dɛn na ɔtumi gyigyi sika no sa sɛ sika no? Ɛno is ɛnyɛ between sister no na yɛde ma no. Is between both of ɛyɛ them. Ɛyɛ mo mo dea. Mo na mo mo wɔ mo nipa wɔ hɔ a mo bɛka sɛ ɔngyegye envelopes no, gift bi amesi ne so anaa ne sister no na na gift ebesi ne so. Wonim wei nyɛ yie na yɛaka sɛ yɛbɛbɔ nsa memmɔ sɛn na memfa sɛn ma no. According to lady ne kyerɛ, according to me wife ne kyerɛ sɛ sister ne ɛbɔ esi apata ofie na ɔyɛ biribi kakra ofie ɔde ma ne nkurɔfo bu firi ɔbaeɛ no. Eti sɛ if sɛ sɛ nka mi keep records, ka mi keep records a, nka I will keep that paper there na mi paper bɛkyerɛ wɔn sɛ ɔmo ɔmo baeɛ na ɔmo bɛ support yɛ akra yɛ boa yɛ kakra no sɛ wohu ne busuani bi edi wɔ mu a na sɛ wɔn a wɔfiri kurom bɛyɛ nyinaa wɔgye. Nti sɛ me nɔ ɔba me I'm not saying sɛ bi a ɛyɛ right or wrong o, but what I'm saying sɛ me nɔ no a nka that day naa no nka me twa so because me hu sɛ agenda a mo de ba no is different because me nso me sɛ sponsor wo nso yɛ kɔ minister ho nso no, ɔno nso no ma yɛ nneɛma akra akra si yɛn nso yɛn fa mra. Ɛnso ɔno nso ama mɛka nkyɛn mi sɛ me na me sponsor ama wei ni wei ni wei ni nti mi sɛ de me nso me mo nfa mi sika fa mrɛ mi. Nti ɔka sɛ me nɔ na ɔno kyerɛ ka ɛna sɛ me nɔ ɔbaa nso a nka me nso anɔpa bɛrima na me sɔre ɛnfa bucket ɛnkɔ sɛ nsuo nfa mra. Wɔn sɛ meyɛ saa, meyɛ saa based on sɛ sɛdeɛ ebie mmienu ebitumi aso apia kɔ ntɛm because aware hɔ no yɛaware ɛwɔ sɛ yɛbɔ bra wo akyi nyɛ me nso m'akyi nyɛ. Nti we marriage sɛ yɛbɛ dɛn yɛbɛbɔ bra ama yɛn ho sɛ daakye akɔ yɛde naba wiase no ɔno nso ɔmmɛfa saa how ɛyɛ a wayɛ dɛn yɛ afam bi a ɔte sɛ ɔfa mu kura due to saa nkwasasɛm abɛyɛ mi ntam no so te sɛ nkwasasɛm abɛyɛ mi ntam no akora ne ɛkɔ mu no so ɔte ase. Nti mi sɔ no pa mi a mefa bucket makɔ sɛ nsuo abɛgu hɔ sɔ no pɛ kɛkɛ o koko kɛkɛ fama akɔnkɔ sɛ ɔyɛ sɛ ɔntumi ɔsɔ ne fa sa akora bɛkɔ sukuu anɔpa bus no ɛbɛba bɛfa akora no first bus no ba 6 o'clock na ɔka kyerɛ wɔn so 6 ɔmba no ɛyɛ too early. Eti ɛsɛ my wife no de ɔntumi ɛmiti mo time no, eti mi a mi ne bus driver kasa sɛ ɔn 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 ɔnyɛ ɔn di times kakra ma yɛ sɛ ɔbɛba time a ɔbɛba na gyina ready car ni bus ni timi ba mi ni tu pere ofie hɔ obi ɛnka yɛn ho me ɛna akwadaa ketewa ofie hɔ, eti wɔn ntumi nwura akwadaa ketekete ɛma ne nfa ɛma bus ɛmɛ so 6 o'clock. Ɔntumi nwura no. Me ama sɛ nti wontumi nwura akwadaa ketekete akwadaa let's say akwadaa bɛyɛ 6, 7 years sɛ 5 years, wontumi nwura akwadaa wei ɛma ka mɛfa no biem na ɛte fie hɔ. Wobɛtumi. Ɛyɛ kyɛn yɛ na ne kyɛn bɛn hɔ. Demokrasi yɛ ti yɛ yɛsɔre nonum ne nɔnan. Mekyɛ ɔdɔ nti a mesɛ mempɛ ba ne bi no kyɛn bɛn hɔ yɛ tim yɛ kitchen ketewa bi, yɛ bathroom ketewa bi, yɛ bathroom eti wɔn na ntwi hɔ koraa ɛnfa obiara ho sɛ mi minim sɛ nka mmaa bi tumi sɔrɔ anɔpa bɛyɛ 5, 5:30, 6:30 na 5:30 na kɔ ayɛ koko bi waka ratoto bi waka na kɔ de ahyɛ ne ba lang ne ba de akɔ no mi yi de ɔsɔ ne mu yɛ. Ɔsɔ onim yɛ. Ɔnyɛ eti sɛ mesɔrɔ prasa kɔ bɛkɔ sukuu a me asɛ meka ma sɛ meboa meka me papa daka ɛka kaa mede bɛfa afiri ha ɛde akɔ kurom sɛ metwa ntorɔ a Nyame ne me ni sɛ gay bɛsɔrɔ anɔpa kɛkɛ aka koko kɛkɛ bi akɔ no fruit flags mu ama akɔ akɔ sukuu a akɔ yɛ ntumi sɛ akɔ yɛ kɔ sukuu anɔpa gye sɛ mede kɔ gyina junction matɔ koko matɔ masa asɛmsa de sika ahyɛ bag ne mu ɔkɔ a because ɛnua ne wɔ nyinaa no ɛmmoa no asɛmsa de sika ahyɛ bag ne mu ɔkɔ a madam ɛmfa ma no. That's all the least gye sɛ sɛ gya akɔ ne sika wɔ fie a ɔbɛkɔ ne bi didi ma ɔbɛbɔ bra na yie ama. Wogya sika wotu fie. Megye sika wɔ fie, megye sika wɔ fie, megye sika me ah sɛbi na meka ma what is happening that meka kyerɛ wo no gye sɛ megye sɛ akora free school ba gye sɛ ɔbɛdi ɔbɛdidi ti aduane yɛ ɛwɔ sɛ megye sika wɔ fie akɔ wɔde bɛtɔ nea bi asɛ ɔbɛkɔ mɛdi no. Ɛne sɛ wokura didi abɔnten. Ah. Gye sɛ megya akora no sika wɔ fie. Deɛ meka ɔsɛ meboa no, ɔnka nkyerɛ me. Gye sɛ mesɛ gya akora no sika wɔ fie. Akora no ba sukuu a, ɔfiri sukuu ba a, ɔde twe ne ma wobɔ brɛ bɛda wobɛkɔ anim da. Enti wo na wodware akora no anaa? Me na medware akora no. Akora no yɛwo akora no yɛwo akora ɔwɔ akora no six ɔwɔ akora no pɛ ɛna ne maame ɛbaa hɔ. Ne maame na ɛbɛhwɛ akora no 6 months. Maame no kɔɛ. Wɔnyɛ akora no more than six wɔnyɛ akora more than one month. Wɔndware akora more than one month. Wɔn na adware o. Mi dware akwadaa no ɛsɔ ne nsa ɛni kɔ gyina ah my God. Mi na mi sɔ akwadaa mi na mi dware akwadaa no. Mi si asɛm kama mi bɔ a Nyankopɔn so yi. Ɔne mi dansi ni. Eti school mu ɛm bus no ɛbɛfa teachers no ne wɔn a wɔn ti mu edi adanseɛ sɛ wo na yi a wo de wo kɔ kyerɛ. Yɛ bus no yɛ bus no go so good ɛkwan ne nwa road na ɛda ntam no ɛno ara ɛhɔ nti obi gyina ɔkwa obi gyina ɔkwa no koraa hwɛ yɛte deɛ na deɛ na ɛma kyekyɛ no complain sɛ ɔbɛba na onwie nti wɔn sɛ wɔn bɛbɔ bɛ na nkwadaa esi fi kaa ne mu na sukuu nkwadaa fi esi fi kaa mu na wɔn across road no aba yɛ efi abɛfa nkwadaa na kyekyɛ si complain sɛ ayɛ sɛ nkwadaa no si wɔn mpɛ ne saa. Sɛ bɛrɛ me paa akyɛ sɛ mesrɛ no ɔmmata no nkɔ soro akra sɛnea ɛbɛyɛ a obɛtumi meet time no. Yes, still meet time no. Nti ka ne tumi baako pɛ. Yes, ka ne tumi baako na meka kyerɛ ne sɛ sɛ kaa ne baako na akɔ na amfo ka na nkɔ a me nsɛ nyɛ sika ma ne nsa mfa kaa ma akora ne nkɔ. Nti sɛ kaa ne ba akora nkɔ de deɛ a ɔno nasa ne kɔ ɔba nyɛ na wokɔ nsuo ɛne ɔso fie ɔdeɛ bɛ ne nsuo kɔ. Me me atare me atare baako pɛ bɛrima metumi ahyɛ baako for the whole week ɛna mehyɛ. Nti me wokora me ware kora bɛyɛ sɛ wɔn si mi more than 3 months po mɛ mi si mi nneɛma. Hey. Mɛ mi si mi nneɛma. I swear to God I sell, I swear to God I sell. Mɛ mi si mi nneɛma. Wɔn si mi nneɛma 6 months mpo. Wo maame bɛhwɛ, wo maame bɛhwɛ akɔla no, ɔhwɛ akɔla naa na maame no kɔ, maame no kɔɛ no wo wɔn nyɛ akɔ more than one month pɛ asa. Wa na ɔdwa no. Mɛ dwa akɔla no. Sɛ maame no ba yɛ obe dware akɔla na 6 months no, mefa so ɔno nso dware no sɛ one month ka wo na yɛ 7 months. Mɛ ma sɛ wosa ɔda ɔna so ntumi ntumi asa. Mɛ mi dwa akɔla no anɔpa. Ɔbaa na bɛma. Bɛma mɛ mi dwa akɔla no anɔpa. Ma sɔ ne nsa ɛde n'akɔ akɔfo ɛde n'akɔ because that time na ɔmo sɛ sukuu no bɔ ɔden nti ɔmo ɔmo yɛ area hɔ no na ɔmo nyɛ yɛ ɔmo ne fi sukuu mu hɔ no eti na afei na baasi ɛmba hɔ nom bie ti gye sɛ mmea ankasa mesɔ akora ne nsa na me n'akɔ Tech Junction na me n'akɔ sika mu na ma aka no tu de n'akɔ ansa na mɛma ba asa mi pɛ sɛ me bo anya kɔ ne dansi ni de bi mɛdwa akɔ na awie asiesie ne ho mesuo ne nsuo gye yi nso ɛɛkɔ Tech Junction hɔ o ɔkɔ Tech Junction hɔ mesɛn sɛ ɔmfa akwa ne nkɔ na akɔ kɔfa afɛn mi nso mi dwara ba ɔsɛ ɔnyɛ ogya kɔ no kɔɛ medo nya kɔkya so asɛ mekɛ ogya kɔ no kɔɛ adɛ no mako yɛ kɔɛ ogya kɔ no kɔɛ deɛ nti na wɔntumi meet time a bus no bɛ ɔda dodo anaasɛ sɛ wo sɛ ɔsɛ meyɛ kwadwofoɔ sɔsɔ no pa woka sɛ ɔmmɛfa wei ɛma wo a ɛyɛ problem. Ɛno nta mefa bi ɛnta mefa bi no mehu sɛ wo that's your weakness. So as a married couple no, you need to, I mean, help ourselves. Eti me hu sɛ meka sɛ woakɔ because yɛnya yɛnya nsuo wɔ yɛ hɔ no ti meka sɛ woakɔfa nsuo ba ɛyɛ problem, so I will go for the water. Eti wo nso make sure sɛ wobɛma akwadaa akɔ sukuu if baabi woyɛ no afirim wonyɛ hwee ma akwadaa no ne uniform meba no pa no mato me a meto uniform anwummerɛ. Akora ne uniform. Yes. Ebi ana sɛ ɔno pam adeɛ nti ebi ana adeɛ asa no nneɛma gu ne so a. Ɛɛ adepa mi gyae ka adepa no mi gyae ka adepa no gyae ka ɛmpo mɛ nkɔ hɔ mpo kɔ kɔ fast ma bɛ mɛ nkɔ hɔ. Adɛ wɔ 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 nampa. Adwuma no. Sɛ bi adwuma gu ne so nti. Adwuma gu ne so wɔ ɛfa. Na wabɛto akora. Adwuma gu ne so ɛfa. Hwɛ mesi mmea o mɛɛma o me edu stage mi n sɛ bɛɛma bi wale na mi suma no. Adɛ. Mo sɛ mo sɛ bɛɛma bi ɛyɛ wɛ na wɛ ni gurukyi a na mi suma no because man what I go to me sa issue wei yɛ kɔ hyia yɛ hyia ɔbɛyɛ several times o. Ah, ne papa ne papa ne papa ɔno ne papa ka kyerɛ ne sɛ me wɔn mi tuma wɛ saa gɛ wɛ 10 years wɔn tuma wɛ gɛ 3 days mi do nyanko ɔta so yi ɛka ka ne papa ne papa. Wɔn se wɔn ayɛ adeɛ so wɔn ne sɛ. 10 years wɔn tuma wɛ gɛ wɛ 3 days. Wɔn mi do nyame ne bɔ bɔ ne papa ka kyerɛ mi do nyanko pɔ ɛka ka mi fa de ba yɛ ɛka ka mɛ fa de akɔ. Na sɛ ne papa ewu. Ah, sɛ wɔ papa sɛ nipa de wɔ papa wɔ papa. Ne step father. Yes. Ɔsi wɔn tuma wɛ gɛ wɛ 3 days maame mi sacrifice a lot because na mi pɛ sɛ de ɔbɛ air sustain wɔn mu akɔ mi mi dwa akɔ edi akɔ akɔ tutu o sɔrɔ pa ebi anka mi sɛ ebi akɔ afei duru sɛ mi mi ntumi yɛ mi yɛ sɛ mi ba ebi ase mi si okora ma atɔ mi tɔ the whole park na na mi de aba edu te ɔnum yɛ ama madam madam mi kɔ bi ba sa akɔla gyama yɛ ma akɔ num tii saa mi kɔ de bi akɔ bi etu tii na mi sɛ mi nso mi ntumi mi kɔ mi kɔ mi ma ntɛm mi nso ma nkɔ ama ntɛm ama biribi ɛni hɔ because efi yɛ ti no light bill, water bill, ɔsɛ na mi kɔ nsuo ɛno po deɛ ɛno po ɛnyɛ hɔ. Ma me nkyerɛ wo. Ɔse me me menya menya akɔnhoma bɔ. Ɔse me ni cases na ɔse me nya akɔnhoma bɔ. Dabi ɔse wo wo bɔ about 20 cedis wo saa pa abɛnkwan. Ɛna me kyerɛ wo mu no. Sɛ me bɛkyerɛ wo mu. Hwɛ yɛ ware yɛ no. Me me store no wɔ Adum. Okay. Me me store me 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 store no wɔ kurom. But me supply nyinaa wɔ Adum. Okay. Nti me ba kurom. Okay. Nti me ba kurom a na madamfo bi bɛgye store wɔ madamfo bi store bi wɔ Dunkirk side hɔ no. Nti na sɛ meka mekɔfa me me store no so wɔ Oduom. Nti meka mekɔfa nneɛma no firi Oduom na mede aba kurom a, a na me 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 kɔ me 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 putu tra ɛyi transfer lɔri fɛ ni wei na na sɛ the cost is high. Ɛna mehwɛ megye madamfo de nso a mehwɛ a ɛyɛ nti na megye ɔno deɛ na mede kɔ. Nti yɛduru Sunday a Saturday anɔpa a Saturday anwummere no, me ara mɛkɔ dwom. Yɛnni bi. Okay. Me metuo menni bi, wo nso wonni bi. Nti anɔpa mesɔre a, nti Saturday anwummere no ara pɛ na makɔ kurom. Maba Central Market na mabɛdi me dwa. Mabɛdi nkwan dwa kama na mede aba fie. Mebaa mese, edwa a medi baeɛ ni o, yɛnni bi. Wei na nya de baeɛ. Na wamini. Me ara bɛrima mefa rɔba na maba Bode ha na mabɛtɔ aburo. Mede abɛgu nsuo mu. Aburo no gu nsuo mu wie a, me a mɛsa asoa aburo, me a masoa m'aburo, me a mɛsa makokɔ aburo no asoa m'apampam. Eh? Me a mɛtena aburo aso. Me dɔ nyame kɔ ne bɛlɛ sɛ wodɔ paa sɛ mehwɛ. Mesɛ nyame ɔta so yi, deɛ meka hɛ, maame hɛ, sɛ yɛka asɛm wɔ ho, me mɛka me deɛ. Wo wobɛka wo deɛ. Yɛn ntam gyinafo no bɛdi adanse me pa no ɛne ɔkɛseɛ no. Sɛ metwa ntorɔ a, ɛyɛ me a me a mɛde sɔ ne so me. Sɛ wobɛtwa ntorɔ a, wɔn ade sɔ so me. Wobɛtɔ buro Mese medɔ Nyame ka me papa ɔhyɛ pam. Mekɔbɔ nsuom me a mɛsoa m'adeɛ. Woahohoro ho asoa kɔ Just medɔ Nyame akɔyam ɛde aba fie. Ɛwɔ he fa nika nika? Bisa wode bisa kɔte meboa. Ɛwɔ he mepɛ sɛ yɛkɔ nika nika. Ɛyi gya ɛyi gya ɛyi gya ɔmo so yɛ adwuma ɔnɛ. Yɛkɔ ɔbɛtumi akɔ akyerɛ yɛn. Me bɛ so bɛyɛ mo buro me so deɛ ɔpɛ bisa sɛ me kɔ nka kyɛm. Wosua buro kɔ yam ɛmɔre. Ma bisa no ɔnka sɛ me boa. Ma bisa so wode bisa ɔka me boa. Maame wo kunu asoa me mpɛ ntorɔ me deɛ me maa deɛ mepɛ nokorɛ ɛne ade wo kunu ɛsoa aburo ɛkɔ yam ɛwɔ nikanika. Mepakyɛw meda ase. Ɛ yi meda ase ne firi mu ɛgye me time. Mepakyɛw daabi mepakyɛw daabi. Wɔn so aburo nkɔ yam wɔ nikanika. Daabi mmea na mekɔ nyam. Me ɔbaa. Wokɔ yam wɛn. Ɛwɔ ɛgya nikanika. O o nikanika wura ne yɛfrɛ nsɛn. Mpatsɔ nika nika wura de menim ne din. Wo taa kɔ. Mpatsɔ mmea na mekɔ nyam because akora no sei ɛba yɛwo akora yi wo sɛ akora no winimis eburo ne ade ade no mmea na nkate mmea na makyi na makɔ nyam nika nika no eburo ne deɛ ɔbɛtɔ ma mmea na mekɔ nyam mmea ma sɛ ma mefete mmea na mede gu nsuo mu ma ɔhoro na makɔ nyam na makɔ nyam na mabɛfete na mabɛfete Ɛyigya ɛyigya metumi nyɛ saa. Meba yɛpɔn a meme deɛ m'adeɛ no n'ano na mekɔ na yɛse bɛrima ne boa na ɔbaa ne boa sesɛ kyerɛ a agya wadwo mepakyɛ ɛyigya nikanika mu eti ɛnɛ nkyɛn bɛda deɛ nikanika no wɔ producer bɛkɔ hɔ. Wodura ɛgya wodura ɛgya wodu ɛwɔ station hɔ nom ahɔ. Wohu sɛ wode w'ani akyerɛ sɛ wokɔ agya agya hɔ nom no, wohu sɛ ɛyi pradeafo bi paake wɔ hɔ. Ɛhɛn. Wosi kakra bi, kɛne kɛdan bi si hɔ kɛse bi. Wɔn ayɛ photo lab bi ɛwɔ hɔ. N'akyi, wɔn de nnua nnua, nnua nnua na wɔn de abɔ saa no. First na me ɛhɔ na me yam no. Ba me firi hɔ nom o, na wosi agya wɔ ho. Wohu sɛ agya road bi dɛm ekɔ pie market hɔ nom, ɛyɛ rough road. Wofa saa road no mu ara wokɔpie sɛ tigya nso ne kanika bi nsa ɔsa left but later no na asɛ mɛkɔ ne nipa gu hɔ wohu sɛ hɔ na mmaa no a wɔwɔ market hɔ no wɔbɛyɛ mɔma buro no nti ana mɛkɔ hɔ na me ho nyɛ ha ɛna mede kɔɔ saa ɛhɔ no yes nti Ghana kɔ mɛfa madamfo koraa nti sometimes mekɔ hɔ koraa mede ana wɔn nkyɛn anyi misika bi asɔ ɔsi boys boys na amena mekɔ. Nika nika wura ne bɛfa wa. Ah mɛ ɔno sɛ meyɛ ɔno madamfo. Ɛna wɔn nso wɔn nso wɔn na akɔ yam. Nipa kyɛw nyame anim ɔboa. Ɔnkɔ yam da. Ɔboa. Maame. Mesi ɔboa. Ɛnti sɛ ɛkyina wɔ hu. Maame. Wode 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 meka sɛ sɛ ɔsi wode ɛna ma ɛna ma kyɛ ma kyɛ ma kyɛ producer wode wode kyina wode duru a mia me wofrɛ me kora me me wofrɛ me a mia me du mia no akɔ hɔ. Ne me no akɔ tu wode kyina frɛ mia me no bɛkɔ. Me gya de me nyina di wakyi. Me me kyerɛ ɔdɔ ayi. Ma wo ni ntam sɛ awɛn mu bi no. Hwɛ. Woka sɛ wo mpɛ ba bi no. Eti wɔ so wɔ mpɛ ba bi no ɔbaa ne kan no na wɔbɛkyerɛ mu no. Yɛ kɔ. Tie, sɛ ɔbaa bi aba a, ɔpɛ awareɛ, ɔpɛ awoɔ. Ɛna me nso mempɛ sɛ kyena bi bɛto ka sɛ me kunu ne me tena na ɔbɔ m'aboro. Nti maame, eti di ntam ka sɛ mempɛ awoɔ. Me menim sɛ awareɛ deɛ nka yɛ nipa tu no, ɛbɛbom ne abɔ bra. Okay. Yɛamboa yɛn ho. Mewu yɛ a akora ne maame efiri ne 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 nana ne maame efiri yɛn nkyɛn kɔɛ no na bɛka me ne akora ne mmienu me ne ka me ne hwɛ akora no. Ma akora me kɔ sukuu. Ɛnde ɛsɛ waka ɛno ne bibia wo na ayɛ school fees. Efie bɛde nyinaa. Na sɛ school fees yɛ na okay yi gam no sɛ bɛyɛ a wo de to hɔ ana school fees yɛ sɛ wotumi boro kagu a 9 months na wontua. Ma me me boro kagu wɔn sɛ na wa wote fi adeɛ sɔɔ so light ɔbɛkɔ school ɔbɛdidi efi ne egu so ɔbɛboro agu hɔ ɛso no ɔte hɔ no ɛso ɔte hɔ no akɔyɛ pam school fees da okɔ yɛ akɔyɛ free school ɔde n'aba beebi ɔde ne kɔɛ no ne yɛ sɛ akɔyɛ ɔde school ka. Ne ka bɛboro gu hɔ since time a mimi bɔ aka mi tu firi Ghana akɔhyɛ Cote d'Ivoire no ɛna aka no bɛboro saa. Wokɔ wokɔ yɛ ka kyerɛ wo sɛ wokɔ ka woka kyerɛ madam sɛ obeyi akɔla firi sukuu mu hɔ wode no akɔ aban sukuu na ɔso adɛn na ɔsi sɛ asɛm sɛ na ato ne papa na ɔsi o akɔla no yɛ sɛ ha ɔba sukuu no wɔ 6 me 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 ne di mbɛkɔ no wɔ 6 months mede ɔhene kɔ sukuu na wɔ 6 months me a mesɔ ne nsa ne kɔ sukuu bosome nsia ne kɔ sukuu yɛ sɛnea ɛbɛyɛ a papa no na ɔde no kɔ sukuu brɛ woso ɔboa nti ne wanante apa no bosome sɛn ne wanante 9 months. Ne wanya 9 months ɛna wɔde no kɔ sukuu. Adi nti na 9 months ɛm na wɔde akora kɔ sukuu? Because me me kora no a me meyɛ adwuma wɔ ekura no 9 months me bɛ nkɔ sukuu. Mpatsɔ ɛne sɛ na me m'adwuma no wɔ odio na ɔno nso na ne sɔɔ no wɔ yɛyɛ kwan no so a ɛne nti na adwuma ne sukuu no ɔkɔ nso wɔ odio New Era ɛne nti na kaa ɛba ɛbɛfa nkɔlaa no na ɔno ɔnante ntɛm nti na ne ho ɔha nti na adwuma mu wɔ nso no ɔno bɛkɔ store, ɔno bɛkɔ store ɛna me so mekɔ me so meyɛ obi adwuma saa wɛ campaign no. Wɛ campaign ɛwɔ Lydia Fashion. Lydia Fashion wɔ no. Me akora sukuu de o de afa ɔne ɛmɛ ɔde mɛfɔ no 9 months no 10 months kɔ mɛfa 10 months no sɛ mi yɛ responsible for that mi ti mi akɔ sukuu at that time na o de akɔ ekɔ sukuu saa saa ketewa bi sɛ ɛka bɔbɔ no ho. Asa saa bɛn mu ɔboa because wɔsi bɛn na ɔyɛ adwuma no na wɔne wo kyɛ ne pay. Mebɛyi hɔ ano ɔsɔ mi kyɛ ne pay meyi hɔ ano. Hwɛ hwɛ maa deɛ. Bosome so a na wote wo pay ma no. Paa ɛsa. Na mi nso ɛhɔ no mebɔ ɛhɔ no bɛrɛ ma mi nwi akwadaa sɛ yɛ wi akwadaa n'asɛm na wi. Eti mi pɛ sɛ sɛ at akwadaa no ho adeɛ na ne wɔnyɛ no wɔgya biribi abɔ so wɔ ne nti ɛna na ɛma wo kɔn nɔ. Sɛ wɔ ne issue no, ɛno ne issue because ah na wɔwɔ akwadaa six, wɔwɔ akwadaa baako pɛ, wɔn ti nyɛ akwadaa kaa mɛfa no nkɔ wɔn nyina bɛyɛ dɛ. Akwadaa ni baako pɛ. Nti ɛni ɛngu bi. Wɔn wɔn school fees, wɔn tɔ books, wɔn tɔ hwee. Akɔkɔ school biribi a ma ma to school no ɔkɔ school ne ka nyina bɛkɔ bia mesɛ santo medu baabi a ma Nyankopɔn mesɛ menante firi tech ne ma ba kurom masa nante akɔ because sɛ mefa kaa sika bɛso akwa ne ntumi fa sika ɔnkɔ wontua hwee bibia me efie bɛsi me bibia me enti ma me sɛ no mɛm tika sɛ no sɛ meka yes enti bɛma nyame nyame ma nso yɛ adwene mu aduru no na ka sɛ no sɛ meka sɛ wobi no ka ho a mentimi mekura kora baako pɛ kanti mɛfa akora ne nkɔ. Ɛhɔ no deɛ yɛaka eti yɛnhwɛ bere bɛn ɛna woboro no maa ntaafoɔ no sɛ. Good. Mimi deɛ n sɛ me already mimi nka sɛ bi a meboro no deɛ sini sini so n sɛ meka sɛ wode akora ne kɔ kanti mɛfa akora mi medwa akora mi akora mi bia ɔsɔ nyɛ fine wawa akɔ gye ti eti dɛ bi na mimi masɔrɔ pa mi kɔ nsuo na meka kyerɛ wɔ sɛ akora yi kakoro kɔ a ɔsɛ wonyɛ wonsi me nneɛma wonyɛ ne deɛ paa na ɛma wontumi akora no ɛntumi nkɔ sukuu on time na saa bere na bɛka me bɛn sɛ mensa ma ne sika ɔsɛ afa kaade akɔ abere a bus ɛyɛ available mesɛ bus ɔfo afo bɛtua ka nti mimi deɛ mimi deɛ mekɔsɛ na mekɔsɛ sɛ nsuo mekɔ me metwi me nsuo sɛ gya lebra m'adwuma no anɔpa metwi me nsuo ɛna mehu sɛ kaa ɛna mehu sɛ ɔmo kaa na bɛgyina ɛna dɔbɛn ka kyerɛ me sɛ efi na ɛkɔ no sɛ kaa no bɛ ɔmaa me mimi yɛn fa akɔla mi gyina kwan no ho nti odu hɔ na ɔfa kwan de ne kɔ nti sɛ obeduru hɔ sɛ kaa ni obeduru sɛ akɔla ne gyina hɔ nom a obetwa mu akɔ eti mimi kɔ buru nsu a mɛ ebere mu sɛ kaa dɛ kaa betwa mu awɔkɔ data data ebi dɔm kora ɔkora akora akora wunwale ne nwie bɛ bɛ wɔn fɛ sɛ ogya nkora ɔnkyɛn atare kora nwie na kora ɔnkyɛn akora akora atare nwie na mɛ mubu nsu mɛ kɔ eti eti obebi sam sɛ anaka na anase ase kaa bɛsi wura dada ɛnu anate ne di mi nkɔ hwɛ maa fɔ mɛ ma papa bi ɔmo hwɛ ma papa bi. Ɔbaa yi a ɔte wɔ didi wei tumi kasa asɛm wei kyerɛ ɔsa akyɛm didi edi asɛm bɛ n'aka. Ɔse an kɔhwɛ mɛma papa bi a ɔmo hwɛ ma papa bi a ɔmo sɔ ɔmo sɔ ɔmo ma ɛde ɔmo sɔ ɔmo ma nsa ɛde ɔmo kɔ. Even me ready ready no time a kan betwa kura me bo fura da no kura deɛ me ade a mɛyɛ na mayɛ time a hu sɛ kan betwa mu kɔ a akɔ ne rate ɔbɛ ɔbɛ gyina na me bo fura da. Nti ɔsan kaa saa asɛm no hyɛ. Yes, ɛhyɛ ma kum ɛgye me nsam koraa. Ɛna ayɛ dɛn? Ɛna me bɔɔ no no kura deɛ me bɔɔ no me bɔɔ nso ɔnso bɔɔ me bi ɛna yɛn papa. Saa bɛn no ɔnyem. Yes. Na wonim sɛ. Me ntwa ntoro. Na wonim sɛ. Me de menim sɛ ntaafo na ɛka menim sɛ ntaafo. Me na menim adaka menim. Ah, wɔyere anyem 7 months, ɔntumi nka kyerɛ sɛ mekɔtwa scan yɛsɛ menyem ntaafoɔ. Me de menim. De menim sɛ ɔnyem. Because that time na aware na ayɛ something which is there. Enti na anya sɛ communication yɛ adwuma. Muni nkɔmɔ. Dabi dabi. Nokora deɛ wara waka waka. Enti bi sɛ wɔka kyerɛ me sɛ, ah, eti sɛ wɔ ntɛm a obi sɛ na kaa, oh, na sɛ na sɛ kaa betwam kora daadaa. Kaa betwam kora daadaa. So ɔka saa asɛm na wobɔɔ no. Ɛna ɔno na ɔno ɔno bɛ n sɛ already me no makoma ɔso dada. Because n sɛ kaa na betwam kwan a kaa na bɛsene kɔ. Na o sɛ nwie akora baako pɛ wontumi nwie awura kaa mɛfa no kwan a wo sɛ bɛyɛ ka kyerɛ me sɛ me na me nsa nso ntua sika ma akora nsa mfa nkɔ sukuu kɔ dɛ na mewu firi dada. Nti wobɔɔ no. Ɔne odi ma ɛna ɔka meba hɔ. Wobɔɔ n'asom anaa wobɔɔ ne yam? Ɔka kyerɛ me sɛ ɛnhwɛ bɛ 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 ɛyi kɔhwɛ mɛma papa bi a wɔhwɛ ma papa bi a wɔn wɔn adwale a wɔn adwale afa wɔn asɔ wɔn mma sɛdeɛ wɔn kɔ adwuma woyɛ bɛma papa ɛhyɛ me abufuo na me bɔɔ no na nso bɔ me bi na epinte pinte pinte ɛna yɛ mɛ sɔ mɛ pata yɛ ɛna mɛ sɔ mɛ pata yɛ ɛna obi akɔ eti ɛyɛ no na mɛ mɛ fa mɛ bag na mɛ mɛ fa bag na kɔ mɛ adwuma. Ne fu ammɔ hɔ. Dabi dabi no Wafa wo dabi nsa no na ɔte wo nan ɔte ammɔ ah ne dabi na ɔte akonnwa no mu wɔn ɔte akonnwa mu mekɔ yɛ meya paa sɛ me ba no ho amayɛ saa no me ba no anim ɛhyɛ me makoma ɛyɛ meya paa sɛ me ba no ho amayɛ saa no me ba no anim ɛyɛ meya ɛyɛ meya eti eba sɛ mefiri a meba kurom na meba meba store ti ba store bɛɛ at evening time na wɔn frɛ me na menya akɔ menya akɔ na wɔn si o meyere wɔ ɛyi hospital ɛwɔ tech hospital na mi gya de mi nyina me fa kaa na mi rɔhyɛ mbaa ti mbaa na ɔka kyerɛ mi sɛ o sɛ ne sɛ ne sɛ na esi na so o wa esi. Apasa na yɛ ɛyɛ seven mi ya months. O se. Apasa na yɛ 7 months. That one deɛ, madam, I can't. Na funu na aba. I can't tell. Ɛ ne funu yɛ mmaa saa. Owó bi ɔhɔ ni efu. Eti doctor frɛ mi na ɔse this what has happening. In fact ɛyɛ all those who saa ne ɔmpɛ ɛna Nyame de ma wo sɛ nso wa na ɔkɔfa de ba o wa sa aba nko ade yɛ aba sɛ ɔkɔ hospital sɛ me nana mɛnka de kɔ hospital no sɛ mɛ mɛnka de to ne nuru no yes nti sɛ wɔmpa sɛ na ɔse according to ɔmo sɛ ɛyɛ 7 months mɛbɔ a, so who take to that car to that 7 months, so who take to that 7 months no? Nti sɛ nka me no ade ba ɛyɛ me tamfo a nka me man o. Nti ɛbaa saa no woka sɛ woda Nyame ase sɛ nkora no asɛ. Waso ase da sɛ nipa o mɛka sɛ meda Nyame ase. Sɛ wompɛ. Dabi, ɛna maa makyerɛ wo sɛ ɔdɔ ade mempɛ ɛna mempɛ is based on sɛ me no bɛni bɛɛ bɛɛ bɛyɛ mɔ because mo sɛ bɛni ba ɛwɔ mi so bɛni ba bɛyɛ mɔ because wei no mi na mi bɛni nyɛ da mi so ti ebi sɛ bɛka ho biem no, I was afraid. That's the truth, I was afraid. Nyɛ sɛ mempɛ mo, mepɛ ba because me father owu yɛ akyɛ sɛ metumi fa de di kura nka mepɛ ba, but de na ekum fie bibi kyerɛ sɛ bibi ebi bɛka mi ntumi ɛna mi nso wɔn sɛ mi no wiase no mi ma abere kakra pɛn ti mi na so sɛ ɛwɔ sɛ mi ba bɛfa saa amanehunu a mi fa mu bi ti mi ɔyɛ ma adwe sɛ baako pɛ na mi hwɛ ma ho ne bɛ timi a baako pɛ na. Nti saa ɔhaw wei, saa problem wei na according to Grace ɛde wo fɛ mu no, hwan ɛna wotumi bɔ n'amaneɛ sɛ bi abo nkasa nkyerɛ no na wakwadwerɛ ɔkwan ne kwan sɛ na ɔde mefa so? Wohu sɛ n'akwadwosɛm no ɛne deɛ deɛ bia bɛware no hwɛ wo sɛ mehu, but wohu sɛ ɔdɔ no ɛdidi wɔ aso a yɛka biribi a wonte aseɛ. Deɛ nti na mobɛware na wɔ sɛ hu deɛ na wohu na sɛ wɔ sɛ tie hu. Because mefa me nua bɛware ɛnyɛ wadi bi huhu biara pagya bi huhu biara kɔ bi biara bɛyɛ 3 months ɔsɛ menkɔ adwuma bi ɛna ɔsɛ meyɛ preparation meboaboa me ho yɛyɛ wei ni sɛ wie yɛ a almost bɛyɛ sɛ one month ɔsɛ menkɔ adwuma dɛ megye ma ho me wɔ me so meyɛ engagement Saturday, meyɛ wedding Sunday, mekɔ adwuma Monday. Ɔno ɔmfa n'adwuma ni agorɔ. Ɔne ka kyerɛ wo. Ɛɛ anaa mɛboa. Hwɛ wo dɛm ahɛ hwɛ. Ɔnyɛ ɔno aso ɔfa adwuma ni agorɔ. Mɛmɛ de me fɛn di agorɔ. Ɛkɔ ne time kɔ ɔna ne yɛ adwuma. Mɛma adwuma ba mɛma producer adwuma baako ayɛ wo deɛ kɔ Grace fa ɛ ɛ Lydia Fashion kɔ bisa no. Ɔmbɛka de asɛm sɛ wɔn na no ɔyɛ adwuma. O de ɔwɔ ɛ sɛ mesi sɛ ɔsɛ ɔfɛ adwuma asɛm ni agorɔ sɛ ɔnkɔ Grace ɛ Lydia Fashion ɔnkɔ bisa. Adɛ wo yɛ. Na ebi nta o Lydia Fashion no. Yɛ yie na bi. Me se Lydia no after wale no maame no papa no ɛba no office, papa no ba ho wɔ store hɔ. Na ɔsɛ ma da wɔhwɛ me tam bɛgyina papa no wawu, me so is in person, rest in peace, wawu na me da ɛnyɛ me ba 6 na me 6 to 10 wɔ ha no na deɛ de bɛbɛ tim sɛ mɛsɔre 6 to 10 bɛyɛ maka sɛ mede ntena fie. Na sɛ mepɛ duasa, ɔmo mo kɛse mekɔ ɔka ne ne fosua ntena fam no ɔnkɔ yɛ adwuma. Ɔnkɔ papa ne bɛ report me sɛ nyame a maame saa baa me na me do nyame a yɛ nyɛ so maame me ntwa ntoro o. Maame saa baa me so. Maame bɛ ɛbɛ kam sɛ bɛyɛ nyame me sɛ gye bɛkɔ adwuma a. Eti na ne haw ne sɛ wada ne sɛ ah. Me sɛ woda saa. Wodidi wia no wasan da. Mebisa question ansiri o mebisa woda saa. Mpakyɛ ɔboa. Hwɛ yi dia na wokɔ. Ɔboa. Wanya ho complain. Ɔboa ɔboa. Onya me ho complain. Ɔho mpo deɛ mea na megyaeɛ. Mekaa sɛ awareɛ ne work and pay deɛ nkɔ. Nti. Na ogya kɔ adi adwuma. Adɛn nti na ɛnkɔ? Sɛ otu ewu nyare akwadaa na ano aduane ma akwadaa. Ɔboa. Mekaa sɛ awareɛ ne work and pay deɛ nkɔ. Nti ɔbɛyɛ anka wɔmmɔ nye container bi ma me ɛwɔ ɛyi tɛɛk hɔ na ɛgya hɔ na ɛna ɔse wonni sika. Nti wogyae bɛtenaa fie? Mengyae bɛtenaa fie. Nti me ara na meyɛ kakra kakra too su kakra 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 mekɔpɛɛ kiosk bi wɔ Boadi hɔ na Boadi na me ha ɔhɔ nom na mekɔɔɛ ɛkɔ kɔgye kiosk no. Bisa sɛ sɛ ne thousand. Sɛ mekɔ mepem adeɛ eti metwe me nneɛma adwuma no adwuma no maame no deɛ sɛ yɛ work and pay ɔno bi ka yɛ work and pay deɛ ne tɛm bi a otumi firi mu because oyɛ a wotwe wo nneɛma kɔgu mu twe me kɔgu mu na na mepam. Okay deɛ nti na na wonsi wo kunu nneɛma? Mepatwɔ dɛ mesi. Mesi paa susu no sɛ bi ɔbɛma wo sika mpo sɛ bi ɛfa to samina anaa ɔmo daabi ɔnyɛ mea me wo me bɛ wo se mea kasa me bɔ me ho mmɔden mehu sɛ ɔbɛwo nyɛ fena kɔto samina baako eyi baako mea metɔ bi ɛyi ɛyi blue land bɔs baako samina no ne biribiara gu hɔ egu hɔ okay Eti ne nneɛma no deɛ na wosi ba na ɔntɔ samina ne ɛho nneɛma nti na. Oh deɛ bɛyɛ mi saa asi mi si eduru mɛ bi no fact na kwaseɛbo no dɔɔso dodo. Okay na ma wogya yɛ. Ɛna mi si sɛ wantɔ samina a mi nsi ne nneɛma no. Okay I see na na wotwitwi like adwaeɛ ne ho nneɛma. Oh mi na na mi yɛ. Yɛ wɔ adeɛ ka. Mi na na mi yɛ. Okay. Akwari sɛ ɔka ɔka ne se. Mitwi bi. Oh akwa na ɔka ne. Ɛtɔ bi a na otwi bi boa. Ɛtɔ bi otwi bi. Akwa na ɔka ne ɔka ne se. Otwi saa na ɔyɛ ana wɔ wɔn. Ɔdɛ ɔdɛ ɔdɛ. Ɔboa sɛ bi wa na mi yɛ aduane. Ɔhwɛ hwan aduane yɛ yɛ aduane. Me sɛ mɛ tena faako paa sɛ mɛ. Hwan weekends weekends yɛ hwɛ yɛ di mi di mi dwa nya weekends na mi aba ne yɛ nua hyɛ fridge weekends asa so mo si ebe nua bi ama ebi a Sundays bi efiri mefiri asɔre aba. Ne aduane kɔ na ma yɛ aduane. Na mi bo na mo adwa yɛ no. Sɛ yɛ mo nkoa twɛtwɛ pɔɔ bi na sɛ dɛn na wo kunu etumi kɔtwi adwaeɛ adɛn wo yare? Oh mpakyɛ daabi. Na wo ya meka sɛ wo yare like daabi me nyare wo yare anaa daabi me nyare sɛ ɛtɔ da bi wɔ hɔ anoa bi kɛ nipa de wɔ fie ɛtɔ da bi a ebi a wotumi yɛ sɛ obi a ɔso bɛsiesie ofie ebi bi hɔ ɔ ɛna bɛn na ɛkɔtwitwi adwaeɛ wɔ abɛ adwaeɛ ketewa bi mu nko a oh metwitwi metwitwi na ɔkɔ ayɛ maburo metwitwi na sɛ me na meyɛ me meka sɛ me ɛnwa meka manka kyerɛ sɛ meyɛ meyɛ cleaner ɛhɛn metwitwi Nti sɛ bia ebia meyɛ adeɛ mm-hmm. ne sɛ bia wofi sɛ sɛ meyɛ adwuma mente faako nti meyɛ ade sɛ bia bia dako bi bia me bia metwitwi edwa yɛ a yɛ mmienu nko a mm. sɛ mfimfini sɛ bia mfonsuo bi ani saa nti ɛyɛ mmoa ɛyɛ saa saa ɛna ebi kɔ afɔ nyɛ sɛ bia meka ah bɛsi nneɛma pɛn ɔboa ɔnyɛ bi da since yɛ ware nyankopɔn anim ɔnyɛ bi da wɔn nsi wo deɛ sɛ wɔn nsi wo nneɛma deɛ ani etu ebi na no wɔsɛ wɔn nsi wo deɛ si de kosi deɛ. Wọ́n sɛ meka sɛ wọ́n sɛ asɛm ase yɛ futuro fura nti mi hu ma sɛ nneɛma no mi si sɛ wọ́n sɛ sɛ mi si mi nneɛma wɔ fie sɛ mi si mi nneɛma wɔ fie mi si mi nneɛma na sɛ bi a wọ́n sɛ ha yɛ pete mi yɛn ka nsɛm pii mi mɛ sɛ panties wrapɛ. Oh. Nipa do mesi mesi pɛn. Ya wo hu yɛ. Yes. Mesi. Me ne me na kata na. Ah, obi ke nsuo de ɔkɔ me hu yɛ. Mhm. Na me panties na ɔsi a me hu. Mesi ah. ɔno na me si a na yɛ si hɔ. Wo si hɔ no sɛ yɛ ayɛ yɛ sɛ continue. So ano ɛdɛ do. Ano. Hwɛ ɛnyɛ no do mɛmi hɛ tie ɛna kasa papa. Ɛntɛmɛ ntɛmɛ aka kyerɛ wo sɛ. Deɛ asɛm a meka no ho. Nyame okay sɛ me kwadwo tie mhm. me kwadwo me di ntura hwɛ gina me dɔ no maame nkyɛn baabi a me de wie de dɔ fi me mu prɛko pɛ kyerɛ me saa asɛm hɛ adwuma a meyɛ no mefrɛ mka kyerɛ sɛ maame mhm. adwuma a meyɛ ehu sɛ meba me sika bɛ fie mhm. me sika no ɛnyɛ me dea okay ebi yɛ bank loan ɛna ebi yɛ credit nata me nipa bebree yɛ adwuma. ɛyi wokɔ gyi economy man bi yɛfrɛ no Dr Sam. Okay. Yɛ adwuma. Okay. Wokɔ tech me wo man bi Mr Johnson ne ɔmo yɛ adwuma na me wɔ nkorɔfoɔ. Ebi kura tumi sika brɛ me sɛ kojú fafa nneɛma ma yɛ. Week ɛɛ week no duru a na profit ne yɛ dɛ ne akye. Okay. Nti me sika no bɛ fie. Nti sika no wɔn a bɛfa nneɛma no wɔn sɛ ebi bɛfa nneɛma nwumire maso maso fɔ maa no. Nti wɔn de wɔn sika no ba late. Okay. Eti me twɛ late me gye sika no a na me de na me de aba. Okay. Me nso me ka kyerɛ nti me sɛ ma me de me yɛ ato hɔ no ɛna yɛ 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 deɛ. Yɛka nyɛ yɛ dea. Ɛna meyɛ saa. Nti mba a, nokorɛ mehu sɛ meyɛ me nso me nipa bi o, me werɛ fi ade ntɛm, meyare werɛ firi. Nti memfa m'adeɛ nsie fee. Wei mede wei mede to ha se da biara mede to hanom sei. Ɛnɛ mede bɛto apia no ara. Wo werɛ bɛfi. Nti meba biara yɛwɔ dining table na me ba de asi dining table no so na mekɔ. Meba mehu sign sɛ sika no me balance a na ɛnso. I see. Because me a me me a mefiri kurom ɛmo adwene yɛ sɛ mede sika no ba no menim deɛ wɔ mu o. Mɛnyɛ w'adwene saa. Because me ba meyɛ no ten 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 meyɛ no hundred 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 sɛ nti menim sɛ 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 nti mɛnyɛ sɛ bia mehu na nso but menka nti dɛ bi mekɔ nsuo ɛnam so na menni me coins. Nsuo deɛ sɛ wokɔ wode so adeɛ akɔ apampa bi aba. Me na me menni menni me coins nti mede coins gu mede coins gu box mu bɛgu mu sɛ baako na bi ni nti mede box coins gu box mu saa bi abɛyɛ 2 months mɛkɔ bi ahwɛ ni. Ah, nti wobɛkɔ na hwɛ na kyerɛ sɛ obi afa ɛna nyɛ wo ba no nso na ɔwɔ na ɔsa akora obi na obi usa nti na menka na da koro mea me kɔ sɛ nso me ba na baage no na esi hɔ na sɛ me sisi no nsi saa na mfrɛ bisa sɛ ah bi so de nsa ka me baage na ɔsɛ oyi wɔn asiri de mu. Na mese, ah, na sɛ me nua ɛwɔ ɛwɔ ha, mekɔ sɛ nso hɔ yi, adi nti a wɔnka nkyerɛ me sɛ woyi w'ase wɔ mu, na woyi abere a menni hɔ. Na ɛde na ɛkyerɛ sɛ woyi w'ase di. Ɛnu wei na sɛ meka yɛ no ma me ne deɛ apia bɛgyina abɔnten hɔ. Gyegyegyegyegyegye hɔ na afei me mesɔ no nyinaa aba. Sɛ ka wɔn pɛ bɛnya abotire tie me asɛm koraa sɛ bi a sei mpo na meka no, nobody is ready to listen to me. Ne nyinaa ne sɛ, gɛɛ no, gɛɛ no, ɔsɛ ma eti sɛ wɔn nti wobɛtumi wobɛtumi ata aka no kora sɛ nti sɛ wobɛtumi efiri adwuma bɛde ɛde baag abɛsi hɔ nom na wokunu wokunu de sɛ abɛfa ba abɛyi biribi afiri baag no mu wontumi mbisa kora sɛ wommisa no wommisa no eti meka asɛm bi wɔn ka sɛ nobody is ready to listen to me. Ebi a na wakyerɛ ne kɔm. Da me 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 sɛ me me nkɔ yɛyɛ adwuma bi kɛse hyɛ fridge ne mu ɔkɔ adwuma bi a nɔkora na ma no twelve ebi a 15 6 12 na mede ama no ten na mede ama no. Hey! Ɔkɔ adwuma. Na dɛ ɔyɛ sukuu ni. Maame me dɔ nyame me ntwa ntoro me se ama ba me ka no kɔs me ntwa ntoro because me sɛ me twa ntoro a edi m'anim me me ka ɔno nso twa ntoro a edi n'anim. Etu sika mpɛ dodoɔ sɛ. Maame ba ma maame maame ɛnde eti ɛyɛ saa no gyina mankasa na mfa mbag na mekɔe na wiase nyame no me sɔ bɛ kyɛ ɔma sɛ wɛn a mebɛbɔ ɔka no. Okay. Mekura me meto obi de bi sɛ sɛ metra me ohun me mpana bi da. Ɛka na ɔbɛbɔ yi na wode tu kwan no. Twa ne mfiri na kyerɛ me sɛ meto no me ɔka no because na sika no wɔ me nsam. Paa na sɛ dɔn ɛka no ɛka no bae. Obi wia sika no. Sɛ sika no sɛ sika no ɛdɔɔso nti ɛkɔ nketenkete nti wonhu. Wɔn sɛ business a woyɛ sika no ɛdɔɔso nsam eti wɔn nso bɛsɛ afɔ balance ɛmbalance. Kɔ ɛkɔ kakra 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 saa nti wohu nti one Monday bi no afei balance sika ɛmbalance me balance ɛmbalance afei na debtors no obi ɛkɔɔlɛ me mehwɛ sika egu hɔ na mehwɛ ne megu store mu hɔ no ma ɛnti mbalance na me nso ɛyɛ saa na obi ani abere to bɛkye watum nti ɔsɛ wasiki so kakra ma akoma no ba fam na afei watumi aba ne ho abɛka abɛkasa maa medwane kɔhyɛ Cote d'Ivoire almost 2 years meda abɔnten meda car station medidi nyɛ Ti me brɛ me sɔfa me wiase me wiase sɛ de me werɛ fi me wiase da ɛne deɛ kɔto me Cote d'Ivoire abɔnten so wonte wɔn kasa adeɛ bɔ no sɛ mekɔ sukuu kɛkam nti na mete ɛnyini kakraa bi ɛne ɛsi mu kakraa maa me nti madamfo bi na yɛ na ɔtwe me de me baa Ghana bi mebɛduru kɔ mafa ho ankyɛ me o mea mebɛduru na mepa na woyɛ adeɛ na ɔde me kɔɔ second chance hɔ mefiri mu pɛ Ada wode yadeɛ na ɛbaeɛ? Bamia, sɛ wonna yie, w'ani deɛ mu nyɛ, woda abɔnten, w'ani deɛ mu nyɛ, nyɛ sɛ mɛtɔn mpaboa, mpaboa mi sɛ mpaboa mi sɛ mɛtɔn no, mente mo kasa nti mede mpaboa ne wura ma sefa kora menhyɛ nim sefa no mu yie, nti wotɔn no mabɔ ka, wotɔn mabɔ ka. Sɛ wobaeɛ no wode yareɛ. Mede yareɛ baeɛ, me yare yɛ ankasa. Nti na woka sɛ deɛ maa ɛdɔ no ne dɔ no tete wɔ ne so no, ɛna mekyekye mu ba no, ɛna mekyekye mu ba no, nti mebɛduru Ghana no, na ɛyɛ den ma me. Nti mfe second chance ɔbaeɛ no me bɛ tena fie me so me ni sɛ wei no ɔno ɔnyɛ supportive. But second chance ɔdeɛ so ɔhwɛ o. Ɔhɔ na ma ma nkyɛ ɛhɔ me di bɛyɛ 3 days pɛ na me baeɛ. But ɔno ana ɛde ɔkɔɔ yɛ. Ɔno na me a me tua bills nyinaa me tua me a me tua bills nyinaa. Ɛyi sɛ. Sɛ me ba me de sika kakra baeɛ na me de sika kakra na me tua bills nyinaa. Ɛna me ti me dɔ bɛyɛ na me san baeɛ fie. Nti mebaa fie, mebaa fie no, na mentumi mpie, kɔsɛ sɛ mesi ayɛ ma mehu me awerɛho. Obi obehu bia na osu. Obi obehu bia na osu. Ɛnso metra na ɛntra. Mampie abɔnten akɔkɔ bi kɔnya akwadaa no. Mm. Na sɛ ɔsɛ mesɛ pie abɔnten. Kɔyɛ adwuma. Kɔyɛ adwuma. Nti mepie abɔnten afei na akɔfo sɛ mesɛ maame mewɔ sika kakra bi da ayi commercial bank. Ɛna meyɛ so mekɔ sika no mekɔ ɔmo sɛ nyɛ mea. Masan ɔmo sɛ nyɛ mea. Oh. Matɔn print ɔmo sɛ nyɛ me tu Nyankopɔn kyɛ maame aka me mentwa meka me papa ɔhyɛ ɔhyɛ adaka mu. Ada yadeɛ no ma wo biribiara. Me biribiara sesa kyɛ me mogya kora nyɛ adwuma. Me se mea mehyɛ da twetwe me bɛma hwɛ me ho nsuo na me ho nsuo ayɛ sɛ nsuo twotwotwotwotwo. Yes. Sɛ asɛ sɛ sɛ ne sɛ me nipa mi ho sɛ nipa dua no nkɔ yie. Ti mi maame hyɛ wɔn ne kura sɛ no ɔsɔ nkɔhwɛ mi kidney nkɔhwɛ mi ti hyɛ de mi kɔ especially kɔhwɛ mi kidney kɔhwɛ mi liver kɔhwɛ mi biribiara because na mi si wohu mi sɛ mi na mi nyɛ nipa. Ampa ɛno deɛ ɔka wɔsi wɔn abɔ funu. Mi nyɛ nipa ɔbɔ funu nyame na gye mi that time ni mu. Me nso mɛtumi aka nokorɛ plain sɛ girl no ɔnim me ka no ho bi. Wɔnim wo. Ɔnim ho bi. Adɛ wɔn na ne Ɔfa sika bi me dɔ nyame ɛka me papa ɔhyɛ dɔm so ɔsɛ ɔka me boa ɔsɛ me boa me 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 kura mi sɛ mɛka kyɛ me papa ɔhyɛ fam sɛ girl ɔnim me ka no bi. Maame wo nim ho. Ɔnim ho bi ɔpa mɛ bɔ dua gu no so. Mɛ ni bere a mɛ mpɛ si deɛ. Ɔbɛ bɔ mɛ sɛ mɛ bɛ bɔ dua gu no so mɛ ni abiri ɔba mɛ we are going to play we are not going to play o we are serious we are really serious. Mɛ ni abiri yɛ mɛ adwuma mɛ twitwi twitwi. Mɛ sɛ mi ka no ɔnim ho bi. Ɔka kyerɛ sɛ onim ka no ho bi. Mepakyɛ me ne ho bi. Mate. Yɛbɛbɔ dua. Daabi. Yɛbɛbɔ ma mebɛto ne to mebɛto ne to onim ho bi. Mebɛkyerɛ wo de dɔ so onim ho bi. Ebi nso a baabi ayɛ adwuma nyɛ wɔn nkora na ɛyɛ. Dɛbɛ. Ebi akora ne baako pɛ. Wohunu. Ne baako pɛ. Nipa baako pɛ na ɔno nso ɛka ho. Bisɛ me me obi a bɛgye me na menim wɔn dada. Me me te fie. Me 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 wɛka nam ne adwuma no. Sɛ me me te fie one week me ma bɛfa me nneɛma. Eti me me obi me ba me fa se me pa yɛ sorry o. Wo wo fa kosua 5. We fa kosua 10. We fa kosua 3. Ti ma ma me nim sɛ wei. Wo nim obi yes. Ɛna me sɛ kɔfa ne ma ɛna no ɔmo de ne ma brɛ me so no. Ɔde ma no brɛ ɔbɛfrɛ me. Deɛ onipa ɔde ne ma brɛ ɔbɛfrɛ me. Ike me ne ma brɛ o. Ɛyɛ sɛn 50. Oh, wɔn na wo nim ne nyinaa. Eti ma ma me ɛnde na tena ase. Me pɛ sɛ me hu sɛ wo bɛ ɛnde me Ɛka no na ɛyɛ sɛ. Ɛna mekyerɛ wo, ɛka bɛdɔɔso ma ehu ano. Ebi 80, ebi 100, ebi 200, ebi 40, ɛdɔɔso. That like 40, 40,000, 8,000, 8,000, 8,000, 4,000. 4,000. Ɛhɛn. Enti ɛyɛ asɛm nti mebaeɛ no. Enti me maame na ɔka kyerɛ me sɛ, me na mama fa me ho nsie, menkɔ street. Yɛkye me a, yɛhu kwan bɛfa so asogye si ɔka soma no nso ansi mea me wɛka no yɛ adwuma na ɛkura so mobɛkyee me yɛbɛkyee me yɛde me kɔtuu mu ɛwɔ some roundabout meda mu fude meyɛ koko kura sɛ mɛmɛ ka menim sɛ nka ɔyere wokunu da sɛ kaka ɔba no para ka kokura ma sɛ kura de abere okunu ɔba empty hand mma mbisa sɛ ah sɛ sɛ wokunu kɔfa bani ɔsɛ maa meni bio meni ka prɛ kura meba ho me ma me gyina so kɔ ka wɔ nyinaa maa me yɛwie sa de me kɔ hospital Sa kɔhwɛ me biribia mese meda ɔmo ma ɔmo bed no so ɛwɔ mid ɛɛ eh, mid lab girl na ɔrehwɛ me no na wafɛ ne colleague baako sɛ ɔmmra ɔsɛ ah man yi de me hu wɔ computer no so no biribia nkyɛ sɛ ɔsɛ ɔyɛ nipa ba me di biribiara yɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ nso wɔn sɛ nipa na ɔda hɔ no. Ma wo deɛ nti a me nane sɔre nsuo akyɛ mbɛsɛ mehu deɛ nti a mese gɛwe no na koma firi me mu koraa ne sa no mehyɛ ɔsa no. Nti ya no abɔ no yes na nsɛm no dɔɔso ne sa no wie. Ɛna mesan baa fie nti mebaa fie no madamfo bi me ne meyɛ adwuma wɔ kɔnsa nti me adamfo yɛ adwuma wɔ kɔnsa akra nti hɔ na da kɔfrɛ me na mese na ɔse ɔwɔ tech junction memmra tech junction mekɔ nti mekɔ mekɔ mekaa sɛ madamfo sɔfo sɛ memmra tech junction mekɔ ma me 400 cedis nti wo na ɔsui Kwadwo paa wo ni. Na sɛ mia na mmerɛ dane. Na ɔma me 400 cedis. Na me gye. Ti me ba na ka kyerɛ sɛ Grace. Madam frɛfrɛ ma me 400 cedis o. Ɔsɛ me gye sika ni o. Sika me ka sɛ yɛde kɔdi dwa. Ɛnso yɛ. Ti mɛ ne sɛ me de sika no bɛ start akɔ toto kotua kosua empty crate no. Empty crate no. Empty crate. Yes, me kyinkyini. Me kyinkyini. Me kɔ zongo zongo na me totɔ. Kakrakra saa mede ba a, ɛno wɔtɔ a kakra wom na yɛdidi. Na ɔsɛ wo mpo koraa ma me 70 cedis koraa wayɛ o ma me 70 cedis na me na meka ho. Ɔma ɔma 70 cedis ɔbaa yi ɔbaa yi ɛma sɛn ɛka wo 400 ɛka 400 no ho na me start adwuma. Nti me kora mekɔ firifiri ba yerɛ koraa wɔ woman bi hɔ wɔ ɛyi ɛyi fɛn sɛn Nzongo, mefiri a mede aba fie, mefiri a mede aba fie, mefiri a mede aba fie. Hwɛ, ɛnyɛ wɔn no mmom na ɛkɔ firifiri aduane aduru baabi a ɔkɔ a, dabi wɔn ɛ ɛ ɛ Grace. Ɛnyɛ wɔn na wɔfiri firi aduane. Meka bi, mede ɔfiri bi, ɛsɛ kɔbi na nti ɔfiri bi. Na me nso firi bi, mekɔ firi bɔ bayerɛ de ba, ne adi fɛ de ba. Ti wɔn Sunday bi, ɛna ɔkra me so, na meda hall hɔ, meda fam hɔ saa, ɛna ɔfrɛ me so, ɔkra me so, mu ɔkɔ asɔre. Na ɔse oh saa ɛnɛ deɛ menni sika o nti deɛ moyɛ a montimi a monni sika a monnyae Nyame adom a next week na mede ma mokɔ ɛnɛ sika biaa nni me hɔ meka bɛbɔ wo bu afu ɔtwe gate ɔka hwim ban bɛsɛbɛsɛbɛsɛbɛsɛ nkɔ na wasɔ ne bansa na ɔmɔkɔ nti meda hɔ ara na bi bɔɔ me sɛ ah menkɔhwɛ wallet no mu mekɔ bi ɔretumi hwɛ na gɛrɛ yɛ 160 wallet na wei 160 wallet na wɔ 100 series wa wa mɔ mo bi ankɔ ma fone fone deɛ nyɛ adwuma no fone na me yɛde didi no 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 fone na madam de kyɛɛ me no ɛde didi di Fone ni na ɔma 76 4 million o ɛna na meka yi na wode kɔfa akɔ na ma te hwɛ sɛ bɛma kakaka sɛ me kyerɛ sɛ me dwa tie fam yɛ papa ne ma hwɛ sɛ bɛma kakaka kyɛ me na me family man wobɛtwa wotɔ wotɔ light akora bɛkɔ sukuu na wodwa tie fɔ wodwa tie 5 million ɛmi ama me kyerɛ sɛ sika yes yes spend wɔ sika ni mu nti sika no ɛnyɛ sika ɛho dwo ɛso sɛ me tie fɔ ɛna no maa tie me pàtó tie tie maa tie maa tie tie maa tie me me tuo no ɛnyɛ wrong sɛ me ni ko akɔ asɔ kɛse tu na fa kɔ asɔre. Ɛnyɛ wrong but there's time for everything. Some you need the normal time because they kura me 4 million ni kura me. Nti wo di mu 106 kɔ week bi adi 106 kɔ asɔre bi di 106 wɔn ama sika ne nsa yi. Nti yɛn fɛ sika ni di ɛnɛ deɛ sika me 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 kɔ di dwaba kɛ sika 4 million 4 million ɛna ɛna nyame dɔ Monday me di kɔ kura kɔ so crate no na watam sika de akɔ asɔre de ana me nfa nkɔ. Dabi wo yɛ ama ma gye di sɛ na ɔka sɛ wo nsa akyi yɛ den ne bia na nsa akyi yɛ den. Ah na ma debi ah ne na deɛ ehu sɛ deɛ deɛ he. Ok me ba me ba ma apete o waba ma ba fɔlɔ no me nsa akyi ɛmere me de tu na ma gye fa kɔ adeɛ kyɛ bi yɛ ɔbɛda kɔ. Ɔmo de ne nyinaa kɔ asɔre akɔ ɛdɛ. 100. Ebi ɔba sika na ɛwɔ wɔ ne so nti wo deɛ 20 no menya ma. Ɛnso ma ɔkɔtɔtɔ kɛtɛ nso me ba yɛ nti o me me kɔ ba yɛ no me kɔ me kɔ fa kete na me kɔ teacher kɔtɔ ba yɛ no ɛnfa so wɔ sɛ me da me da kɔ di dwa ebi so yɛ bɛ die no eti sɛ fam na me sa ne kɔ biem. Na wɔafa ade kɔ aso deɛ na deɛ na mma de bɛkɔ ne yɛ yɛsɛ deɛ bɛdidi akwan bɛkɔ sukuu everyday bia ɛbɛfiri saa fɔre ne mu. Nti ɛno na ɛma wo dɔ te ne dɔ tete wɔ. Dabi sɛ meba wo ti o sɛ wonim ti o sɛ situation mi kɔɔ mu hwɛ deɛ mekɔ fesi o mekɔ fesi wɔ Cote d'Ivoire hɔ it's caring because wɔsɛ sɛ de wɔ bi ɛkyɛ sɛ wɔsɛ wɔsɛ ɛtoa so no. Ebia na ɛyɛ atete na na ɔde tete no. Dabi atete maa sɛ ɛwɔ ha wa wokɔ yɛ nyinaa yɛ atete meba me tete kwan bɛn so. Me ba ma ba me kwan me me kɔ mɛtu kwan ba me ba me fɛkɛ me to so me ba me me nya me police case yɛ yɛ kyi me tu mi me ma me bisa o so woni mu abia obi yɛ bisa o he even me da me free prison pii da me free sex pii da de na no me ma osika ma de kɔ yɛ adwuma me so o sa ebisa me sika. Ɛnyɛ nokorɛ mepatwɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ mepatwɛ ɛnyɛ nokorɛ mepie firi abɔnten hwɛ mepie firi abɔnten mepie firi abɔnten hɔ me mepie firi ɛ mepie firi ɛfɛ sɛ ɛ ɛ sɔrɔ about police station meka me papa ɔhyɛ fam twɛ mo na mi sɛ mekɔ no a jollof rice mi edi ofie mi do nyame sɛ ɔka mi twa to a. Wonyi ne hwɛ ɛ ɛ nkora bi wɔ hɔ a wɔho ɛɛm yɛn kum wɔn nom wonyi ne sɛ ɛɛ ntaafoɔ yi a woboro no maa ne sɛ yɛ ho asotwe na na ɛ wunya no. Ma this issue happen first wei ebesi sɛ mi mu wa no hɛ tie maa mi ka sɔ kyɛ wuni ɔba deɛ ɔka sɛ mi mi gyi ne sika yi. O deɛ meyɛ ɛnyɛ no because mi deɛ mi kasa no no. Ɛnyɛ no ho asotwe. Deɛ sɛ o na sɛ deɛ esi deda. Deɛ di nka yɛ a wɔde tiri wɔn nsa bɔɔ no no ɛno no ana na ataa bɔ no. O ne o ne deɛ na mi mi sa no kora deɛ. Ti deɛ di nka a wɔbɔ na yes bɔ no de fɛ yɛ. Yes. Efiri ɔwɔ amɔ ne bi. Dɛbi mi kɔ ni. Wọ́n sɛ nyinsɛn mako mako 11. Ɔɔ maa deɛ ɔkè ni ma wa wa ɔba abesi a wɔn nyinsɛn lɛbi kabe nipa bi. 11 dabi ɛsɛ yɛ ɔnyɛ so wɔ yi. Sɛ ɔ sɛ ɔno ti o o sɛ ti mímí mímí nyame pɛngu. Me me nya bi da me nim me nim adeɛ sɛ issue oko oko so so kyɛ me me ma da kora me bi o ma me frɛ me na sɛ ma me kanya mɔta so me nya bi kora da ba me dem yɛ sɛ me ho ba me fa me ho no kora deɛ baako pɛ ah eh that ɛnum kora deɛ ma ma yɛ ahodeɛ ba wo fa mu deɛ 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 wotu gu no kora deɛ ma me ka to sɛ me sɛ me mpɛ ba ne bi eti me pɛ bi wontumi ntu saa o ah na sɛ ma sɛ ma yɛ wo wo bɛtuo no na bi aso obi a ɛsɛ deɛ ɛba ɛne oh na sɛ deɛ ɛba ɛna yɛ kora wante yɛ bɛ pa bi yɛ kora yɛ pɛ ɛba first one yɛ brɛ. Saa wei ɔyɛ yɛ ba first one yɛ brɛ papapapa ɛma ɛma ne maame kura ɛma ɛma eduro eduro mi kura wɔn si ɛmi mpɔ mi ni wɔn si sɛ ɛyi ne nyi sara sɛyi wɔn si nkɔtɔ wɔn si nkɔtɔ ɛyi ɛ saidi sɛ geisha ɛna aba eti sɛ ɛsɛ sɛ tiwe sɛ ɔboa ne ɛsɛ sɛ ne yɛ brɛ paa yɛ brɛ paa sɛ nyɛ saa ba mi. Sɛ mi ka sɛ ɛnura ɛnyɛ first one na mi sɛ nyinsɛn nti na mi ho na mi yɛ mi mmerɛ. Na me se mekɔtɔ ɛyɛ ultimate sɛ wɔmfa nsrasra me nti wɔmfa nsrasra nti wɔmfa nsrasra me honam no asɛ wɔmfa miamia me because sɛ me honam yɛ me mmerɛ oh. Nti hɔ na ɛde mogya no ɛbaeɛ nti ɛnu akyi no ɛma ka sɛ ɔsɛ wɔn na ade srasra yɛ mpakyɛ daabi bɛrima na ɛde sra wɔ fiti ase ne yɛ ware yɛ no mu no mm. Ɛno nti. Okay. Ɛno nti ɛsɛe yɛ akyiri no. Aha ɛna mesi mehwɛ ade. Mehwɛ sɛ bi a month no so a ebi bɛsɛ ebi bɛtumi asan aba. Amɛsɛ mɛtumi atumi asan anye me. Mesan nye mo yi. Ɛna wɔn si daabi ɔbaa onyima 40 days ansa na ɛɛ awɔde ano atumi ayɛ dɛn akata. Nti ankata saa no a 40 days no bɛtumi asan ase na ɛsɛeɛ. Ba ebi baa bi mu no ansɛe. Bi baa bi mu deɛ me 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 ma emu 40 days ne baa yi emu twee ansɛe ɛne ne akwadaa na ɛwoo no no. Na obi a na ɔtutu guo no na ɔtumi nyinyin by heart saa. Beginning na yɛ beginning ne deɛ saa na ɛyɛ no. Ti maa yɛ kyɛ akyire na na ɔso ɔmpɛ ba no na na ɔyɛ saa deɛ no. Da na wunim sɛ otu gu. Ah sɛ ɔyɛ awɛ. Ɔno na wunim sɛ ɛbaa otu. Ah onim ah ɔyɛ awɛ. Eti ɛyɛ mutual understanding yɛn nyɛ ti yɛn ho ase. Oh, ɛna ɛhɛn ɛhɛn yes. Sɛ bi wɔ obi wɔ bɛtu no bi wɔ ne werɛ tumi fi no egum ebi gum ansa na wɔtu. Na wɔde anyem. Ɛhɛn na wɔde anyem. Ɛna ɛna ti deɛ ɔka mi mi deɛ ɛsɛ mi si mi nyi nyi sɛ nokorɛ ne sɛ mi mi maame ankasa no ɔkosu kyerɛ maame na ma na ma sɛ ti maame ɛkosu sɛ ɔkosu so kyerɛ maame sɛ mi mi nsuo bi fa na mi ka sɛ ebi kura nsi da. O na kyerɛ sɛ waka pɛn. Waka pɛn ɛna ma ɛna mi ka kyerɛ sɛ dɔ paa ɔnkɔ hospital baabi ya ɛnɛ yɛ ɔte yɛ dɔ paa mo de mo nfa ne nkɔ. Obi a wɔka ne sɛ ɔboa. Ah, na sɛ sɛ ɔne me tena ase paa kasa na ɔboa. Monni nkɔmmɔ. Yɛnni nkɔmmɔ. Ɛne deɛ wɔka. Sɛ ma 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 kɛ nkɔmmɔ deɛ sɛ wɔka da. Nkɔmmɔ. Ma tie. Because pato o. Sɛ ɔbɛ mɛ ɛɛ mama ɛɛ yɛ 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 me me wo akɔlaa no. Me nyim yɛ me wo yɛ no. Me before before ha me nyim akɔlaa no. A ekotwa me eko yɛ me CS no. Before sɛ enya nyim CS ha enya nyim CS no sorry. Enya nyim CS no. Me ɛɛ me nya 4 months. Ɔso ɔne me nda bio. Ɛna mese ade nti na ɔne me because wokɔ hospital a yɛse ɛno ɛno ɔse ɔne me nda da mese deɛ nti a because wokɔ kɔ antenatal yɛka berɛ yi ne ma nda saa ɔnte sɛ mede mede kɔ nye mu yi mede kɔ woyɛ mese me metumi yere no metumi fɔɔso no ɔse da ɔse da ɔno nso ɔnka de kɔdi nti a sɛ ɔno wɔkɔ ɔteɛ abɔnten sɛ bi a sɛ a sɛ ɔbi akɔ no yere kɔda ebi ɛbɛsɛe ɛso nti saa mesu me ho ɔden nye yareɛ biara bi ɛso ni me ho sɛ wo yɛfuru no taa sɛesɛe nti ebia no wɔsuro sɛ wɔne wo da ɛbɛsɛe. Ɛna mese yɛkɔ sɛ ɔkɔ hospital yɛhwɛ o ne akyerɛ wo sɛ bi a yɛse anaa yɛse nti sɛ bi a biribi wɔ hɔ a na nkɔ yie a yɛbɛka akyerɛ wo. Ɛso aberanteɛ ne me anda da ɔnte sɛ nti mekɔ wo no na me ho sua mekɔ wo no nye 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 sɛ ɛnyɛ yare o na me ho ne sua na wo ho sua me ho sua ɛna ma yɛyɛ operation ɛna yɛ ma yɛ operation ɛno ne mo bɛyɛ a wɔwɔ ha yi saa. Na wonnye no sɛ ebia anka ɔne wo daeɛ saa nso a ebia anka korakora anka ɛbɛsɛe. Ɛna mpakyɛ Ka o, munya asɛ mese. wafu yafunu mmerɛ biribi a na asɛe. Ɛna mese yɛkɔɔ hospital no yɛkyerɛ wo sɛ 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 wokɔ hospital yɛhwɛ wo. Okay. Yɛhwɛ Nti wo yɛka nti kyerɛ wo sɛ wotumi ne wo kunu da Saa, ɛ ɛnsɛe. ɛnsɛe. Wɔ yɛka kyerɛ wo. Saa, maame bɛka kyerɛ me ɔse Me da. deɛ mesuro. Wọ́n sɛ wọ́n sɛ mɛma wọ́n sɛ wọ́n sɛ wọ́n sɛ bɛma normally o ɔde bi mi da mi da but na nye continuously. Ɔne ma da ɔne ma da koraa. Ɛna bɛma bɛma bi ɔnwo de o de sɛ o bɛma bi ɔnwo de bia no sɛ ɔyɛ nye fɛ sɛ ɔwosoro sɛ yɛ especially yɛ funu sɛ enyini ya du bɛyɛ around bɛyɛ 6 months or 7 months na wosoro. Wɔn yɛ wɔn na osoro nye wɔn nyinaa. But ɛno deɛ but ɛno. Ne first time. But ɛno deɛ ɛna First time ehu kɔ ɔna esuro. ɛna ɛna ehu wɔm ɛhɛn but ɛno deɛ deɛ ɛnyɛ issue. But before wei ne bɛba no na mo de nka nyinsɛn bi ama na sɛ. Baakyɛ wan ɛsɛ yɛ ehu bɛbɛ mu because bó sɛ ade baako kɔ ɛmɛ yɛ hu kora sɛ yɛ kɔ asɔre mmerɛ bi o ɛna na ɔka sɛ akɔ ne ehurihuri ne yam na ɔmo to nwom ɛna ɛhɛn to ka sɛ ne mu hyɛ mi sɛ nti nye bi nsa bɛ sɛ ebi mu yɛ ana Dabi dabi. Aha eti mɛ ne mu hyɛ mi. Ɔboa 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 ɔboa. Anasɛ wo nyima yɛ ana akora ne woso yɛ. Ɛsɛ maa kasa maa kasa akyerɛ ne mu deɛ. Ɔsɛ akɔ na ɔso. Ɔsɛ akɔ na ɛwoso. Ɛsɛ sɛ communication nyɛ yi nti no. Wuntumi ni no Na ɛnyɛ. obi a mo bɛ mo ware foforɔ wotumi da hɔ ma bɛrima massage wo na no nana ka kyerɛ me sɛ me mmɔbɔ no me ma yɛ sɛ na meyɛ sɛ meyɛ baako mmienu mmiɛnsa me sɛ kakye ma berɛ o manyɛ deɛ aka paa afei na mɛbobɔ ɔsɛ ɔbɛnya ka mbobɔ no saa ma nda nam so wanya ma yɛ sɛ na medeɛ mebɔ mmiɛnsa ma da na wo wɔtumi twitwiw ne ade na kyerɛ sɛ na wɔdeɛ no ɛyɛ ɛyɛ kama ɛbaa ne sɛn me problem no no ɛbaa ne sɛn. Ne nyinaa wɔ no hɔ because no me ɔbaa deɛ me no menyɛ obi a meyɛ kikikiki. Hwɛ, ɛno na ɔsɛ na meka. Meka sɛ man wɔn a wɔyɛ me me m'ani nya de menyɛ kikikiki no. Ankyɛ w'adwoa a woka wɔn asɛm akyerɛ wɔ bi obi nyi ni. Ɛm wei didi wei nanso na wɔnyɛ. Ɛno na sɛ meka. Otumi di m'atɛm sɛ m'anim sɛ apɔnkye. Ɔno n'ano wɔ ya ankasa otumi didi metumi ka kyerɛ sɛ wo wo na wama ma yɛ dɛ wama ma sua didi atɛm because no n'ano wɔ ya. Menim sɛ apɔnkye onim sɛ ɔdwan. Ma wi ɛsɛ hɛ. Dɔkɛ nyɛ nɔkorɛ. Dɔkɛ ɔde mu yia ɛnyɛ nɔkorɛ nti mi mi ngyɛ sɛ mi yi wia no ɛnyɛ nɔkorɛ ɛmu yia. Na ɔba ɔba ɔne tia ɔba ɔne tia ɔne da so ɔyɛ kwasi nim na ɔyɛ nim sɛ apɔnkye ɔde ɔsɛ di okyi no kɔ asɔre. Ba mi nkyɛn odi te ma awareɛ no ɛfrɔn mi. Because yɛ my brother fa yes mi mi ware yɛ no adwene a mi de ware adwene pa a mi de bɛ ware no mi mi hu mɛ ɛhu ni saa. Ɛna ahosuo aware so mo na efie no bɛɛden no wo bɛɛma no ho mo na bɛɛden ɛɛba wo so na ɛɛba so ɛɛba eyi no na ama wo home te te home te saa na wohu akora baako na bɛɛden ne ma mo home te sɛ akora baako life beginning afi ni ahyɛ abrabɔ na se. Wɔ wɔ so ɔbaa wo bɛ ware fo kura kura single room twɛtwɛ poɔ bi hɔ kura nyɛ fɛ. Oh why ɛyɛ sɛ single room ɔbaa mɛ mɛ sɛ mɛ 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 sɛ mɛ ware no mɛ sɛ mɛ ware mɛ bɔ ha mɛ ho. Me dan no, ɛyɛ dan papa na ɛde maa me. Na ɛsene room. Na me a me ne chamber hɔ. Na me de me kitchen hyɛ mu. Biribi ahyɛ mu. Because me mo sɛ family house. Ti me mpɛ sɛ wɔyɛ wobɛkɔ out. Ti biribi ahyɛ inside. Ma to mo nyinaa tiles. Yɛ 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 windows yɛ ɛyɛ roofers. Yɛ na ɛkɔ yɛ single room ankɔtɛm. Wo pa mɛma put ɔyɛ dan kɔ me da rent mɛma akɔhwɛ sisi asɛm sɛ yɛ single room a. Me a me yɛ ma deɛ ɛnyɛ single room si. But wo sɛ adeɛ family house. Ɛ family yɛ yɛ wɔ outside. Mhm. But wo sɛ afidu na bed no wo sɛ meka sɛ mɛmekɔ dwom kɔdi dwa ba me a mekɔtɔ aburo ɔboa ɔboa wokɔ dwom kɔdi dwa eh, dudu mpɛ dudu sɛ hwɛ Saturday ah na ɔka sɛ ɛmi na kɔ dwom kɔdi dwa ba hwɛ Saturday kura Saturday Saturday kura mɛ Saturday kura meyɛ busy ɛwɔ kurom meyɛ busy wɔ kurom ntumi ankɔdi dwa man Sunday morning tutu na ma sɔrɔ akɔdwe so dwom medo nyame akɔdwe so dwom Sɛ mantumi anyɛ market ɛwɔ ha Saturday na Saturday anɔpa Sunday mu kinkinkinkin na maduru gye so dwom. Ɛmo mi do nyame tɔ ne bag ɛna esi hɔ. Ampa. Ɛmo mi wo yɛ ɔtɔ mo bag bɛsi hɔ asa. Hwɛ ɛno nso hɛ me se me me sister bi na ɔtɔn provisions ofiri provisions ɛwɔ yɛ hɔ every two month bia no bag gye bi gu hɔ. Provisions. Yes. Na wo gyegye saa nneɛma nyinaa na wonye ayi samina ne ayi detergent nka wɔ de besi. Ɛna meka ɛna meka ɔn si nneɛma no nneɛma no sɛ obi gyina mesi o wɔn sɛ obi gyina mesi nneɛma no yɛn gu laundry box ne mu egu laundry basket ne mu eti Sunday bɛ Monday bi dɔn bɛkɔ mɛkɔ no na ata mi hyɛ no wɔn si mo si wɔyi wɔyi singlet wɔyi o boxer baako na wɔyi ɛɛ o vest baako na wɔsi eti ata mi hyɛ no enim na enim wɔn a wɔn kasa wɔn si o ba sɛn na wɔhyɛ ɔbowa nti. Ɛnti na ɔsɛ Me na mesiw nneɛma ma me ware ɔba ɔba warefoɔ de me na mesiw nneɛma me na mesi ma no me na mesiw nneɛma no ma no. Mekyɛ sɛ moasia kɔpem berɛ a wɔgyae sɛmina ne omotɔ no. Saa sɛ na asɛ na nneɛma ɛrekɔ so na asɛ na ɛnyɛ na basabasayɛ ba so no. Ɛnyɛ hwɛ akwadworɔ sɛ ɛyɛ akwadworɔ. Sɛ wansi akwadworɔ sɛ sɛn. Bɛsɛ how many years. Ne ba uniform ne ba uniform ne ba uniform kò si taa bɛ. Bisa sɛ ɔkɔ ne kò si taa. Ɔsi Sunday Sunday enyimrɛ na osi no. Mɛtukɔ yɛ mo yɛ mi do nyam. Wosi akwa uniform baako Sunday enyimrɛ. Sunday na ɔsi Sunday enyimrɛ osi baako. Ɔboa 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 ɔboa. Adan. Ɔboa. Osi na bisa osi Sunday. Ɔboa ɔboa. Osi Sunday. Ɔboa edwuma no bu wa Saturday yɛ kɔ after Saturday meba metumi si nneɛma mesi nneɛma. Ɔnkɔ bi da. Kali yɛ kɔ pampam no. Ɛkwan yɛ. Bisa deɛ nkyɛn misi ɔyɛ ɔyɛ no nyɛ sɛ nipa deɛ nipa kɔɛ sɛ ɔpam adeɛ paa sɛ ɔpam adeɛ toɔ no ma ɛnyɛ nyɛ fashion adwuma na meka o. Ɔpam adeɛ toɔ paa ɔpam adeɛ toɔ no ma sɛ ɔpam because leader no na yɛ adwuma no ɔpam adeɛ toɔ no ma ɛdi nti ɔnyɛ leader adwuma no ɔyɛ adwuma no sɛ afei duru bɛ sɛ leader no kyerɛ sɛ ebi obi di ntoma bi abrɛ no sɛ ɔbɛgye ɔbɛkɔ no kyɛ ne baagi mu ɔkɔ no ɔboa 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 ɔnyɛ nti leader no ɛkɔfa akwadaa ɔboa ɔboa ɛna ɔde akwadaa bɛkaa ne ho ɔboa ɛnɛ sɛ wɔn nya adwene ne tirim no ɔboa wɔn gye de ama akwadaa ɔboa ɔboa eti wɔn kɔ eti wɔn ɔno nso no wɔyɛ kwadwofoɔ nti no ɔte fie ɔboa ɔboa ɔkɔ funu akyɛ apa no ne mi ti fie ɔboa pamfa ha pamfa ha mɛtuma mo sɛm deɛ wodi ho asɛm bia ɔboa ɔboa kanakorɛ ɔboa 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 leader no ho sɛ edwuma asɛm edwuma asɛm deɛ wodi mu ho asɛm na ɔfa wɔn ma ne biem mɛsi ɔboa ɛna afei na ɔde ma akwadaa no ɔboa ɔboa onye adwuma no bi nyɛ ɔboa mebɔ o. mesi ma wode ɔboa mesi soma ɔboa ma no nkɔ leader fa ɔboa ɛnyɛ sɛ bi a wopɛ bɛyɛ dwa ne nti na wogu n'anim ase a ebi a woka asɛm bi a nti maa ne ka ne si ne bi sɛ bi a sei anaa sei ɛnyɛ nyɛ bɔne o ebi a mo nipa tu na mo atena no ebi a mo nte mo ho ase ebi a ɔbɛnya deɛ ɔbɛtena ase ɔno ne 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 yɛ no ɔyɛ no ɛna ebi a me nso sɛ mesɛ because ebi a meyɛ krakrakrakra ɔno nso na kuru nti deɛ ɛmmoa yi mmienu ba mi kyerɛ sɛ adwuma ne deɛ ɔnni problem ti sɛ wɔntwe mfiri hɔ no a ma ɛbɛyɛ de kɔ sɛ sɛ yɛabɔ bɛrima no sɛ womɔ mmɔden a wonya bɛrima no nso mu o na wo ba no sɛ ɔbɔ ho mmɔden yɛnyɛ pii deɛ nkɔ mimi n'akyi ne bi m'anim ne bi nti mefa sɛ womɔ mmɔden ama mentumi mebɔ o sɛ wonim sɛ sɛ nkɔ yie a biribi ani moakɔhyia. Mokɔhyiaeɛ no, ɛyɛ nokorɛ sɛ kwaadu a wode bɔɔ ɔbaa no yɛ mmiɛnsa, wɔ akwadwofoɔ, wɔne wo nna, ɛna afei nso ɛ, wɔyɛ korɔmfoɔ. Ɛ, mprɛ dodoɔ sɛn, yɛ a na mepɛ sɛ wo state ma me sɛ, oh, wɔfaa me sika bi a, da sei, wɔfaa sei, wɔfaa sei. Mprɛ dodoɔ sɛn na ɔbɔɔ wo, ɔwia w'adeɛ? Ɛna meka sɛ, fine. First deɛ mehu sɛ ɔfa 100 cedis yi firi wallet mu no, Ɛno pɛ. ɛno yɛ baako. Ɛna mahu nti da mesɛ hu yɛ ade na twice, ɔsɛ hu firi, ɔsan so yii baako sɛ firi bag mu ɔsɛ wafa tɛ, ɔfa One one cedi. cedi no. Na mehu sɛ, na mehu sɛ na ɛsɛ, yɛde ɔna ɔna afa. Ɛno dabe na ɔka dabe Because at the moment sɛ ɔboa. mehu baako deɛ Ɛno deɛ, ho asɛm deɛ ɔboa. Ɛyɛ korɔno na wode to ɔbaa no so o. Ɔboa. Mesi ɔboa. Wei ɔfa ho sɛ ɔbɛka sɛ mama no poison koraa meyɛ kum meyɛ kum me ɔboa. Ɔnka nokorɛ sei nokorɛ paa ɔnka nokorɛ sei. Nokorɛ paa. Mepatwɔ mekɔpɔ bi bi saa na meka no. Ɔnka nokorɛ sei. Mepatwɔ saa na mesu koraa mpo no. Ɛnyɛ sɛ bi a ɔde bɔ mu kɔ aduru aka menim sɛ ɔse meyɛ meyɛ korɔnfoɔ. Mekyɛ sɛ apart from Ɛno hundred nko cedis no ara ɛno woannya nko ne sika biom. Saa na megyae adwuma na mete fie no. Okay. Saa. Ɛkɔ adu biom wose no wɔne wo na. Me me sɛ ɔne me na. Ae wɔse wode kɔbɔɔ kwadu wɔ ne fie abusuafoɔ motena aseɛ no Me. wɔyɛ akwadworɔ Me ɔyɛ wa. korɔnfoɔ wɔne wo na. Me sɛ na me pɛ na pɛ ɔno ɛka me pɛ na pɛ me nka wɔn ho asɛm na me sɛ me na me yɛ Wo. me na na deɛ me me mu na ne mu ɔno mu ɔdwane dada me yɛ me ka na ho asɛm me Ah, ɔne ne kɔda ho na me me na me mu me mu na me me ɛna nka me mu nipa no to ɔdɔ ɔdɔ na sa ayɛ bibi deɛ wɔ no ɛna me kɔ me me kɔ sɛ na. Ebi a aha me se wanka no ɔbrɛ abusua hyia sɛ ɔne ɔna. Ɛma nka me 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 na bisa fie hyia no me me ka kyerɛ wɔn sɛ me abusua me na bisa fie me ka kyerɛ wɔn sɛ one ɔnyɛ boafo. Ɔnyɛ boafoɔ. Ɛ ɔnyɛ boafoɔ yɛ one two. One two ɔyɛ kwadwofoɔ. Ɔyɛ kwadwofoɔ three. Ɛna kwadwo nso nyɛ sɛ menka o mekae kae kwa me me did kwa me report ma mesewa baako na ɔka kyerɛ me sɛ nyɛ nipa nyina na ɛbaeɛ a ɔmba ɔmmoa ebi waba ɔbae wamma ɔmmoa etu fa ne saa. Okay nti ɛno deɛ waka nti ɛ ɛ ɛ kwaadu mmienu wei na ade bɔɔ no anaa ɔne wo nna no ɛnka ho. Oh ɛnna deɛ me me na me me nka ho na ɔsɛ na kɔn pɔ kɔrɔpɔtɔ ma ma mi mmiri bi sɛ me ne na ɛna maame kɔ ɛdi ɛdi di agorɔ sɛ sɛ mo di ɛɛ wokɔ report sɛ kure no na ɛɛ ɛma maame kɔ. Mmerɛ a na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔtwe ne ho afiri me nkyɛn no mese wa ne report mekɔkaa ne da nyinaa sɛ wo kunu ne wo nna ɔboa mekɔ report no na wo se mmerɛ a ɔyɛ n'adwene sɛ wɔtwe ne ho afiri ah wo afei nkyɛn maka mekɔ report ɛnna asɛm mpo de mekɔ report no na wo se berɛ a ɛneɛ ɛ berɛ a na wɔtwe ne ho afiri wo ho no na ayɛ dɛn na ɔne wo na Na ɔne me nda. Nti wo report maa obi? Me report me report ma obi. Wo report ma hwan? Ɛnyɛ ne maame no. Ɛno Wo mpo deɛ. report ma hwan? Ɛma ɛɛm me papa baako bi. Me ne susu ho kyerɛɛ no. Sɛ ɔne wo nna. Sɛ ɔme kunu no ɔne me nda. Ne si dɛn na ɔno wo wo kɔ report sɛ ɔne wo nna na ɔno nso report sɛ wo nso wo ne ne nna na mo mmienu mo yɛ dɛn wɔ dan mu wɔ ne mpa no so saa no? Dabi na ɔnte hɔ dabi patro na ɔnte hɔ na ɔnte hɔ Ah na ɔnyɛ na ɔnte hɔ na na ɔkɔfa dɛn no? ah onya dan foforɔ akɔtena mu no. Kotei deɛ no. Kotei deɛ no na ɔnte hɔ. Na Nti kotei na ɔkɔɛ ɔba a ɔmma ɔne me fie bɛ koraa. ɔbigini no ɔkɔɔɛ no afei na ɔkɔ na ɔba ɔkɔ na ɔba akyire no afei deɛ ɔkɔ a na ɔfa n'atare baako na ɔde kɔ Okay, afei akyire na deɛ ɔkɔ ɔbɛfa a wei no. ɔhan afei deɛ Eti ɔkɔ a na 3 days ɔne wo na for na ɔba how anɔpa many years anaa months ɛna ɛma wokɔ report maa papa no? Ɛɛm bɛyɛ 2 years eh, 3 years koraa Na ɔne wo na ɔne ada? me ndaada. Hey, bɛma. Nyɛ nokorɛ, nyɛ nokorɛ, nyɛ nokorɛ. Marriage without consummation. Ɔne me ndaada. 3 years. 3 years. Wokyerɛ wo yam wo yere yɛ wo yere ayɛ ase 3 kɔm. years. Me time mi kɔ kote hɔ koraa time mi kɔ mi kɔ akɔtena kote hɔ no. Okay. Time kɔtɛ kote na weekend bi ɔba hɔ. Okay, wo deɛ meba. Sɛ meba onya mi kasa. Ɔboa weekend bɛyɛ mi ba wa. Aha yɛ yɛn kɔ. Okay. Ne deɛ mi kasa sɛ sɔnu abɛkae a mmerɛ bi ɔbaa mi hɔ koraa ma ɔno kaka kyerɛ ɔbaa mi hɔ bi ɔbaa mi hɔ bi ɔno koraa ɛka kyerɛ mi sɛ adɛn adɛn sɛ mempɛ ba mɛ mɛ adɛn nko yi na awode ana sɛ ɔbɛkae saa. Ee ɔboa kodo ɔboa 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 deɛ woka biara wokɔ woka biara maakɛkyi hɔ no wobɛnya ho asɛm ɔboa ɔboa. Adɛ kote wa nkɔ da. Mekɔ hɔ mekɔ hɔ no. Na wokɔ hɔ bere bɛn bere bɛn. Bikini na ɔkɔɔ yɛ no na pɛ sɛ yɛkɔhwɛ fie hɔ no. Eti na wokɔ hɔ. Mekɔɔ hɔ. Wokɔ hɔ ma ɔpamo wo. Mpakyɛ daabi. Bɛ mmerɛ a ɔyɛɛ sɛ ɔretwe ne ho afi na ɔmma fie no, na mekɔɔ hɔ kɔbisaa no sɛ, adɛn nti na menya mewɔ ha se wo nso wowɔ ha se, wo a womma fie, womma fie no, na wogyaa me anaa, wompɛ me biom anaa? Woyɛɛ w'adwene sɛ woresesa nneɛma akɔ ne no akɔtra na ɔse daabi? Mpakyɛ daabi, because wamma me kwan se memmra hɔ no. Ah, meyɛ sɛ Ebia me kunu ne ho, okay, maba, me nso me ne wo ba abɛtra, na ɔse daabi, ɔya, san kɔ. Sɛ ɔse obi fie nti no, me san kɔ, kaa sɛ bia me me menkɔ deɛ a, nka mɛkɔ. Okay, adɛn na wokɔ ne wo yere ankɔ? Wohu sɛ ɛhɔ no, yɛ fie, fie na efi na ɛwɔ mu no, ɛyɛ me me papa fie, ɛna wɔn de maa me, nti wontumi, wotu a, ɔsɛ yɛ very careful, because ebetumi akɔba sɛ woanhwɛ yɛ a. Me sɛ ɔkɛtɛ wɔn gye wɔn dan no. Eti fine tell so wɔ hɛn. Eti me kɔ hɔ no na bi wɔn ba ebi wɔn ba koraa na bɛba ebi a tea roll mm. wei ni wei na ma sam de ama wɔn na wɔn de aba. Mm-hmm. Nti wɔn a na ɔba na wɔn ba saa no na ɛhɔ nso no wɔn sɛ ɛhɔ nso ma nipa a mewɔ ne fie no ɛn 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 matrimonial home. Mm-hmm. Nti wɔn nso ntumi mɛyɛ nneɛma. Bibi saa dɛ ɛwɔ hɔ mekɔ ne fie ɛna ɔfa sɛ hwɛ hɔ ma no nti wo nso ntumi mfa wo yere anaa before bɛhwɛ gye sɛ odi kamara ma ne awɛ sɛ ma mede me yere bɛtena fie hɔ nom o na ɔno te aseɛ ebi nso ɔno ankɔte aseɛ saa ɛhɛn ɛna ɛma meyɛɛ saa nti ɔno na ɔba hɔ na ɔba me nso hɔ na mesɛ mekɔ hɔ ba wɔn sɛ deɛ ɔka sɛ woman sɛ ɔba a ɔba sei na ɔ nti ɔde bɛ week a ana meyɛ tight nti ɔba sɛ wontumi wonyɛ wo ho gye sɛ bi a ɔbɛkɔ if ɔba koraa mentumi koraa nyɛ adwuma gye sɛ ɔkɔ ɔyɛ hwan ɛyi ɔyɛ me ɔyɛ me sister panyin n'adamfo oh, na ɔbɛtɔ saa fie no oh, na ne kunu nso yɛ doctor eti ɔmo ba saa na menni time gye sɛ ɔmo kɔ ɔmo nso bɛkɔ saa na ɔba ɛna menya saa tii wuro ne saa nneɛma nneɛma sɛm ne deɛ tiwo dodoɔ sɛ paaki anaa tiwo na ɔka no paaki na ade ma yɛn baako Tea roll baako, wɔbɛka no sɛ pack. Tea roll baako, ɛmo koraa po a ɛmo yɛhwie mu kakra na bi a yɛde bɛkɔ. Na wɔka sɛ tea roll pack a, asɛ tea roll pack. Obi fi na wote. Na wɔka sɛ ɔba asesa nneɛma de ama nneɛma bɛn nneɛma bɛn na ɔde sama yɛde kɔ. Sɛ deɛ wɔfa tea roll pack na wafa wei pack wafa wei pack. Sɛ tea roll si hɔ nom na ebi ɔbɛrɛ sɛ woyi mmiɛnsa kɔ ma ɔyere a wobɛtumi atena pɔ yɛ sɛ fa kɔ. Wɔka sɛ ɔba asesa tea roll pack. Ɔkɔ so kɔ Tio baako pɛ a ɔsi wamfa nneɛma. Na wonim, me deɛ ha me ne sɛ ahokyerɛ wɔ mu ne saa nneɛma no adwuma no nsɛm nkɔ yie ne na woasan akɔ akɔfa baa foforɔ wɔ aberɛ a wonya monyaa awadeɛ. Me, ɔse mafa baa bɛn? Ah, woankɔfa baa. Ɔba no wɔ hefa? Wei ka ho a woafa maa mmienu. Mmienu. Ɛna deɛ wodii kan faeɛ no wo ne no gyaee, ɛna nea wo ne no te hɔ seesei no. Ɔse ɔba no yɛfrɛ no sɛn? Obisa wo. Pakyɛ ɔse. Ɔse ɔbaa no a ɔkɔfaa no deɛ edi kan Pakyɛ menim ne din. Pakyɛ ɔte ɔte. Ɛsoso ɔbaa no ne nneɛma nyinaa gu ne store hɔ. Ɔte hefa? Obisa wo Ɔte ɔte hefa? Ɔse ɔte hefa? Ɔno na ɛte wɔ ofie o. Ɛɛ efie deɛ. Efie bɛn? Efi kɔte hɔ ɔno na ɛte hɔ. Ɔne na ɛte hɔ saa. Sista adamfo no fie. Ah ɔno na ɛte hɔ. Ɔmo na so te hɔ te si a meka sɛ sista. Wɔn na tete hɔ sisi a nansi yɛ kura meba ha before sɛ me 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 beba ha yi si me frɛ ne maame ɛka kyerɛ ne sɛ ɛkwan si na kodwo ɔde me fa so ɔno a wo a womfi me ne akora no ɔbɛsɛ ne sika 30 cedis 40 cedis ɔsi ɔsɛ ne sika aboro so 50 cedis kɔ nyɛ sɛ yɛ de bia o ne da koro bia sister bo wɔ a a month baako ebi wɔ hɔ a eyi 2 months eyi bi wɔ hɔ a one month bi wɔ two eh, 2 weeks adan akɔsi bi osusu so de bi ɔbɛ didi anɔpa didi ewia didi enyimrɛ na ɔba baako pɛ sisa na ɔba baako pɛ wotumi nyɛ na no aduane di bia ma akora no ɔba baako pɛ na wontumi nsɔre ntɛm nware no mfa nkɔtena sukuu ba ɔboa ɔboa deɛ ɔka nyina ɔboa. Wo wo na wo dware wo ba. Na me dware akora no. Wo na dware wo ba. Na me dware akora no. Wo na dware wo ba. Yɛ dware akora no. Dware saa. Ɔnyɛ ebi da. Dware akora no. No anɔpa aduane. Ɔnyɛ ebi da. Ɔnyɛ ebi da. Anase bɛn na ɛsɛ ɔtɔ break. Ɔboa ɔboa dɔ kɛ nyina me sɛ atwerɛ nko na wɔtwa. Ɔnyɛ ebi da. Atwerɛ nko a. Yɛn nyina yɛkɔ adwuma ɛwɔ oduo mu hɔ. Nti yɛ pɛntɛm yɛ pɛntɛm. Wosɔ a na meso asɔ. Bi wɔ hɔ a ɔboa ɔgyaa akora no bɔ me so. Me na me ɔbaatan me a mehwɛ akora no. Aha oh yɛ ma ɛ ma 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 woyɛ a na ɔnyɛ dabi dabi ma mofa mofa baaburo mra mofa baaburo yɛn soɛ a hwɛ mofa baaburo mra sɛ ɔsi mi twa ntura ha. Ɔno deɛ gyae o. Mimi gya. Nnome bɛba wo so o. Woyɛ ɔsɛ sɛ yɛbɛka no kura nkɔ ha. Na me nnome. Ma baaburo ma fa no kana menka. Ka. Wo deɛ ka. Ma ka menka. Menka deɛ. Ɛne ayere. Ka menka. Na mekɔ ka na sɛ nyɛ nokorɛ na ma ka me se ka me na Atwerɛ nko a na akɔ. Atwerɛ nko a wei. Me na mekuta me se ka. Ɔkasa me do nyame me do nyame. Ɛyɛ nokorɛ sɛ. Ɔboa. Ɛnokorɛ sɛ. Ɔboa. Me se na menyem menyem Sɛ ntaafo na woa na akorɛ. wo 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 siesie wo ba no Bi ho. na mekuta ne Ɔboa. hene esiesie ne ho ɛne kɔfo kaa ɛwɔ tɛ junction ɛni kɔ sukuu. Ɔboa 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 ɔboa. Ɔboa. Breakfast wɔ. Me ara na Ɔboa. mɛkɔ mekɔtɔ kooko masa ebia egbe mi matɔ no abɔnten mesan so de sika Kanokoro o, kanokoro na ewu o. Maame nkasa mesan so de sika ahyɛ ne baage no ho ma ɔde akɔ masan so yi sika de ato fie mede sika bɛhyɛ the dining table no ase ɔba a wasa yi de atɔ de adi ansa ma ba fie yes menim bible kura me no sɛ meka metwa ntorɔ a deɛ maka nyina no ɛnni m'akyi. Ɛyɛ nokorɛ nso sɛ wo a wokɔtɔ aburo wɔ ayi Yes, Bode me na wode agu ankasa nsuo mu me akɔyam. Kwadwo ɛna meka sɛ me mekɔtɔ aburo ɛwɔ Bode me ba a mede abɛgu nsuo mu me ankasa masa asoa aburo no ɛde akɔ nikanika akɔ yam ɛde aba mewie a mama afete ɛde agu ɛde agu sɛ asɛ meka meboa Bible no ne menni Ma megye ɛ. gye dasɛ ka Bible no ɛne menni sɛ wo so twa nto Bible no ɛne wo ni me mese me me nkyerɛ ntwa ntorɔ da deɛ meka bi nokorɛ ka ne masɛm ɛyɛ mekɔka ntorɔ. Ɔnsa bɛ mɛ ɛka mɛboa. So ɔno na dwa ne kɔ sukuu ne kɔfo ɔno aso akwan sɛ na akora akɔ sukuu akɔfo tɛ akɔfo kadɔ ɔnka nkyɛn mi. Mi ti dwa akɔ mɛ dwa akɔ no kɔ si o. Ɔnfa akɔ no kɔ ankɔ mi no. Gye sɛ akɔ no yɛ late because mi mɛ dwa akɔ no awie o. Mi mɛ dwa akɔ no awie no. Gye sɛ mi a ɔsa atwa mi mi kɔ dwale. Afei bɛ ɔtwe ɔtwɛn mi o. Gye sɛ ɔtwe mi a mi sa kɔ dwale esi sa asoma sɔ ne nsa na mi de na akɔduru tech junction hɔ na mi de akɔ esi kan mu de ma mi do nyame sɛ baabia mi kiri ma nante efi tech junction akɔ. Because sɛ kura meka mede Ɛna ɔsɛ bɛbɔ pa m'ani me o. lɔfɛn ɛnkɔ ansa meba a masa so nante de aba because mede sika no ɛma ebi di bi a mede fa kama ɛnso akwadaa no I've gone through hell this marriage that 10 years no I've gone through hell wo deɛ ɔfa bible nka Ɔno ɔno ka ka go through hell amfa ne tirim. Wɔbɛyi so watete no ama no afa ne ɔno tirim. ɔka kyerɛ mate ɔkyerɛ mate te no wo ti fie Na mɛboa wo no. Oh. wo ti ɔta bɛn Na by Bible no wafa anyɛ hwee. Sɛ ɔkasa nti mpɛ sɛ ɔka no so yie. Wɔtua bill ni bi da. Ɔno ɔtua bill da. Bill ne deɛ ɛbi a woyɛ fɛ. Atete ne deɛ atete ne deɛ atete ne deɛ atete ne deɛ ne deɛ atete ne deɛ ne deɛ. Sɛ wo buro no. Mímɛ buro no. Na mi bɛ hɔ ne mi buro sa. Wodi n'atɛm n'anim sɛ apɔnkye ɛ saa nneɛma no wofa ma wɔ n'akyi. Mɛ fa wɔ akyi hwɛ wo deɛ ma ɔka kɔtɛ mi ne tɛn no ɔka kɔtɛ mi ne tɛn 10 years no. Ka So bere ɔka kora wo ma kyerɛ no. mi mi sɛ mi mpere ni a ɔnka ne yɛn fa ba no fɛ mi nsi. So ɔno mi ne tɛn 10 good years no ɔnka kyerɛ mi sɛ mi Saa mi 10 ne years tɛn yɛ no no deɛ Grace mi mi wamfa ne ba. ni ohun bi Ɔfa mma papa sɛ ɔne ma na ɛyɛ ɔne adwuma. ɔkye nipa ne. A wɔne mmaa na ɛyɛ adwuma na sɛ me ne mmarima na ɛyɛ adwuma. Ɛne ne mmarima yɛ Oh, oh, adwuma. saa. Ɔmu sa ɔfa mma pa me se me nye mo Wohunu ɛyi. bi. Nifa bɛ ma Mehunu bi paa. Wɔn ayɛ fɛ ne sɛn. Mehunu bi. Hwan ne hwan? Ɛwɔ odi mu hɔ mehunu bi. Aha. Ɔno kɔpɔ na mede me ba kɔgya no. Na ɔne gɛn ne twe mp gɛn ne bɛda n'adwuma ɔne gɛn ne twe mpena. Mehunu bi na mmea na mamfa anya asɛm. Saa mehunu bi mmea na mamfa anya asɛm. Because mmea na mamfa anya asɛm mehunu bi paa. Wohunu bi. Mehunu bi paa mmea na mamfa anya asɛm. Wogye di. Megye di paa. Hey! Paa. megye Ɛna di ɛna paa. ɔwanka yi. Oh, sɛ mehu ne sɛ ɛho hia. Na sɛ na ne Manka mpɛ na no. ɔkɔ kote kɔfa deɛ woka. Sɛ na ɔno ne n'akyi sisi a. Dabi wo sɛ wɔfa baako na ɔfa no wɔ ɛ wɔne ɔne ne te ɔne n'agya na wakɔfa foforɔ. Ɔno no sɛ bi wɔ hɔ a sɛ yɛkɔ ɛyi a camp a ɛyi yɛkɔ ɛyi 31st a ne megya akwa no ama no megya akwa no ma na ɛna bi a ɔbɛrima bi ka wote fie kakraka wɔ si bi a obi bɛhwɛ akora no wode akora akɔma ɔba ɔba besia sɛ akora ɔne ne ntena so nti akora no mpo na bi a wotumi hwɛ no a wode akora wɔ bere a ne maame ti ase no na obi a ɔbɛhwɛ akora no akora kɔ ma ɛyi ɔba ne sɛ ɔba ne ɛne ne ntena. Ne mpra no na ɔwɔ yi. Ɔaso ase. Yɛfrɛ nsɛn. Frisia. Ɔte hene ɛ wɔ wɔ aso ase kurom ɔyɛ di adwuma. Ɔtɔn ayi ɔ aduane gari. Ok wuni Frisia wo mpra no deɛ ɔtɔn aduane gari. Yɛ Ɔkye bayerɛ. n sɛ mɛdwuma mi no n sɛ kosua so n sɛ watɔ kosua ahyɛ kosua di Christmas yɛwura Christmas na ho ayɛ den eti maybe sɛ ɔkɔɔ saa ɔmo biribi na ɔmo kɔɔ saa nneɛma na ɔde akora ngya akora ne bi bɛyɛ 5 4 no ma sɔre 3 no ma so gyina akora na ɔbrɛ eti gɛɛ no so na ɔba mi hɔ bɛfa nneɛma mi hɔ na mo ka kyerɛ so my wife etu kwan akɔdi bɛyɛ 4 5 days ɔbɛ bi hɔ ti ɔde ne ba no so bɛgya mi akora no bɛgya akora no ka mi na akora no ta akora no bɛbrɛ dodo ti ka mpɛ sɛ nka mede ne ma no na kɔhwɛ akora no bɛyɛ sɛ 5 days ma mi ti sɛ ne maame ba a na ma bɛgya akora no de akɔma no na agɛ no so yɛ wate eti mpo mede akora no baa no kora mede akora no kɔ baa no kora no maame mpo bisa mi sɛ nam na ɔsɛ ɔsɛ ɔdɛdɛdɛ na sɛ ɔyɛ nu mi akora sɛ na ɔbɛdi sɛ mɛma bɛdi ma mɔ no so bi adi ɛna ɔde akora na mɛmɔ ne akora no kɔtena. Nti ne nyɛ ɔbra. Oh, so ɔde akora no kɔtena bɛyɛ sɛ 5 days sɛ 5 days awo baa n sɛ akora nso deɛ tɛm sɛ ɔde ohun no na ɔka kye wi ɛna akora no mi mɛnsi mi gɛn kora tɛ mi ne fie mi bɛ wɔ ti mpo ɔso ase o tí ɔde akora kɔ akora sɛ kɔ mefe kɔ nya nka bɛnya asɛm. Asɛ na ɔnyɛ wo mpra ba akyire a ɔba no kɔɛ so de osi hwɛ yie na bɛyɛ. Ɔhwɛ me bɛpɛɛ n'asɛm bɛtena bibi yɛ ni yɛ ntɛm. Wo ne na anyɛ hwɛ bɛpem ne yi. Dɛbi ɔgɛn kora ɔtena mi mi nipa sɛ mi ni kɔtɛ bi mi fɔ kɛsɛ yɛ mi so ɛyɛ akwalaa no sɛ mi ba no sɛ onsa saa eti ɔbɛka yɛn so yɛ kɔtena ama afiri hyia hɔ ɛna yɛ yɛ sei ɛna ɔno ne n'adwene adɛn abusa ne sɛ ne ne ndeɛ na kabisa ba sɛ na wo papa hɔ no wo papa ɔba hɔ da. Akora saa bɛ no wɔ nfie sɛn. Oh, that time na ɔbɛyɛ around bɛ 8 9 years n sɔ no ɔyɛ smart. Oh, 8 9 years. Ɔyɛ na ɔyɛ smart. Sɛ Julia wɔ 9 years. Eti ɔka asa ɛna ma de tɔ ne tirim eti akora kora mi kasi mi bu no na ɔmo da anadwo ntɛm sɛ ɔda anadwo sɛ ekuru bi kora da akora ne nan eti ɔmo sɛ ɔmo da ne ba baka sɛ ee na ɔhe ekuru de ɔhe na ɔno gɛn ko miamia na otwa asɛm kasa oyi nso ayɛ asɛm o ne nti ɛnyɛ Kumase paa na otuma ma ɔba te hɔ ekuru deɛ nsɛ tu ne ba na ɔmo sɛ ee mi kura mɛ ehu ɔba na ɔhyɛ trant mɛ ehu ɛna ɔkɔ bie ekuru bi na da akora ne nan ho no ekuru na gɛn ɔyɛ nurse ni ekuru bi na da akora ɛda ɔhe nan ho no na otwa de sɛnde mi na mehwɛ am sɛ yɛhwɛ de hwɛ ne ma mi. Kɛde sɛ gɛɛ no ɔba ɔba ti adwuma mu o mɛ sista gɛɛ no ɛfrɛ ne mpena ankasa megye di megye di wo ne mpena wo ne bɛtumi mpena mɛ mɛ kyerɛ waseɛ Aha, kyerɛ mɛ m'aseɛ. kyɛw. Sɛ ɛbaeɛ a asɛ ɔkɔ a na ɔmba no, girl no ankasa fa me na me ɛda me girl no fa phone ɛf me da na da na ɔkɔ me frɛ no me ka kyerɛ no sɛ ɔnsɛne yɛ sika. Girl no nya akokoduro gyee phone no bisaa me sɛ ah ɔhene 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 maame nie na me sɛ eh osu ɔbu odu o a wotumi anya akokoduro afa phone So na ɔsɛ ɔhene ɔfrɛ me maame ni ah ɔkaa sɛ mempena eh, kɔ, eh, Isaac ɛna Fɔduɔ meka kyerɛ no sɛ ɛyere ni. ɛna meka kyerɛ no sɛ obu odu o woyɛ ɔbaa o woyɛ ɔbaa Ah, nti ɔhene maame nie no ɛm, wɔse woayɛ dɛn na wɔbɛfrɛ wo sɛ ɔhene maame ni? Sɛ me na mefrɛɛ no mefrɛ Wofrɛɛ Kojo bɛrima no? ahaa nti Ɛna ɔbaa no faeɛ? na ɔbaa no wɔ hɔ nti ɔbaa no ɔne ne ɔne me kasa wieɛ no na ɔgyee phone no firi ne nsam na ɔno nso bɛyɛ dɛ ɛbɛkasa ɛna ɔse Ɛna ɔbaa no gyee phone no firii bɛrima no nsam ahaa na ne mpena no no na ne yere afrɛ no wagye phone no ɔgye na ɔne phone ne yere sɛ na rekɔkasa. nkɔ yie Because ɔno nine o'clock ɔmma fie. Me. Na ɔsɛ te na ɔnda fie mpo na ɔnda fie na Hwɛ. ɔte kotee hɔ nom. Eh, me Asɛ So kotee deɛ wonim sɛ wɔn ahaa na Ma me na tena so ɔkotee hwɛ. nti na ɔmba fie na mese wo so ɔbaa ɔbo odu saa ta na ɔmba fie mese wo bo odu o woyɛ ɔbaa ne bi o na sɛ obi de bi nyɛ wo a ɛma ne nyɛ wo Ɛna ɔka sɛ deɛ. wankasa Ɛna ɔka na kyerɛ ɔsere na ɔsere na ɔka kyerɛ A me ne wiase ɛgyimi me wiase sɛ menyɛ bi koraa if ka mepɛ no a mepɛ koraa no a memfa me phone because me ne waware yɛ no ɛnyɛ nkwankyɛ aware o. Mo nkɔ register yes eti eti yes eti wontumi nye nneɛma biara just and go scot free o wontumi nye biribiara nkɔ scot free da mímí to ɛyɛ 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 ordinary marriage eti obi woyɛ biribiara you have to be careful ti mi ntumi nkɔfɔ ah na mɛ gyi mi na ma kɔfɔ ɔbaa na mi na mi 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 de fa se mi sɛ ɔni ni ko na de awɔ mi kɔ mi kɔfɔ nfikyiri. Sɛ na mo gyi mo ani wɔ. Ɛyɛ sɛ sɛ wuro mi mi efi ɛti no efi ɛti sɛ mi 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 fie wura no mi fie wura no ɔde ne ba gɛrɛ baako abɛtena fie hɔ Wonka nokorɛ sei. Gɛrɛ ɔte fie hɔ ɔyɛ nurse ni. Nokorɛ deɛ wonka. Ɔyɛ nurse yɛ. Nti wopa kyerɛ Nokorɛ sɛ paa wo deɛ deɛ, yɛnhwɛ o Nyame kwan anim a ni. wɔde bɔ sɛ mmaa asɛm nyinaa no since a moware 12 years no woamfa n'akyi da. Ma hwɛ tie o me me na kasa na ɔte hɔ no. Wode ka nokorɛ wɔmfa me wɔmfa m'akyi da. Ɛyɛ question. Sɛ me te hɔ no no. First yi ano wɔmfa m'akyi da yi w'ano da yi ano. Ɛna ɔno me ɔno me ne tra fɛ mi Yi ano mi nyɛ sa mi nyɛ yi sa ano mi nyɛ sa womfa no. m'akyi suɛ Wode suɛ ti mi suɛ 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 suɛ. Tama tama wɔ Ɛde ma wo tie soɛ. wo na ɔsɛ obi Wɔsoɛ soɛ ɛde ma wo Mɛsua soɛ. paa mɛsua wɔ ha sei Me me ntwa. mɛsua wɔ ha. Edu tam awari hyɛ sɛ awari bɛ basabasa no awari bɛ basabasa no mefa n'akyi. Ɛno na But akɔfa but me nso no official. but me nso meyɛ mefa n'akyi no ebi kura nsi da mepɛ fie straight. Me sɛ ebi a dɛm ama fie mefrɛ no. Awareɛ no bɛyɛ basabasa. Yɛ bɛyɛ basabasa no yes eti me maa ma fie a mefrɛ no. Ofrɛ ofrɛ hwan a? Me. Ofrɛ sɛ o ti fɛ sɛ o ɛnɛ mi ntumi afi no. Eti Ɔboa. o sɛ ɛna mɛtwa ne ntɔrɔ mi si o me nneɛma bi a mekɔfa no. Ɔnka nokorɛ sei. Nokorɛ paa. Ɔnka nokorɛ. Mo try sɛ mo bɛ siesie na. Ma. Ɔmma ne ho kwan. Ɔmma ne ho kwan. Wokɔ akɔfa no ɔno nso. Ɔmma ne ho kwan. O sɛ ti sɛ mi no sɛ mi ahɔn gyina mi mi nkɔfa Ɔmma ne ho nkɔfa kwan ɔba sɛ mɛware. da. Ɛna mi nkɔfa ɔba sɛ ne mɛtena. Ɔmma ne ho Bɛrima kwan deɛ da. bɛrima deɛ yɛyɛ mɛrima. Ɛma mmaa yɛ different from yɛn mɛrima. Eti sɛ edu baabi na ɔho kyew a na ɛnyɛ wapɛ watwa ho bi wapɛ baabi atena. Me me ne tena me bɛ fie. Me ivi kura so bɛka no yes. Wo yiri kotwa ne ho ɛbɛyɛ dɛ. So twa no me me sɛ me bɛ. Ɛma Oh ɛnyɛ me dɛ. Basabasa no na ate wo nso ɔno nso kɔfa a wakyi aka ɛbɛyɛ Na na sɛ tie yɛte ɔte kote o. Ɔno ɔno te ɛɛ ɔno te buadi. Ɛna wo kote. Ɛna me te kote. Bɛti me no n'adwene nkɔ ne ho. Adɛn na wadwene nkɔ ne ho? Dabi. Yare. Ah, Wo yere wodi wɔte sika awa. Yes, ɔre ana na bi sɛ me wa me dwen hɔ akɔsi sɛ bi. Me ɔno te buadi afɛ me me bɛfa script akɔ adi n'akyi. Me nya sɛ me madwuma me sɔpa madwuma mi ɛhia mi o ɛna de me ti Kumase ti nya fɛn bɛhwɛ me kɔ kyɛn bi sɛ me de ɔkɔfa bɛma me nya saa time ne sɛ adwuma no. Wo de sɛ wo nim but ɛmu yɛ basabasa no a awadeɛ no nya nwuiɛ no ɛna bi a ɔno nso kɔ fɛ bi a sɛ nka bɛha wo sɛ deɛ ɔkɔ fa yɛ yi. Sɛ me sɛ aba. Kanka so abɔ adwaman. Dabi sɛ ɛnyɛ fie ba ne yɛ die sɛ aba sɛ yɛ yɛ ho nso hwɛ yɛ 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 ba saa yasɛ adeɛ no. Ɔnka ne kura se. Even yɛ yɛ de sɔmɔ gyina ɛna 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 yɛ te ɛna yɛ te hɔ no ɛna yɛ te hɔ mi mi nfolo no eti sɛ ɔno kɔfa bɛrima mi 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 deɛ mɛhu mi nfolo no ɔno na wada ɔhwɛ ɛna mi fie ɛte no so fie no ɛ ɛ ɛyɛ fɛ sɛ ɛmɛ sɛ ne fie ɛ obi fie tuntun kɔfa mi na mɛ tena fie ɔno sikani ɔti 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 akɔfa ɔbaa ɛna mɛ tena mɛ tena efie sɛ ɛnyɛ sɛ yɛ self contained amu ti. Efie no ɔno ɔte hɔ ɔnte hɔ ɔwɔ hɔ a na ɔba hɔ ɔkɔ a ɔte obi wɔ ha ɔnkɔ a na ɔte fie obi a nti fie hɔ nka ho. Ɔntumi ntɔn ba nkɔtena fie hɔ. Obi a nti fie hɔ nka ho. Me me kɔ ne tena me sɛ mɛma yɛ basabasa me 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 tu gbɛrɛ me bɔ pɛ me me bɛ wɔ nyampɛ nyankopɔn ma mo ba ɔma me yɛ basabasa me kyi bi because time bi so me time wa me me yɛ mma asɛm. Nti me bɛ hɔ nyina mepɛ mɛboa ase nyame mama ɔba a ɔbɛte m'ase a mɛtwi mu afi kɔ saa na menim sɛ ɛduri ne sika ankasa ɛmmoa yɛn mɛma nti mewɔ nyame adom so nyame gye me firi saa nneɛma nyinaa mu. Woyɛ paa. Ɛso ne ta no meda fie 24/7 woso hɔ hu me da. Adɛn na wanya wokɔ report ma hwan? Patro sɛ. Wo report ma hwan sɛ bɛrima no yɛ ma asɛm? Ma report ama obi adeɛ. Ma report ama obi. Ɛna akɔ fronte no sɛ bia wahunu sɛ ɔne ɔbaa wei anaa ɔbaa wei twe mpena. Manka. Deɛ nti anaa osuro no anaa? Oh, na mehu no sɛ ne suban no, me sɛ saa na ɔsɛ yɛ. Ɛberɛ a wohu no sɛ ɔyɛ mmaa asɛm no mo aware anya abosom mfie sɛn? Ne yɛware na enya bɛyɛ a bɛyɛ 5 years. Na 5 years. Na ɛna wotena ho sa tena ho sa 7 years. Sɛ. Dabi, ɔtɔ another 5 years. Yɛ si no ɛ happen 10 years. Sɛ mefa sɛ yɛ breaking no, yɛ breaking no, mefa sɛ ɛyi breaking bɛɛ mu no, ɛɛ between one, yɛn fɛ sɛ 1.5 year. Nti yɛ issue si 10 years plus. Nti yɛn fɛ sɛ bɛyɛ 10 years and some months. Ɛna yɛ case ne ba yɛ. Esi 10 years and some months. Na maria wo sɛm koraa mpo ne sɛ maria wo sɛm sɛ ɔka sɛ ɔno na dware akora yi, ɔno na dware akora yi, na ne nyem ntaafoɔ yi mesi ne nsuo tɔ, akora yi hyɛ m'akyi, akora yi hyɛ m'akyi a mede ne kɔfa kaa. Bɛrima a mebɔ o, bɛrima a ɔkɔ nsuo, bɛrima a ɔkɔ yam adeɛ, bɛrima a ɔyɛ yɛ saa nneɛma no nyinaa no, na kyerɛ sɛ ɔdɔ wɔ mu. Me mepɛ sɛ mehunu sɛ ɛyɛ dan as ɔbaa ɛna awadeɛ no kɔ gyigyaeɛ because wo na wobɛtumi ahunu aka. Me sometimes wɔn mu a wɔyɛ kikikiki no, ɔhunu ɛyɛ ne feel so wɔn nyɛ. Menka sɛ wonyɛ o, but deɛ me ɛyɛ ne feel so wɔn nyɛ. But dindinfoɔ no, maame, me se sɛ wɔn mmia wɔ ɔhunu obi ahunu da. Ɛso na wɔn mmia wɔ papapapapapapapa. Ɛdeɛ na woyɛ yɛ asɔbaa sɛ bi a wobɛ ma w'awadeɛ no agyina yɛ a anyɛ yie. Mepakyɛw, meyɛ wie no, meyɛ m'afa mu deɛ biara. Ɛne sɛn? Ɛne W'afa mu sɛ, deɛ na mpɛ sɛ mehu. Me meyɛ adwuma. Ɛna bɛrima nso so deɛ, wosɔre anɔpa a, chop money deɛ ɔsɛ ɔyi tu o. Ɛwɔ mu sɛ ebi nni hɔ deɛ, but kakra bi a ɔbɛyi ato hɔ biara Wɔnyi no, ɛyɛ. koraa. Oh, Me mese wobisa ne sika a, ɔsɛ ɔnni bi. Mese ɔnyi chop money koraa. Ɛnyɛ de biara. Ɛso nyɛ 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 de biara nso no, meka memfa abufuo so mma wɔn so. Ba so ɔtotɔ nneɛma bɛgu hɔ. Oh, nneɛma no, sister bi na ne ne siwa, ne siwa na ɛkɔfa Yɛtotɔ nneɛma. nneɛma bɛgu hɔ. Ɛnyɛ de biara. Sister no kɔfa nneɛma, ɔgyaeɛ, ɔgyaeɛ no, ɔgyaeɛ nneɛma no tɔ. Ɛna akyire no. Na me kyerɛ sɛ yɛntotɔ nneɛma ngu hɔ. Ɛmɛ sɛ ɛnyɛ de biara. Enti bere bɛn ne bere bɛn na yɛtɔ nneɛma bɛgu hɔ? Ɛbɛyɛ sɛ ɛhyɛ ase sɛ ɔtɔn nneɛma no, ɛna ɛa no wɔgye bi, ɛa no wɔtua. Ɛsoso Wɔgye bi akyire no bɛgu a hɔ. sɛ ɛbɛbɛgu hɔ no. Ɛmo ne deɛn? Ɛmo nka ho, geisha na titman nso. Enti wɔde saa nneɛma no ba a, wɔnyi sika biom. Ne bi a bi a sigaret bi a gyi ka eyi kakra ne fa nyoa mo na si bi a gyi kakra. Na ɛne akɔnhoma yɛ deɛ hwɛ akɔnhoma no sika ne yɛde no abɔ no akɔnhoma yɛ deɛ. Ɛkyerɛ sɛ awareɛ sɛ mu awareɛ awareɛ 10 years na sɛ 12 years. After sɛ ma tɔ mu wa mu sɛm bebree mu sɛm bebree nti no. Miss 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 obi sa tɔ miss obi mi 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 ma bi o ti na ɔtɔ. Eti mi bo wo deɛ nti wɔyi akɔnhoma na sɛn na wɔyi adakoro bɛyie wɔyi sɛn. Oh, ma bu a mekɔ adwuma a, mesi kɔdwo bi a kɔdwo ma Ada a sika. wɔbɛyie no wɔyi sɛn, nyɛ wokɔ adwuma asɛm. Mekɔ Mese adwuma a, ada a 20 cedis. wɔbɛyie no wɔyi 20 sɛn? cedis. 20 cedis mo Saa. de noa dua aduane. Aduane bi a bi a yɛtumi tumi ka banku. Anase bi a. Banku ne nkuruma anaa banku ne moko. Ɔno ɔpɛ banku ne nkwan. Banku ne Nti wode nkwan. 20 cedis na ɛyɛ banku ne nkwan. Saa. Eh? Banku ne nkwan. Kyerɛkyerɛ me sɛdeɛ ɔsi de yɛ no. Sɛ mekɔtɔ mmɔre no. Sɛn? Metɔ mmɔre no. Ana nyɛ nyɛ mo nyɛ mo na wosi bi egu so ɔyɛ mbegu fi. Dabi dabi dabi, akyire wo gyae mɛ wo yɛ no, mɛ wo yɛ no mu no ɛna akɔtɔ aburo de ba bɛ akɔ ne nyi kaka no wo gyae yɛ, wo gyae yɛ nti na afei de buro no mmɔre ne mekɔtɔ no market. Ana kyerɛ sɛ wo yɛ no mɛ wo yɛ no ɛna wɔba a wawo foforɔ nso deɛ sɛ wɔkɔtɔ aburo ne ba na wɔde gu nsuo mu a wontumi nkɔyɛ ma gye so wɔ no. Saa. Ah dabi o ma mɛnka ne saa, dabi dabi, woka sɛ woyɛ ase asɛm no. Dabi mimi ah meba meyɛ asɛm ayi mu o. Meba ɔs mete ase. Wɔse wɔn wo nkɔ yam aburoo da. Tie. Wɔse wo nkɔ yam aburoo da. Woka yɛ no ɔso boa wɔn na yam. Meboa. Ɛna wɔka sɛ wɔnye wɔwoo yɛ no ɛna na wotɔ aburo ne ba. Ɛna me se ɛneɛ saa berɛ a wɔwo no deɛ wontumi nkɔ yam. Enti na kyerɛ sɛ bɛrima no na ɛkɔ yam na ɔse hoo. Meboa. Na kyerɛ sɛ wakɔ yam aburo pɛn. Na deɛ nti na yɛka no wokaa sɛ wɔ nto no wɔtwa wɔnkɔ yam aburo da. Sɛ na osi osi kaa asɛm sɛ ɔne kɔyɛ dabi dabi hwɛ me wɔn sɛ wo ne me yɛ adwuma wahunu na wanyɛ smart a mɛ out smart o, I'm telling you. Nti wo ne me yɛ biribi a wo sɛ aburo wo kan wo kan wo se wɔ boa yɛn tro wɔnyɛ bi da wɔn akɔyam sese wɔn sɛ akɔ aba abɛsie. Ɛmfa me nni agorɔ saa. Ɛmfa me nni agorɔ saa. Sese deɛ wɔkɔyam bi. Wowo ya na ɔkɔyam. But wo se wɔnyam bi da. Bɛɛkyi no ogyae yɛ. Bi wɔ ɔkɔtɔ ba a, me ara na mede gu nsu no ma wakɔnyam. Aha yɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV. Makosɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na wotie no. Mepaakyɛw bɛma sesei awadeɛ no wompɛ biem anaa? Ma me ma me nka asɛm akɔtwa twa tɔɛ. Wohu sɛ hwɛ tama hmm. issue yi baa sisi yi issue yi baa sisi yi wo sɛ wobɛware wo sɛ wo me wopɛ sɛ wokɔ nti mekɔpɛ dan ma wo. Issue deɛ he baeɛ no. Na afei controversy aba awaregya yɛ mu ya wei sei ya issue aba sisi a yɛbɛyɛ ɛ popping up na ɛbaayɛ no sɛ awaregya yɛ aware yɛ gyigyagyigyagya na ntɔkwa no ba ba mu na asɛ awaregya yɛ no ɛɛba no ɛna ɔyɛ ne so mi nkɔ wopɛ sɛ ɔtɛ na dan na dan no ɛnyɛ me dan ɛyɛ family house me father me father nyɛ me nkwa na ɔwɔ me that's ɛhɛn nti nti gye sɛ nti me mekɔpɛ dama no ɔnkɔ tena mu mhm. na mesɛ okay mekɔpɛ dama gay sɛ ɔmpɛ pɛ dama gay sɛ ɔmpɛ ɛdɛ mepɛ gay sɛ ɔmpɛ saa dan no ada ɔsɛ ayɛ dɛn ɛnyɛ saa dan ɔpɛ ɔpɛ ɛdan ɔpɛ no ɔpɛ dan level no sen saa dan no ɛdɛ ɛdɛ ɔkɔpɛ ma ɔboa mesi ɔboa dan dodoɔ sɛ na kɔpɛ yɛ mesi na ɔpɛ no 5400 ɛne 2 years 54 million 2 years. Ɛdan dodoɔ sɛ na kɔpɛ a mesi mempɛ. Ɔboa. Ɔboa. Mesi ɔboa. Sister mehu bi da. Ɔboa. 5400. But ɛno deɛ baako na kɔpɛ no na yɛ 5000. Ɔsɛ me bɔ na wɔn na wɔn sisi ɔsɛ me wɔn na wɔn sisi ase ɔsɛ me bɔ na wɔn sisi yɛ. Ɛna mekɔ ɛna mekɔ ɛna mekɔ yɛ. Ɔboa. Later gii kɔ bɛ ɔsɛ dan no nipa nsa fɔ ɔbɛ ɔpɛ ɔpɛ ɔbɛ ni 1 year 1 year advance. Ne nti dan no ɛnfa na nti ɛ ebi beebi dodoɔ sɛ na matena. O na sɛ 54 o strike 54 mu a ɛyɛ m sɛ sɛ 28 or sɛ ɛɛ 27. 54. Ɔsi nipa sɛ ɔgye 36 million. 3600. Eti. Mekyerɛ de gye otimi yɛ. Ah maame na dɛn na 50 na 54 million kura no yɛsi yɛ ti ma yɛ sɛn. Na 5000 for 5000 for the kɛkɛ sɛ yɛ kyɛm kura ɛyɛ sɛn. Meka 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 maame nti me sɔ me sɔ kaka sɛ kwadwo ɛnyɛ hwee bi ɔba wa tete wanyɛ careful bɛku ato atwene nti kotua dan sika ma wosi wa deɛn ɛna me sɔ ne mu ɛna me ne kɔ ɛna me sɔ me ne kɔ maame ne hɔ na me kotua me me da me ne sika o me da me da na me wɔ me papa de ama ɛna me de da ne rente yɛ ɛna me da maame de da rente yɛ o ɛna me kotua saa 3000 ma no wonim akɔ baabi akɔ no kɔ me na me de akɔ akɔto ni me na me de akɔ akɔ school Me na metua ne fees, me na metua ne biribiara, wontua hwee. Wo se baabi akwadaa no kɔ school no ɛne baabi akɔtena emu no wa. Nti sɛ kyinsi ɔnka sɛ okay sisi a ne sika ni hɔ. Nti twɛn ma ɔnkɔ this term nwie. Otwa this term wie a, edwuma etumi aboa me akra. Ɔboa. Ɔsɛ a wode da no wode da no rent no ɛnyɛ 6000 wogye. Ɔboa. Ɔsɛ na 6000 gye no wode fɔm bɛn. Me de wakɔ rent da ma wawie. Maame. Ɔboa. Ade kyee mante kudante gya me na wafrɛ me sɛ woyɛ wonka no kuro. Woyɛ kura fi ɛna ba. Nyame hu mmɔbɔ. Wɔkɔyi akɔla fi new Ɔnka era nokorɛ sei. ɛna ba Nana Kwenu. Na wo wo yi akɔla ne fi new era. Maame maame ni yes Mpakyɛw. na na bisa Nana Kwenu maame fees na ɛsɛn. Nana Kwenu. Ɔsɛ mi mpɛ ni yie o bisa Nana Kwenu mi mi level mi to yi. Nana Kwenu fi fees na Mpakyɛw ɛsɛn. deɛ ɔka no ma me nka nka ne sei. Ɛbaa sɛ me ɛda me mɛtu afiri hɔ no. Meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ɛda no ɔkɔhan bi ama me a, mentu mfiri hɔ nnɛ, ntu mfiri hɔ ɔkyena. Enti ɔkɔhan bi? Ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ dan no ɔde bɛrɛnte. Nti na me ɔkɔhan bi. Mepɛ sɛ mehu sɛ ɔhan bi. Ɔkɔhan bi. Yɛ wokɔe, wo na wokɔpɛeɛ? Me na mekɔ, ɔse mekɔpɛ dan mepɛ. Okay, nti na wokɔe, wɔn se ɛyɛ sɛn? Ɛdan mekɔnyaa bi 36 million. Ɛno, ɛno na wohan tena mu? Daabi. Deɛ wokɔhan yɛ a wotena mu na ɛyɛ sɛn? Na ɔse 50 million. Na ɛyɛ 5,000? 50 million. Ɛna maame, meka kyerɛ maame no sɛ, mpakyɛw bɛrima no ɔse sika yɛ. Eh, nti sika a ɔbɛnya ne 36 million ɔnnya. Okay. Na ɔse saa deɛ nyɛ hwee. Nti mefa 36 million no That's 2 mmra. years no 50 eh, 2 years no 5000 ɔte so ma 3600. Eh, 1 year. 1 year 3600. Ah, 600. Hey, 1 year. Meka me kyerɛ maame. 3600. 600 sɛ metua no. Hey, ano ɔden. 1 year. Mama me nwie, maame ma me nwie koraa. Ɛna, Maame ma me nwie. Ɛyɛ kyɛ mɛ o, single single room o, single room. Ní kyɛ mɛ o, single room. One Wọ́n pɛ mɛ tó àmọ̀ year, pẹ̀lú akɔhwɛ fi ɛ self contained o, self contained ɛna wɔyi one room se pɛ ɛde ama no. Mɛ sɛ wowie yɛ wonim sika sɛ wasa kɛtɛ wɔyi akɔnɛ fi. Ɛna maame kasa wɔyi akɔnɛ fi new era ɛna ba na mɛ na mɛ kɔ akɔto sukuu ɛnti wɔn kan kyerɛ mi ɔsi mi ntua kɔ ne fees no okodu mu ɔna akɔnɛ ɔde ka ɔde ka kɔ bi mi akɔnɛ fi hɔ. Me maame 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 ɛne maame tuma se maame mɛ ɛne ɛbɛ tuma se yɛ paa. Hwɛ sika ɛ ɔ me dan sika mede rente sika ɛ sika mede sika mede me dan me dan rente no menya 6000 ebusa fie no nka me mpo me sɛ kam de 3000 ma na na kam so 3000 de ahyɛ sɛ bi kakra kakra na kam de asɔto fie. Wɔsɛ yɛ akɔnɛ firi Nana Kwenu, ɔyɛ akɔnɛ firi New Era, ɛdna bɔ Nana Kwenu. Bitɔ fila meka, bitɔ fila meka 18 million. Ɔboa. Mi do nyame ɔta so mi boa. Meba mekɔtena hɔ no. Ɔse wɔn onya ɔse mi si mi yi akora no mefa kaa firi bodi wakɔ ɛyɛ ahoma soɔ no ɛyɛ kaa sika mu. Mpatsɔ ɛdan no otua 3000. Mpatsɔ otua 3000. 600 ne deɛ wantua wantua nka ho. Woyi akora no firi New Era ɛkɔ Nana Kwenu Nana Kwenu. Saa. Wo die nti na woyi no. Na mefa kaa firi bodi hɔ akɔ ɛɛ new ɛɛ new era ɛɛ ahoma soɔ no na kaa sika no dɔɔso eti mi ka kyerɛ ne sɛ. Na de ɔmo ni school bus. Dɛbi ɔmo na sa eh, school bus no sɛ na school no ɛbɛgu nti no ɔmo gya school bus no. Eti wo bɔ n'amaneɛ sɛ ɔpɛ sɛ. Mebɔ n'amaneɛ ka kyerɛ sɛ mpanakyɛ yɛabɛtena no mm. ɔmo mpɛ school a ɛbɛn me mm-hmm. na ɛɛ a kaa asɛm bi anim mm-hmm. ne nfa no nkɔ mm-hmm. ɔka kyerɛ mi sɛ ɔni admission fee bi a ɔkɔtua admission foforɔ. Okay nti wo de ne kɔɔ nana kɔ enu. Nti mi nyɛ na mekɔtɔ mi ntoma ne mi kyɛnsee ɛna mi nyaa 1000 ɛna meka kyerɛ mede akwan no kɔɔ sukuu sɛ sɛ wɔma kwan a because na yɛ tɛm a wɔde bɛma kwan nti me sɛ wɔn bie sukuu na de akwan no akɔ start wɔ n'akwan nu hɔ nti me akwan no kɔ new era na nti wɔn ma akwan na wɔn bie yɛ no na mede akwan no kɔ n'akwan nu hɔ. Nti ɛhɔ deɛ n'akwan new era deɛ wɔagyae waba n'akwan nu asɛm yɛ kɛn admission fee na yɛ sɛn. Na yɛ 2400 bibi bibi saa. Wotua mu sɛn. Metua mu 1900. Wotua mu 900 ɛna ɛm ɛkaa 1500 bua. Nti menya metɔ me ntoma metɔ me ntoma ne me nkyɛnse ɛna mede no mede no kɔɔ sukuu mu hɔ no ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ mpɔmɔ akyerɛ wo ɛbɛ bɛtena afoforɔ na akora nso mpɛ sɛ wɔbɛtena efie nti no sɛ mede sika bɛsɛ ba a wɔn bɛgye wɔn so wɔn bɛgye kyerɛ na wɔn de aka. Ɛna wɔn si na ne papa wɛ. Nti mi bɔ wotua 900 1600 hwan na etua yɛ. Wɔn na etua kan. Exactly ɛyɛ simple na afei na akora ne papa wɛ. Yɛnwie yɛ o thousand six yɛnwie yɛ o ne books ɛyɛ 750 cedis. Ampa books. Na ɛno no sɛ ɛno ne 1600 ne books na yɛ sɛn. Ne books na yɛ sɛn. Ne ka ho. Kwan book ka ho. Ah ne nka ho ah ne nka ho. Books 750 ka. Sɛ you know. Mm, books within 700. It is sika mi rent, sika mi da, ɛda mi rent no. O make sure sɛ sika yɛ bɛ firi mi nsam. 2300. Yes, o make sure sɛ sika no, sɛ ka mi so bi, o sɛ yɛ firi mi nsam. Bɛtɛ mi no, wɔn de sɛ akwara no, mi dɔ akwara no. Sɛ mi bi anka mi ntua. Ɛna wo ni hɛ, wo na wo na akɔyɛ kɔ sukuu akora no. Hwɛ mi state of the ades, bisa akora de sɛ ɛtɛ mu tua. Ɔsɔ sɛ mi ntumi hwɛ akora no, sɛ sɛ akora ɛtɛ mu tua sɛ. Akora no otua sɛ ɛtɛ. 900. So ɔsɛ sɛ ɔsɛ ɔsɛ ɔkuro nim otua 1006 a term. Otua 900. 10 million a term. This year na ɔmo de tu mu de kɔɔ thousand. Ɛna wɔn na etua. Ma madam hɛ woyɛ ɔyɛ a mede mede fɔ mɛmɔ mede fɔ mede fɔ mɛmɔ ama afrɔ mo mimi tɔ ne fees hwɛ ma hɛ not a week a mi nsɛn wo sika not a week a mi nsɛn wo sika mi dɔ nya mese ɔboa ɔboa me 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 yɛ jimi fo me ba baako pɛ sɛ school fees no School fees no ɔntua ne ntɛm o. Me me hwɛ no. Na sɛ ɔntua ne ntɛm. Ɔntua me ba school fees o. Ɔntua ne ntɛm. Wɔtua ne ntɛm ɔntua ne ntɛm ɔne nyinaa nso wɔatua. Ɛ wɔn mo bie school dadaada kɔdwo me ntua ne school fees. Ɛkyɛ sɛ me ntua. Me mɛtua. Adeɛ no wɔntua ne ntɛm koraa wɔatua. Ɛtua. Wɔn mo fɛ me me no me me wɔ headmaster no mo ne contact. Ɛna akɔla no sua. Eti ɛyɛ pɛ no ma me me ni bi. Eti madam ebi a headmaster me fɛ na Mr. Atu ma send 200 na wagye. Ma send 300 na wagye. Ma send 200 na wagye. Eti yɛn bɛ end no na ma settle. Last term ɛna ɛbɛkɔ no ɔbɛ de ka ɛwɔ mu. Eti yɛ bie school yaa ɛna mekɔ send sɛ sika etua yɛ. Ɛna aka this bill ne tua. This bill so last week me sɛ twɛ mu 300. Eti bɛ metua. Metua ne fees. Hwɛ yi ni ma me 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 mekɔ mekɔ fa Wotua ɛyɛ ɔba. Me da kɔkɔ bisa kɔ fa. Ti ɛnyɛ wanwa. Wotua ɛyɛ ɔba. Ɛnyɛ obi wu. Wa ɔba. Metua bɛ so nya o. Bisa kɔ fa extra madam ɛma akora no. Awɔ sa yes. No sɛ wo kasa yɛ te sɛ deɛ. No sɛ tua na me sɛ tua madam ne ka ɛkyɛ. Na me tua madam ka ɛma na me tua madam ne ka. No so tua ɔcha ɔcha nta one on one teacher. No sɛ tua sama deɛ. Mesa kɔ fa madam one on one teacher eti ɔ ɛ nana pɔn school a na wasa akyerɛ adeɛ eti na ɔpɔn so ɔba bɛɛ fɔ na ɔne maame no kɔ ko yaa na maame ne na maame no so oyi na ne maame kɔ ko wɔ nfa. Aba na nu sɛ na ɔsan yɛ extra classes. Ɔyɛ extra classes. Yɛ ɔpapa etua ma. Ba na ɔnti dɛ madam no hu mi a na me na ɔdan mi ka. Wa ah na madam ni mu mi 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 mi. Dabi dabi Grace. Ma ayɛ ampa. Me mɛkɔ fɛ Madam no hu mi a. na ɔnim ɔbɛ ɔbɛ dɛ ɔbɛ. Ɔse sɛ ma. Akora no wɔn pɔ wɔn sua adeɛ pɔn normal me deɛ na ɔda me ka. Wɔn wɔn sua adeɛ ɛpɔn normal time ɛnyɛ by force sɛ ɔnyɛ extra classes nti sɛ ɔpapa sɛ akora no nyɛ extra classes na sɛ ɔntumi ntua a wɔgyae. Mɛgyae na na mɛkɔ ɔmo na mɛtua saa ka me na metua. Sɛ me na mefrɛ ɔ ma madam no hu me a na ɔda me ka sɛ ɔntua ne school fees. Ɛna mese ɔmfrɛ ne papa. Ɔboa. Ɛyɛ ɔmfrɛ ne papa. Nti meyɛ ho asɛm mpo dɛn na meyɛ ho asɛm. Ɛnso da ɛnso kura da mese madam hɛ me. Nti madam ne tia wɔ nim sɛ. Ah mese ɛmi yɛ pa mi ne madam ba ɛmi yɛ kam ne ma mo frɛ maame no. Mo frɛ madam ah, mi ɛkyɛ. Ɛna me frɛ Mr Eric no ɔnfrɛ madam no. Yɛn frɛ Mr Eric no. Mi si mi mi tua mi mo frɛ mi sɛ mo frɛ madam ma. Mo frɛ mo frɛ madam ma. Ɛna wo frɛ no off air. Wo de frɛ ɛhɛn na mi ni nkɔmɔ. Mi tua. Eti mi nhwɛ akɔla aka ɔpɔ sɛ mi tua sɛ sika bebree onya kɛmɛ sɛ ka sɛ obi sa kyɛn na mi sɛ ntua ne ka ɛwi keka ho ɛkyɛn mi ka ho. Sese ɛdan na wokɔ ha yɛ no bere na so. Time aso. Ɛso da bɛn. Ɛso ɛɛ June mu. Ɛso June. Ɛɛ last year June. Eti sese hin na ateɛ. Ɛhɔ a. Ah, ma, wa, wasan atua foforɔ na ate. Mentua ɛ. Maame na masɛn sɛ mpalatwa ɔma me mmerɛ kakra. June last year June. Ɛɛ. Ɛna wɔma wakyerɛ ne dan mu aa ɛ ɛ ɛyi June wei na one year. Ɛɛ. Ah na de maame no wɔ sika fie wura no wɔ sika. Ɔpa ɔmo yɛn frɛ no. Ɔmpo ɔno na meka sɛ ɔse ɔse me frɛ no ɔka ɔka. Na de wadi adwuma. Adwuma na ɛsan sɛ ɛyɛ ɔhɔ ne foforɔ nti no mehyɛ da nyɛ adwuma hyehyew saa. Ɛm nti ɛ papa. Akora ne sika no ɛne biribi a yɛ a ɔde kɔ ɔyera kɔ ɔhoma nso ɔde kɔ bikɔ awadeɛ ne sɛ mu ngu no. Mepa kyɛw me time a wosɛ time a ɔde akwa no baeɛ no na meka kyerɛ no sɛ sisi akwa no fees na biribi a sukuu na akɔtum no ɛka no so because wode akwa no kɔɔ sukuu no sukuu bi wɔ ne nkyɛn hɔ nom a Africa Child na nka nso yɛ kama nti ka bɛtumi akɔ Africa Child na new era no eh, saa na akɔ no no masa bɛs ne wɔ so dodo ɔka kyɛm sɛ mentumi nyina ma me ho ɔboa ɔboa wokaa sɛ mekɔ hɔ no mekɔgye ɔbɛfa bi ɔboa mobɛkyɛ tua ɔbɛfa bi sɛ memeni a wosɛ fɛ sɛ mede me ho ɔboa mɛmɛ adwuma sɛ sɛ mene obi na ɛyɛ adwuma ɔboa eti ahoɔden na ɛte sɛ ɛnte saa ɔboa eti mi bi kɔ ɔ mi de kɔ mi ah mi de kɔ sɛ mi sɛ ɔboa na wɔtwe wo de sɛ na ɛkɔ ɛyɛ na ɔtwe mi yɛ na ɔtwe mi nokura deɛ baako pɛ ewu mu a 50 cedis ewu mu a ɔne na wɔ mu a week bia not week ɔboa ɔboa 50 deɛ sa ɔboa ede kɔ akɔ na odi sɛ ede odi sɛ hwɛ ɔno wunim wo pa sɛ ne wa mi yɛ ma ne nɛ ade kyɛn ɔbɛfra ɔboa ne sɛ ɔboa week no ɛso a ebi ɛgya mi ne maame kana sisi a ebi a 50 na mi de ama no ebi ɛno bɛ thirty week bia not a week ma mo ti bɛ 80 100 80. Ee ɔboa mipatwa ɔpa mo fa mi nfɔ mi hwɛ message wɔ so hwɛ ɛnɛ yi a 40 cedis ɛnɛ ɛnɛ sa ɛyi last 2 weeks last 3 weeks ɔmo frɛ mi nora ma free week ma na mi ni sika ɛnɛ yà mi sɛ ne fɔ di sɛ ma last fa 3 weeks sese bi a na sese sika ni wɔ nti no yes wuntumi ahoɔden ni wɔ saa na mi yɛ ɛna sɛ bi ahoɔden ni wɔ nti no na wɔtwe no ma sɛ ne 20 cedis ɛna ɔde 20 sɛ ɛno ɛnyɛ ne ɛno akyɛ kura mi bisi week wei wura mu ɔsɛ ɛma mu gyi bɛɛ 3 weeks 3 weeks 40 cedis 50 cedis 40 cedis 50 cedis ɛno yɛ da kora na na wɔtwe a na abɔ so dabi dabi ebi a 3 days bi mi 3 weeks ɛndeɛ ne dɛbi hwɛ mama hɛ wode munyi munyi fura mo hwɛ wode munyi fura mo hwɛ wɔba na ɔkɔfa foforɔ wɔ odurani wɔ aka kyerɛ me sɛ wɔba wɔ me me fa ɔbɛ bi o na wɔde wɔde wɔsoro awudidi ɛdɛ odidi anapa de di munyi di fura munyi ɔba ɔba nso wɔn didi producer ɔba nso wɔn didi mepa yɛ mo de munyi fura mo hwɛ ɔba nso wɔn didi ɛmi yɛ sɛ me ɛyi na ɔba mo de wɔn munyi didi hwɛ phone so mehwɛ mehwɛ phone so ɛnna ɔba ɔba ha si mi nye bi da odidi papa odidi papa papa me me hwɛ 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 fɛ sɛ tie yɛ na ɔtwe 50 o ebi ama hɛ ebi a wɛ ɛnɛ monday ɛnɛ monday hɛ ɔboa ma hɛ ɛnɛ monday mo sɛ bɛnya 40 bi asɛnde no ɛnyɛ monday o akyɛ kora wednesday thursday bi a bɛ sɛ 50 bi asɛnde ɔboa wofrɛ no kora mɛ sɛ ɔmo nyi funa mo hwɛ ne funu sɛ ɛsɛ sɛ musu a ɛnɛ yi a mepɛ ɛnɛ yi a ɔmo frɛ mi nura sika sɛ na egu so 1000 anaasɛ ɛsɛ ma no ɛsɛ fi ɛsɛ monday 40 cedis 40 cedis ɛdukɔpɔ bi ka sɛ ɛsɛ yɛ 40 cedis na akɔ ɔkɔ sukuu ɔdi sɛ pɛ sɛ bi ɔda akɔ do no fees no even friday friday hwɛ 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 friday ya mesɛ mesɛ no ɛm sɛ monday no sɛ tuesday mesɛ no 50 cedis 50 no ɔsɛ ɔmo de ɔmo de kotua hɔ ahɔ ahɔ bi ɛna ɛno kɔɔ yi o ɛna ɛnɛ masa sɛne ɔmo monday bɛ. Sɛ Tuesday, Monday sɛ sɛ ɔmo sɛ ɔde kɔ sukuu mɛma da bɛn. Monday bɛn. Sɛ ɔmo sɛ ɔde kɔ da bɛn. Nyɛ last week no last week na ɔsɛ mi. Maame sɛ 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 ahokyerɛ wɔ mu nyinaa mo so nti adɛn na mo nfa akora no nkɔ sukuu a mo nso mo nsa betumi aso. Mepatwɔ mekɔ hɔ no mekɔ saa African child no ɛkɔ gye forms eyi wɔ hɔ ɛsan akɔ ne na kwan no mede. Ɛno nso nyɛ agorɔ. Ɛnna na sɛ nea ɛnyɛ na na sɛ African child yɛ ɛnyɛ agorɔ deɛ ɛti mepatwɔ ɛno nso wɔ hɔ pa ɛkyɛ African child. Mepatwɔ eti mekɔ mekɔ gye mekɔ African child wɔ mekɔ mekɔ African child wɔ tobo mekɔ mekɔ African child wɔ ɛkɔ gye ɔmo ɛne ɛyi. African child ne ɛyi Nana Kwenu deɛ ɛna ɛwɔ soro. Nana Kwenu deɛ no wɔ fam. Hwɛ onim Nana Kwenu deɛ no wɔ fam because ɔmo kaa sɛ Nana Kwenu African child wɔ no ɔno sɛ bi canteen no wobɛdi o wondi o wobɛtua ɛna Nana Kwenu wɔ nso no ɔmo si wowɔ aduane bi a wobɛtumi de ama akora no na ɔde aba ɛna ɛnyɛ force. Me hɛ me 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 ma eh, me supply give me nneɛma yɛ of course me ma two na African child hwɛ baako wɔ class four ne bɔ class four otua 450. Ɔboa. Ɔboa. Ma hwɛ ɔsi na obi ɔgyina class three o. Ɔboa. Meba sese awadeɛ mu bɛware anaa mo sɛ di asɛm. O sɛ wɔn bɛbi a wɔn mi nyaa no. Ah ɔboa. A mi nyaa no. Bɛrima aboa boa. O se. Wunim sɛ ɔka kyerɛ sɛ wagya no ɔbɛka sɛ sum no. Tesu tesu de ɔnam sɛ sɛ mi ti sum sɛ sum wɔ yɛ ma mi ti mi ti yɛ yi. Ma sum mi mi ma mi ti. Ɔno kɔ ma ma ti ɔno ma ma ti hwɛ ɔno kɔ hwɛ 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 ɔno ɔno hwɛ ɔno kɔ ti o kɔ na awari kɔ no kɔ kɔ sisi mi. Nti wɔsisi me. Sɛ wɔyɛ sɛ ka yɛgya yi sɛ ka abrabɔ yɛbɔ nkɔsi yɛkyɛ abra na yɛbɔ no ana meboa ɛne yɛn so yɛware nyame adom yɛamɔ bra biara yɛamɔ bra na yɛbɔ bra bɛn ah na sɛ tie ɔbra metɔ asase me metɔ asase me ne wa metɔ asase almost half acre land Ekalan na metɔe bisa sɛ ne tena mekɔtɔ asase no ɔno papa akɔfa asase no baayɛ o sɛ yɛsi ayadeɛ no yɛni ho a nti yɛhwɛ ne mpɛ agyapadeɛ bi daakye bi nam so yɛmate deɛ ɔsɔ de sika ma me no no nam so yɛsɛ ɛte deɛ ne yɛwaka mate nti sika na 1000 ɛntimi nyɛ hwee nti ma yɛ yɛn contribute ne yɛn ba wode ba meɛ ne bɛsɔsɔ ne kɔpɛ asase no atɔ ɛna mea meyɛ Ɔma me sika twice ɔsi dɛbi ɔnyɛ biem adi ɔkɔ susu akyɛ na wɔn si mi di ne sika. Ɔboa mi ka mi maame na mi maame na bɛ ware. Mi tɔ asase mi maame na bɛ ware. Mi nko ara mi ɛna mi ɛna mi ankasa mi ɛna mi ankasa mi o asase no mi ka pɛ ni mu o mi da mi nim mi a mi fɔ so mi ho saa na mi kɔ tɔ asase one acre half acre land. Meba mi tie ma ma mi wie. Sɛ sika na ɔde boaboa no asase no so ɔtɔn yɛ mɛ ɛka bɛ jɛ ne ndu bɛ pɔnta yɛ ne yɛ nya one acre land bisa mi tɔ asase wie no dado dɛm na ohun sɛ watɔ asase bisa sɛ mi tɔ asase no yɛ wale bɛyɛ one year. Na wotɔ asase a mi na mɛ bisa how na many ɔsɛ years ɔka kyerɛ ɔyɛ. Meka sɛ makɔtɔ asase o. Atɔ asase a aba. Matɔ asase matɔ asase wɔ Bomfa o na me mekɔ no menim deɛ bɛsi ebia mekɔ no biribi bɛtumi asi kwan mu pa mawu deɛ ɔhwɛ asase no deɛ wafa ɔmo yɛn nkɔ nkɔhwɛ asase no medɔ nyame ka mpapa ɔhyɛ fam ɔka kyerɛ m sɛ ɔni lɔre fam Ah, na nyɛ mo nyinaa na mofa kaa kɔ. Medɔ nyame medɔ nyame ka. Ana wo ka sɛ wonni sika nti mofa kaa mo nkɔ. Mese na me ah asase matɔ matɔ asase matɔ asase awie. Mo mmienu nyinaa na mo kɔ. Na na woyɛ bɔ yɛ serious hɔn na bɛhyɛ nso sɛ woyɛ bɔ yɛ serious a hɔn na bɛhyɛ nso ɔbɛhwɛ asase woyɛ ɔbaa maa de kan kuro woyɛ bɔ yɛ serious a na sɛ okura ɔtɔ asase a hɔn na bɛpɛ so sɛ ɔma no kɔ de asase da. Mi a mi si wɔ wɔ bɔ yɛ serious. Bɛrima ɔtɔ asase na wɔkɔkyerɛ wo yere a wokɔkyerɛ me a. Lɔre fɛ no wo na wofa kaa na mo akɔ nti lɔre fɛ no. Ɔntua. Maame tie. Ɛna ɛna mi kyerɛ sɛ ti woyɛ ɔbaa maa woyɛ ɔbaa yɛ serious a wokura ate akɔtɔ asase millions of cedis o na waa po di wo di wo fa lɔri fɛ na ɔkɔ hwɛ sɛ hana asase kɔ na ayɛ dɛn wo yɛ mpade maa yɛ mi ba mi kyɛ mi ni pipa bɛ yɛ ɔyɛ mi ma no pipa mi sɔ mu nsɛm bisa pipa ɔboa ɔboa ɔkasa ha oni hwɛ pipa bɛ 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 ɛma mi mi si mi si ah. Asase no wonim hɔ. Dane me a metwaa me lɔre fɛ sɛ ɔmo yɛn kɔ. Mese wonim asase. Atwa ɔkɔkyerɛɛ me so watɔn. Ɔtɔn so mɛhu mɛhu mu mɛhu kwan a ɔfa so tɔn. Watɔn. Ebi otua kotua ne ka no. Ɛka ne ɛma yɛ kyɛ. Ɛna me ba ɛna mu asɛm. Ɛno ano waka no. Sɛ mba no ɛka ɛka nipa asase nipa ɔtɔ ase bɔ wɔn ntua. Nipa sɛ wɔayɛ sɛ basɛ o. Mesi meka debi a mete hɔ a na meka ya na esi mu a. Ɛsɛ ɔdi bɔne ɔdi bɔne di ne na nkɔla nkɔla mmienu kum wɔn mo nkɔla mmienu kum wɔn mo sɛ yɛ asɛn ketewa nkɔla mmienu nso nkɔla wɔn nim wɔn nim hwee a ɔbɛ wiase ne wɔn kum wɔn mo. Maame san de ɛna ewie rɛ tie maame wie mɛ mɛ kyɛ akɔnya no wakɔ mɛ kyɛ mɛ kyɛ akɔnya no ho asɛm no. Ɛna yɛ yɛ wɛɛdi no nyame adeɛ ɔ mefa nkɔ akyi yɛ wɛɛdi wie no yɛ nya akyɛdeɛ yɛ nya akyɛdeɛ ɛyɛ nya ntoma ɛmi bɛsi yɛ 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 highlander yɛ highlander na yɛ yɛ. Highlander no ɛti nyinaa yɛ ma ɛti yɛ ɔkɔ ɔkɔ no bibi sɛ ɔkɔ nipa ɔn sɛ nipa didi fɔ no ɔmo ɔmo hu ehu no ɔkɔ bisa sɛ maame dabɛ na ɔbɛ ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ na ɔsɛ mɛɛ 4 days ma paaki mi na ma mi wɔn na ɔfrɛ ɔfrɛ frɛ mi so ɔkɔ. Mɛkɔe. Mekɔe no, wɔatwe dɛm nneɛma nyinaa. Ee, ɔboa, ɔboa. Ah. Kodwo woboa. Kodwo mesi woboa. Ei! Mesi me me. Ɔnka no korɛ o. Na me tu me me tu sɛ. Ɔnka no korɛ. Ɔnka no korɛ. Wɔsi wɔde kɔ sɛ bɛyɛ abɛdi akyire. Ɔde kɔ sɛ bɛdi akyire ama. Na mi ah sɛ jɛ sɛ jɛ ɛdi ti yɛ yɛ ɛdi ti yɛ ɛdi ti yɛ ɛdi ti yɛ kwan. Sɛ ɔsɛ mi na kɔ sɛ na mɛba na mɛba na ɔsɛ mi gya mi gya kwan sɛ bi. Ɛ ɔsɛ bɛ bɛ mɛ mɛ ɛnɛ mɛkɔ fa ne ma ne ntumi ntumi nkɔ mɛkɔ fɛ ɛnɛ ti ɔno ni ma kɔ mímí tó sɛ atere atere ate didi kura mi nya bi ate didi ate. Ɔboa ɔboa ɔboa. Bɛsi bɛsi kura mi nya bi. Bɛsi bɛsi nkyɛnse a nneɛma yɛ yɛ wɔ nyɛ nyinaa ɔtwe nyinaa kɔɛ nneɛma yɛ wɔ nyɛ nyinaa bibi ɔtwe nyinaa kɔɛ. Yɛsɛ bɛ brɛ no nti sɛ sɛ yɛ mi bisa no sɛ ɛ awadeɛ no mu ware anaa mu gyae. Yɛ wale yɛ wale yɛ wale o na ma mi bɔ nsɛn. Sɛ ɔware mi ne ka 2 years akɔhoma na ka ɔbɛbɔ ne nyina ɔbɛtwe ne nyina gu hɔ. Sɛ mede kyɛ no. Sɛ ɔware deɛ a. Ɛsɛ sɛ ɔware deɛ a ɔtwe akɔhoma 2 years. Wo ne ɔba nda. Woma woma no akɔhoma sɛ yɛware. 2 years ni woni di sɛ wɔkɔ han dan ma 2 years ni woni di. Medidi. Menim sɛ Sɛ meyɛ adwuma. Sika wɔde ba akora yi deɛ yi akaka nkom. Dɔkta daabi na sika 40 cedis na ɛbɛso me. Me mmerɛ megya fɛ sɛ. Bɛrima sɛ wakɔ akɔ ware fɛ sɛ mebo. Akɔfɔ ɔba foforɔ. Akɔfɔ ɔba foforɔ na ɔne ne te adɛ let me tell you sɛ tia mra. Because ma wadeɛ no ɛwɔ court. Sɛ moyɛ awadeɛ bi ase mpo a wei no court awadeɛ deɛ wonya nkotwitwa mu a wontumi mfa ba wadaworo ma ɛyɛ a mobu mo ani gu mmara no so but asɛ mpɛn pii no ɛyɛ na obi antake mo on ɛmaa no ɔba ntake bɛrima on bɛrima ntake ɔba on nti na sɛ akɔyɛ normal thing sɛ mokɔware na mokɔsensan wɔ court na mo nyae koraa bɛrima tumi kɔware anaa ɔbaa tumi kɔware but akɔ court a onipa korɔ no a wabu so no ho bɛkyerɛ wo nti mo adaworo ma yɛbɛba so yɛnyɛ nwie koraa mobɛtwɛn me nti no sɛ mohwɛ na sɛ wontumi nwade wowɔ ɔbaa foforɔ a wobɛwaa no a monkɔtwitwam na neɛ ɛwɔ sɛ moka no mo yɛntena ase na yɛnka ma ne nsi Ɔno koraa na ɔfrɛ me asomdwie mmra ɔfrɛ ɛnti me saa mpo court maybe bɛboa ɔfrɛ me kɔ ne bra kɔ ne bra na ɔfrɛ me yɛnsɛ sɛ bebree yɛsi adeɛ yɛn nyinaa te mu ase tumi yɛnkɔ pɛɛ mi yɛnkɔ twitwam ɔno ɔno de ka kyerɛ me mafɛ sɛ bata ɛna mekɔ ɛnyɛ ɔno nko nko ɔso so abe ka ɔno ɔhɔ ano asan ate ada mafɛ ka kyerɛ no mafɛ ka sɛ ɔmo yɛnkɔ ne twitwam sɛ monkɔtwitwam na aka kyerɛ me sɛ nka woda so pɛ ah sɛ sɛ yɛsiesie na wosiesie yɛ sɛ yɛsiesie ɔno wɔn na esiesie ɛɛ nti sɛ nti mɛma fɛ ebusa ba ba ma maneɛ nti mi gye ma ready ɛni tɛ bɛ ready bia ɛbɛkɔ ne yɛ bɛ ready ate w'ani so anaa ate w'ani so ah sɛ yɛ ɔde ma fɛ mu no abɔ dam paa ma bɔ dam ma bɔ ma ti ma nti bɔ wote wei dam wɔbɔ dam no no Nyame adom ɛna bi kɛ wama ma ma yɛ sie ɛnyɛ sɛ bɔ dam n'ani ateɛ ɔmɔ dam mene sɛ sie deɛ baa sɛ Nyame adom ma yɛ ɛ normal mi mi de paa ma ma mi hɛ sɛ ɔsi ara bɔ dam a ɛyɛ ɔno ankasa because mi ne tena na ɔnti sɛ yi Dabi, ne ti mu sɛ pictures na ɔnti sɛ ɔne ti ma se na ɔti se paa na ɔnti se na ɔyɛ kete si apo gyina ne ho so paa ɔne mi mi ne tema ti mu ɔden papa tema bɛyɛ deɛ ɔyare da hɔ paa sɛ ɔba ah ebi ekodo gyi tɔ padà kɔma mi obe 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 woyare mi dwale o woyare mi dwale o ti mu ɔden woyare nti so woyare obe soso woyare mi dwale mi nana pepa ho woyare nti so wode kɔgya bafo dwale o esi o pati sinama o ɔboa ɔboa meka sɛ meka sɛ ɛnyɛ meyɛ atwa ɔboa hwɛ mesi mi ma eti mi so ɛ ma hɛ hwɛ mi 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 no mi no mi awɛ awɛ bɛ fa mi ti wɛrɛ ba sɛ afei mi express a load na ɛba mi sɛ load sɔn ɔboa ɛna maa sɔ ɔdun fi mi mu. ɔboa ɛgya fɔ ɛkɔ ɔ de bi mi ma mi ɛgya fɔ ɔba ba wɔn wale yà fɔ ɛgya fɔ wɔn ma bɛ ma stress a wɔn na bɛ ma ɔyɛ stress no ɔyɛ stressful no mi kɔ mi ka mi bɛ mi so ma wa no bɛ mi bɛ ɔyɛ stressful bi a ɔyɛ stressful pɛ ɛna wɔn ahyɛ na wɔn ɛna hi sɛ wɔn ka no korɛ mɛ mɛ na ka no korɛ. wɔsi ismail ho fɛ wɔyɛ dɛ pɛ ismail wɔn na apɛ mu ɔno ɔpɛ ma Baabi deɛ wɔn na apɛ mu ɔno ɔpɛ ma ɛyi mi mi wale na mi fɔ ɔbɛ yi sɛ mi. ɔboa ɔboa ɔno ɔba na te ɔboa mɛsi ɛbɛ sisɛ deɛ wofa bible yi ka wodi ɔka no korɛ o wodi bi yɛ ɔsɛ no deɛ wosɔ yɛ that is ɛnrɛ ɛnrɛ yɛ awudi ɛnrɛ yɛ awudi ebi ɔda ɔba ɔda ɔba ɛwɔ ne ho kyerɛ no ɔda ɔba ɛnrɛ yɛ awudi ɛna ɔyɛ deɛ ɔpɛ ɛna wagya no na ne ho kyerɛ no. Me me nyɛ dɔm kenya me nyɛ saa. Ɛyɛ na ɛka sɛ me nyɛ. Ɔbaa ɔgye susu o na ɔbi ka sɛ ɔne ne te. Ah, yɛ so ɔbaa wɔgyegye susu o. Ɔbɛgye ɔbɛgye Ɛna ɔbɛgye sɛ sɛ wɔne ne ne susu te ɔna ɔne ne wɔgyegye te. mo susu. Ɔbɛgye ne susu ɔna ɔne ne te. Ɛna sɛ sɛ wɔne ne twe mpena. Ɔne ne twe mpena. Ɛɛ na ɔne ne twe Ɛna mpena. akɔgye loan akɔtɔ deep freezer ɛne ho keka abɛgu ne store Ɛyɛ dɛn na ɔna ɔde woyɛ? me kɔ kɔ hɔ nom ɔno kɔ po na aka Ɛti wɔn na akyerɛ ɛka me kyerɛ wo. ɔno kɔ ka ne maame so kora pa aka akyerɛ me. Meba yɛbɛba ama ɛm ɛnɛ deɛ ayere nɛ. Na ayere paa. Montwɛn me sisi a a ɛwɔ dawuro no yɛn no mu hɔ. Montwɛn me yɛn no mu hɔ ama yɛn kɔ. Abusua nkurɔfa dende nkurɔfa yɛ o dende dɛdɛdɛ na nanam no nom bɛyɛ mogyaduro mogyaduro ɛde koko ayɛ ne nom no nyɛ ya koraa ɛyɛ kama paa ɛboɔ dasani a wɔntumi ne die deɛ ne nsa ne.